Asafomma ɛta akyire. Amammerɛ kura mu dendeenden a saa bere yi maame ɛda mpa mu. Ɔbɛpem so ara ma anɔpa yi abɔ bɛyɛ sɛ nɔnkono. Nɔnkono ba a, SDA asafo a ɛwɔ Sunyani New Town, wɔn na ɛbɛsɔ Ante Awuraa amu no mu na wɔde awufoɔ mɔ ase atoa so de ama no. Awufoɔ som no sii yɛ ara pɛ, yɛde n'amu na ɛkyerɛ SDA amusiei ɛwɔ Sunyani ha. Yɛkɔfaa bi de no akɔ akɔsie. Huebe, dubaako deɛ na abusua firi amusiei abɛduru. Wɔbɛhome so dɔnhwere baako bi, na ɛbɔ dumienu a wɔatena ase na wɔatoa amammerɛ no so. Dumienu na wɔbɛsɔreɛ, pantwɛw, anwummere nnɔnsia na wɔbɛsɔreɛ. Ɔkyem Kwasi, pantwɛw, adekyeɛ Memene da yi, abusua kyerɛ sɛ wɔde wɔn ani bɛkyerɛ New Town SDA asafo no mu anɔpa bɛyɛ sɛ nnɔnwɔtwe mpaemu. Wɔkɔda Nyame ase esiane sɛ mfie bɛyɛ sɛ 64 na ɔde dom yɛn maame Mary Yeboah n'abrabɔ mu. Ante Awuraa mfeɛ 64 nyinaa akyi no, Tweramfo Nyankopɔn ahyɛ no animuonyam. Ɛno nti, wɔba akɔda Nyame ase. Wɔfiri hɔ ba a, amammerɛ wɔbɛsan abɛtoa so wɔ Davidson borɔno no so afiri awia dumienu apem so akɔsi anwummerɛ nnɔnsia, ɛyɛ Kwasiada no. Na ne Dwoada abusua ahyia abusuafie, efi no nɔma yɛ SNT 144/4 ɛwɔ New Town, ɛyɛ kwantempɔn yi so. Hɔ na abusua bɛhyia na wɔaprapra akyiri korakorakorakora. Na ɛsɛ Maame Mary Yeboah a ɛyɛ Ante Awuraa na yie no nananom abusua wɔde ho bibia de aba wie ne sa. Abusua sɛ anidie no aba sim anɔpa yɛnto nsa mfrɛ wo sɛ afei na Maame Mary Yeboah yie ne berɛ aduru soɔ. Me ne mo kasa yi wɔda mpa mu a amammerɛ ahyɛ aseɛ. Wɔpem so ara kɔwie Dwoada wɔ New Town, Davidson borɔno no so. Nananom sɛ mmara no bɔ wɔn kyidɔm. Sane sɛ deɛ adeɛ atɔ n'ani no mpanin taa ka sɛ ayɛ a ne ɔno ankasa na ɛyie. Anɔpa yi yɛkɔ nkaebɔ nkaeɛ no so. Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union mpanimfoɔ reto nsa afrɛ me nnuanu anɔpa yi sɛ wɔn deɛ wɔaba sɛ wɔabɛsom yɛ ɔsom papa bi, ɛno nti mma yɛnni wɔn hwammɔ, yɛmfa yɛn ho mmɛbata wɔn, na sɛ yɛnhyɛ wɔn animuonyam saa deɛ a, wɔn nso wɔnni yɛn hwammɔ da. Ɛnnɛ yi, ɛno ara ne bank a amansan nyinaa resu a ɛhwɛ n'anim a wɔn nisuo ba kyerɛ sɛ ɔno ara na akyekyere yɛn werɛ ama yɛahunu sɛ sɛɛ bank ahodoɔ a ɛwɔ Ghana ha yi, sɛɛ papa bi da so ara wɔ mu. Papa a ɛwɔ mu no yɛ Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union. Esiane sɛ nnansa yi, banks ahodoɔ bi ne Sunyani man, Bono man, Ahafo mantam yi, ɛna afei Bono East, ɛkwan a wɔn deɛ bɛfaa so yɛn yɛn amantam mmiɛnsa mu no, na ɛnyɛ asɛm papa, kyerɛ sɛ, wɔdii amansan nya papapapapa. Ɛno na ama amanfoɔ bebree no ara aba mu abu a ɛno nti wɔsuae sɛ nka bank deɛ wɔne obiara nyɛ adwuma bio. Ɛnnɛ wɔn a aka asɛm no nyinaa nso atwa wɔn ho redi adanse akyerɛ sɛ afei na wɔahyia bank papa. Sunyani Area Teachers nhyiaeɛ da n'akwaa mu. Wɔn sikasɛm gyina yie. Wɔde nyamesuro, adwumaden ne ahofama na ɛyɛ wɔn adwuma. Nti berɛ biara na kyerɛ sɛ ahoɔden no wɔ hɔ. Wɔgyina wɔn nan so pintinn. Ɛnnɛ wokɔhwɛ sɛdeɛ amanfoɔ ani asi abere na wɔtotɔ shares wɔ hɔnom a, w'ani mpo bɛgye kɛkɛ na ɛbɛyɛ wo akɔnnɔ sɛ wo nso wobɛtumi akɔ na woakɔ akɔ akɔtɔ bi. Shares no boɔ wɔ fam na wotɔ bebree a wonya mfasoɔ bebree. Nti anɔpa yi wowɔ kakra bi da baabi a, Ɛnyɛ wo ho aborɔ, kɔtɔ bi, na ɛde mfasoɔ bebree bɛbrɛ wo ɛnnɛ ne kyena yi ara. Ɛhɔ nso deɛ, afe biara, wɔhyia wɔn shareholders, wɔhyia wɔn customers wɔ annual general meeting mu. Wɔn nko ara ne bank a Sunya kuropɔn yi mu, Bono ne Ahafo nyinaa, afe biara wɔtumi yɛ annual general meeting. Wɔgye wɔn ho di ntira, wɔnim sɛ wɔyɛ adwuma pa. Ɛno nti, afe biara wɔhyia bu nkonta a emu da hɔ de kyerɛ wɔn, na wɔakyɛ mfasoɔ a aba bank no mu de obiara deɛ ato n'accounts mu. Nti shares dodoɔ a wobɛtɔ no, ɛno na ɛbɛkyerɛ mfasoɔ no dodoɔ a ɛsɛ sɛ ɛba wo hɔ. Ɛmo aba mu mmu, kɔ so ara ne Sunyani Area Teachers nyɛ adwuma, na wobɛnya wɔn ho mfasoɔ bebree. Ɛnnɛ yi, wɔn bosea gyeɛ no nyɛ den. Wotu so kakraa bi wɔ hɔ a, yɛbɛfrɛ wo ma w'ankasa woabɛgye bosea, na dwumadie bi a wodie no, wode akɔ akɔdi. Na ɛhɔ no, yɛma wo bosea no a, yɛnnyaa wo kɛkɛ sɛ fa kɔ na fa yɛ deɛ wopɛ. Dabi, yɛde sika no ma wo ara pɛ ne akwankyerɛ ta akyire. Yɛwɔ animdefoɔ a wɔnim adwuma biara mu ntotoeɛ papa. Ɛno ho afotuo na wɔde bɛma woɔ, na akɔdi so na ade nhyehyɛeɛ yɛ adwuma deɛ a, oh, ɛnkyɛ wo nso wo sikasɛm bɛgyina yie, na sikasɛm no bɛnyini frɔmfrɔmfrɔm sɛ bɔɔfrɛ a ɛsi sumina soɔ no. Anɔpa yi sɛ wote me nka a, ma menka wo sɛ Youth Savings wɔ hɔ, na wɔn wɔ Cooperative Future Plan nso wɔ hɔ a emu biara a wode wo ho bɛwura mu no, ɛbɛboa woɔ. Na wɔse menka wo sɛ woyɛ adwumayɛni a, adeɛ baako na ɛsɛ sɛ wopere de ka Heaven ho, ne nyinaa ne sɛ wobɛnya sɛ w'akatua afa Sunyani Area Teachers. Ɛhɔ deɛ w'akatua fa hɔ a, wode ka biara a woda a wotumi da, ɛsiane sɛ mmoa biara a mpanimfoɔ wɔ no, yɛde bɛboa ma wo nso woatumi adi yie. Ɛhɔ no, Yɛmmɔ atirimuɔden. Ɛhɔ no, yɛboa nnipa wɔ aberɛ a wɔte aseɛ. Yɛboa nnipa wɔ aberɛ a ne ho akyere no. Ɛno nti, ɛberɛ bi a ho bɛkyere wo no, wosu hwɛ Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union anim a, mpanimfoɔ gye wo so na wɔgyina so de mmoa bi a wohia de boa wo. Anɔpa yi, ebia na ɔdehyeɛ bi na ɛyareɛ, wo wɔfaase bi anya sukuu mu kwan, abusua retwe wo, wo ara na ani da w'anim. Wopɛ sika de akɔtua ne sukuu fees. Ebi na na ɛyɛ nursing training ne sukuu akɛseɛ akɛseɛ a aba yi. Ɛno mekasa yi, ebi nso mpo a na ɔdehyeɛ bi na ɛyareɛ. Ɛdɛn, wo dan a woda mu na advance no awuo. Ɛna advance a yɛde tua dan ka no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Mesrɛ wo yɛ a na woahyɛ no nso, na woama akatua afa Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union na aboa ma wo nso wo sikasɛm atumi agyina yie. Anɔpa yi, sɛ sika bi abɛtɔ efon no so a ɛyɛ w'aseni ama adeɛ a, yɛmfa nkɔ hɔ na yɛnkɔgye. Yɛkɔ head office no deɛ a, na head office no wɔ Area 4, Kwagyina Sukuu Store no akyiri pɛɛ. Baabi a nnɛ yi Top Asɔrdan no wɔ no, akyiri hɔ ara na wobɛnya wɔn. Wokɔ a mpanimfoɔ bɛgye wo so ne aboa wo. Ɛno akyi, sɛ wohia mpanimfoɔ wɔ Techimantia nso a, yɛ a na wakɔ Roma Asɔredan no ho. Ɛhɔ nso wɔagye wɔn plɔto asi wɔn dan wɔ ho a ɛhɔ na wɔwɔ a wɔreboa amansan. Ne nyinaa mu no, adehye a ɛwɔ hwedeɛ mu ne akyerɛ nsua kɔ ara kɔsi ɛyɛ nkasɛɛ mu, wɔn a ɛwɔ Go mu, wɔn a ɛwɔ Kenya Senam 1 and 2, ntɔtorɔ so gye du, ɛhɔ nyinaa wo nso wobɛtumi akɔ ɛyɛ hwedeɛ mu dɔmaa nkwanta na wakɔgye mmoa bi a wohia. 0244 433 113 0244 433 113 0261 103 905 0261 103 905. Wofrɛ a, mpanimfoɔ a ɛda Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union ano bɛgye wo so. Ma obiara wɔ nkaboɛ akyi a anɔpa yi mantumi annuru ho a, mpanimfoɔ deɛ, deɛ aka no, wɔmfa nkame wo da biara da. Harvesters Evangelistic Ministry yɛ asafo a ne nkorabata bi wɔ Kurosua Number 2. Na wɔn prayer camp hɔ na mpanimfoɔ de firi aba sɛ yɛmfa nidie ne ahobrɛaseɛ nto nsa mfrɛ wo sɛ wɔdu dwumadie sononko bi, na sɛ wogyae deɛ woyɛ biara na woba bi a, wɔn so Twedeɛ Mpo Onyankopɔn animuonyam bɛda adi wɔ wo nso w'abrabɔ mu. Wɔkyerɛ mu a, dwumadie yi asɛmti a ɛda so no yɛ Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Wei asɛm firi Hebrifo nwoma no ti 13 nkyeremu 8 no. Na wɔse menkae wo sɛ dwumadie yi nhyira ne ahoɔden bebree noa wɔ mu a Agya Tumfoɔ no de redom ne mma. Dwumadie nyinaa si Prophet Isaac Kudjo ne serɛ so. Christian Metu Prayer Camp hɔ, ɔno ne odifoɔ panin a ɔda asafo yi ano. Na ɔno nso deɛ dwumadie sei a wobɛpie mu deɛ, ɛneɛ na menka nkum w'asoboa. Nsɛnkyerɛnne bɛsisi paa ma wo nso woanya wo fahodie. Rev. Abel Fosu Yankson, ɔno ne Bono ne Ahafo asafo yi nyinaa ne ti. Wɔn nso wɔ ha a wɔbɛboa dwumadie yi. Afei Pastor Charles Amprɛtwum, Nsuatrɛ Ham mu na ɔwɔ. Elder Dennis Ibrahim, ɔno nso wɔ Korɛhyɛ Number 2 Prayer Camp hɔ a wɔn nyinaa de animuonyam bɛtaa dwumadie akyire na yɛde abɔ mpaeɛ, adi mpaeɛ, anom mpaeɛ, adware mpaeɛ, na yɛahyɛ mpaeɛ ataadeɛ a yɛpie a ɔsɛefoɔ no mpo ntumi nhwɛ yɛn anim. Dwumadie yi, Wukuada a ɛreba yi na ɛhyɛ aseɛ. Ɛyɛ naano Wukuada yi nnawɔtweɛ na ɛhyɛ aseɛ. Abusua a ɛwɔ mu yi, ne da a ɛtɔ so nson, na wɔbɛpem so ara kɔsi ne da a ɛtɔ so nkron, nnansa na ɔde deɛ saa revival soronko yi, na ɛno ɔkyerɛ mu a wɔbɛma cars ama de afa adɔfoɔ de wɔn akɔ baabi a dwumadie no ɛrekɔ soɔ no. Nti fiada no a wɔde dwumadie no ɛreba no mpɔmpɔnsoɔ no ɛne mpo ɛna aka biara no, wokɔtwɛn bɔs ɛwɔ PWD foɔ nkyɛn hɔ a, sɛdeɛ ɛteɛ biara wo nso wobɛnya kaa yi aforo na ɛde wakɔ Kurasua number 2 na prayer camp hɔ yɛakɔtoa mpaebɔ ne dwumadie a yɛdie no so. Ɛma wo Biribiara nha w'adwene, mma biribiara nyɛ wo akwansideɛ. O ba, mma wo nko ara mma. Fa w'abusua, wo yere, wo kunu, wo mma, w'ayɔnkofoɔ nyinaa bra bi, na nkɔ awiei no, sɛdeɛ ɛteɛ biara, Agya no bɛhyira wo ma wo ne w'abusua nso moayɛ nkonimdifoɔ. Anɔpa yi, Elder Ansu Samuel, ɔno na ɛnam ne so a yɛn nsa ka nkaebɔ yi wɔ fidua mu ha, na ɔse menkae wo sɛ Fiada no a ɛyɛ all night no, ɛsono bɛhɛ aseɛ anadwo nnɔnwɔtwe mpaemu, na wɔde akɔsi anɔpa nnɔnnan, na ɛsɛ sɛ wɔde biribiara aba awieɛ akɔ akɔ akɔhome so. Na ɛno na yɛto nsa frɛ wo sɛ wode wo ho wura dwumadie mu a, wonnu wo ho sɛ ɔyɛɛ saa da. Twerɛ mpo Nyankopɔn n'animuonyam nso bɛda adi wɔ wo nso w'abrabɔ mu. Mizo fruit drink anɔpa yi, ɛno na mekamfo de ama woɔ. Ɛyɛ anonneɛ soronko a wonom a wonya apɔmuden paa. Ɛyɛ dɛ, na ɛnyɛ asikyire asikyire a wonom a na wayɛ ase retwa wo kyenkyenkyen no bi a. Ɛnyɛ asikyire asikyire ne kɔla a wonom a na sɛbe ɛrefa wo yam no. Anɔpa yi, sɛ wonya miso fruit drink nom a, wobɛtumi atena ase bɛyɛ dɔnhwere mmiɛnsa, nnan koraa na ɛkɔm nnya nnee wo. Nyɛ sɛ bi a woyare o, na mmom ɛmee paa, ɛmu ɔdu, ɛmu pi papapapapa. Ɛno akyi no nso no, drug store bi a wobɛfa mu, pharmacy store biara no wobɛnya bi, na ɛno nso atumi aboa wo. Wode bɔwura atwa baabi a wopɛ, kɔ restaurant bi a ɛhia woɔ na kɔgye saa Miso fruit drink bi bra na ba bɛnonom, na wonom a, ɛbɛma w'apɔmuden paa. Ɛno no, ɛyɛ vitamin C nko ara na ahyɛ mu ma. Na vitamin C wɔ mu saa no deɛ, na woa w'ani tua. Sɛ wonom a, ɛbɔ nipadua no ho ban, ɛma asogyafoɔ no ahoɔden. Ɛno nti, obiara a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ yadeɛ biara firi baabi na ɛba abɛsoɛ wo a, na wɔabɔ no agu, na woda so ara gyina w'ahoɔden mu. Anɔpa yi, sɛ wote me nka a, yɛnwura baabi a ebi wɔ na yɛnkɔgye bi na yɛnnom bi anɔpa yi ara. Aberanteɛ no rekɔ adwuma anɔpa yi, mesrɛ wo fa baako hyɛ ne baage ho. Akwadaa no, ɔrekɔ sukuu anɔpa yi. Bɔ mmɔden ara ma no miso na ɔmfa nkɔ. Ɔdidi wie a, wanom agu n'adepa bi so. Esiane sɛ ɛno na ɛbɛbɔ ne ho ban afiri yadeɛ nketenkete ho. Na wo nso a woyɛ ɔbaa no nso, wote fie yi, ebia na wobɛkɔ adwuma akyire yi. Mesrɛ wo, mɛnyɛ wo ho aborɔ. Kɔpɛ bi nom na wo nso ɛmmoa wo. Na wo nso tu yadeɛ bi a ɛwɔ wo mu no firi hɔ. Gyina nan so wɔ ɔbaa na bɔ adwuma fa ma me. Mmarima no deɛ, wɔn de gye wɔn nsa mma paa. Na mmaa no nso, ɛba no sɛ yie, wɔn nyinaa ani gye ho, nti obiara nso retɔ bi. Tɔ bi na wo ne w'abusua monkɔnonom no fie. Na ɛyɛ abusua nkyɛmfa a monom a, ɔhaw biara nni akyiri. Anɔpa yi, sɛ wopɛ bi atu atɔn a, bra Sompa ha na yɛmma wo bi ntu nkɔtɔn. Sane sɛ mfasoɔ aba mu paa. Sɛ wopɛ sɛ woba nso na bɛtɔ bi ne abusua no kɔnom nso deɛ a, ɛyɛ 0246 270 221. 0246 270 221. Wofrɛ a, mpanimfoɔ a Mizo fruit drink yi hyɛ wo nsa, wɔn na ɛbɛgye wo soɔ. Ma obiara wɔ nkaebɔ akyi a, wɔn na ɛbɛtumi de deɛ aka no de aka wo ho. Adeseman ma anɔpa yi yɛde nkaebɔ no resi ha. Ɛberɛ pa mu, deɛ ɛbɛka nsa mpofiri mu biara no, moda so ne yɛwɔ fie ha yi deɛ, yɛnsi mo so. Yɛde bɛba aba abɛto mo anim. Me din ne Kwabena Adusei Bonsu. Anɔpa yi, ma memfrɛ me ara m'adeɛ nyinaa, Honourable Justina Owusu-Banahene. Awo, anɔpa yi me moakye. Menim sɛ wo ne wo team no mo ho yɛ. Vegas yɛ security, Gideon yɛ secretary, Ɔbaa Yaa yɛ special assistant, wo ne Mister Noel, chief director, Mister Gyamfi, deputy, Mister Aban-Yeboah, deputy, ne Mister Danso, accountant, ne mpanimfoɔ no nyinaa a mowɔ RCC, yɛkyea mo. Ante Kɔkɔ, wowɔ National Security Office, anɔpa yi mekyia wo papaapa, wo ne Parliamentfoɔ a wɔwɔ apata no ase nyinaa nso, anɔpa yi mekyia mo. Alhaji Mayanka, wo ne Hajji Ramat ne mpanimfoɔ a aka nso, yɛkyea mo. Saa nso na ɛyɛ me ara m'adeɛ nyinaa, ɛyɛ Happy-G Enterprise Director, Man of God, ɔne ne yere Auntie Afra Kuma nso, mekyea wɔn. Awini, wo ne Kɔbe Yɛmamoakye, na afei Paa Kwasi nso a ɔwɔ outlet a ɛwɔ Ɔhemaa anim hɔ no nso, mɛkyea no anɔpa yi. Dada ne Mama Kool-Aid, anɔpa yi Mamoakye, mehuu mo akyɛ, menim sɛ mo ho yɛ. Na makyea Owura ne Owura yere Ofori Gyamfi a ɔno nso wɔ Gentle Jesus Bookshop adwumayɛfoɔ no nyinaa, ma mo nyinaa good morning anɔpa yi. Sir Kay, Akwaaba. Oh, na me, obi ka sɛ ohu obi akyɛ a, mente ase o. Wo te wo fie sɛ wohu no akyɛ na woankɔhwɛ nipa no abɛɛ deɛ. Oh, dabi sɛ nipa bi wɔ hɔ a, mhm. sɛ wote hɔ yi, sɛ mehu nnɛ mhm. na ɛkyena woamma adwuma mhm. na mebɛtena ha a, mehyia wa mɛka sɛ mehu wakyɛ. Ah. Nipa bi a wo ne no hyia ntɛmntɛm no, sɛ da mu yi koraa wie koraa ne wanhyia no a. Deɛ nti a wohu me ne sɛ wobɛ adwuma a wobɛhu me. Nipa no saa no, na wɔ obi a obi bɛka saa. Mama ne daddy Kool-Aid. Dabi ɔmo wɔ ɔmo adwuma mu. Nti mi mi kɔ adwuma mu hɔ a mi nhunu wɔn no. Ah, Ɛkyerɛ sɛ. Ti wokɔ ɔba nhu wɔn. Afei deɛ mate wase. Wobɛte aseɛ. Na wontumi mɛtena adwuma nka sɛ wohu obi akyɛ. Wobɛte aseɛ. Sɛ sɛn. Sɛ mekɔ adwuma mu hu na mehu wɔn nti na meka sɛ mehu wɔn akyɛ. Hmm. Na ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ hɔ. Ah, ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ menkɔ hɔ. Ɛsɛ mi gye di saa. Ɛdeɛ evidence na wohia. Ɛsɛ mi gye di saa. Ɛdeɛ evidence na wohia. Wafa ho na adɛ wokɔ yi. Yɛkɔ yɛkɔ sɔfo adomakɔ na awotweda. Ah, me kura me black gu kaa no nti ano ma hyɛ na. Ɛsɛ wada ɛsɛ wada. Ɛka dɛ. Ɛne wa wie yɛ. Ɛka dɛ ɛka dɛ. Ɛy time ko ɛnkyɛ na time aso. Oh ɛnkyɛ na time aso. Ɛne yɛn nyinaa yɛbɛkɔ amena yɛ fɛ. Sɔfo adomako deɛ. Titiri nsɛntwerɛfoɔ deɛ. Yɛ sɔfo paa ɔka fi dada mu hɔ a. Oh ya ya ya. Fidadam hɔ deɛ papa wei ayɛ adwuma o. Ayɛ adwuma ɔno a ɔpɛ adwuma. Na mekae sɛ na meyɛ DK best man. Wo sɛ DK ware wei no. Ɛhɔ ne ɛkɔ yɛ. Na na meyɛ best man. Oh. Hmm. Ɔbɔ adwuma. Nsɛm ha o. Nsɛm ha adwene. Wahwe a. Ɔpirikyi ma m'ani gye pɔpɔpɔpɔpɔ. Wahwe a na akɔyɛ Friday. Na no so akɔyɛ asɛm foforɔ. Masa obi anka hwee. Yɛda ase. Na mo sɛ bɔfofoɔ no wɔ he a? Na na mo nso mo ama yɛ nneɛma bi yɛ desi bi a. Ɔbɔfo ne ɔmu kasa anɔpa biara. Saa. Ɛnso wobusa ne da a ɔbɛbɔ ɔsɛ ɔnka. Ah. Sɛ nso yɛde twa bɛt mpo a menim. Ɛn nso yɛntwa bɛt anaa? Paa bɛda ase anɔpa yi so pa na deɛ dɔnda opoku shiva atena ase opoku maakye maakye a wosere krakye mpom te sɛ Christ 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 ado. Good. Yeah, bɔkɔ. Once ɛnɛ nso yɛ Friday. Ɛna yɛ thank God it's Friday. Friday. Friday special. Friday special. Yeah. Ɛna Friday bia nso no, eduru a, ya na wokasa kyerɛ obi na wotu no fo no a ontie a, ya na watwa so ntɛm. Na sɛ fia deɛ ntu obi fo. Fantastic. Abaayewa a wasi so aberante wasi yɛntu no fo Friday. Okay. Sɛ metee. Wotu me fo Friday sɛ. Kwame dabɛ na ɔmo tu fo. Ah, pa Monday no wahyɛ aseɛ. Tuesday no wahyɛ aseɛ. Edu yɛ awada a, deɛ ɔbɛyɛ nyinaa wapla de awie. Yɛtu fo Friday. Friday ɛni ɔpa mímí da do atu fo ɛno koraa yɛ. Fiada yɛ mpatsɔ yɛ tu fo. Ɛf nam akora. Na uh, paa ebisa bɔfo. Ya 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 ya. Bɔfo bɛba nnɛ. Mhm. Bɔfo ba anɔpa yi ara. Ei! Bɔfo ba anɔpa yi ara. Sisi a me ne wo kasa yi. Ɛne na ɔsɛ ɔma nkɔhyia ɔmo nkwanta o. Pictures a. Wɔde bɛma wo. Oh! Afei ɛna ɔmo hotel ɔmo da ɛwɔ Kumase. Ɔmo afiri Nkran ba Kumase. Aba Kumase okay. Wɔn sɛ nnora ɔmo kɔ hyia a mpanyinfoɔ paa. Board chairman ɛde ma bɔfo. Ɔmo kɔ hyia no. Wow. Ɔmo wie no ɔmo san kɔ hyia Doctor Kwabena Dufoɔ. Ei! Wɔn sɛ board chairman ɛde ma bɔfo. Ɔne Doctor Kwabena Dufoɔ. Ɔmo ɛ click paa. Ɛna nkurɔfoɔ bɛ me. Meka board chairman, ɔfa yɛ aboa tingyan. Oo, mbɛ me. Ɔne Ah, doctor- ɔfa ɔfa yɛ anayɛ. Ɔfa yɛ aboa tingyan. Ɛna Oh, board nice. chairman de ma bɔfo. Oh, wow. Nti wɔn sɛ ɔno nso ne doctor. Wow. I never knew. Oh, ɔmo di, ɔmo ti sɛ ɔmo kɔ nakra na Nti ɔmo ɛnura mmienu ɔmo di. kɔ hyia ɔmo. Oh, nice. Nti yɛde pictorial evidence ni. Nti ɔmo wie no na ɔmo ntumi ɛmma Sunyani straight. Davi. Adeɛ bɛsa. Nti ɔmo kɔ da Kumase. Nkurɔfoɔ yi kyele. Nti ɔmo bɛ da Kumase no anɔpɛ yaa. Ɔmo asi mu. Mɛkyerɛ time a Oh, ɔmo de yɛn na bɛforo mepɛ sɛ bus no. mehyia ɔmo wɔ Nkwanta anaa abɛkyim. Mɛkyerɛ time a ɔmo de foro bus no. Ɔmo foro bus no a, time a ɔmo de ba bɛduru Tano so. Ɔmo de Tano so, ɔmo bɛyɛ den? Ɔmo wie Tano so, adeɛ na ɔmo bɛyɛ? Ɔmo Tano so, ɔmo deɛ ne da ɔmo asa, ɔmo mmra fi. Team no, team no. Ah, oh, team no, eh, ye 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 ye, okay, dabi. Nana Kwame. Ɔmo ka Tano so a, mente aseɛ. Nana Ɔka Kwame. Tano ano na ɛyɛ a, mete aseɛ Nana paa. Kwame, wei de wano kɔkɔ twea. Ma no tere po kɔkɔ twea. Eh, akɔ baka akɔ ayɛ asɛm. Ye kaskisi de deɛ, o nua ketewa mi na mi ni o. Wɔn na wɔnyɛ asɛm no. Nti abɔfo duru baabi a ɔmo ti hyɛ a, ɔmo bɛgyina kakra. Ɛhɔ deɛ hia na paa. Ɔmo adidi nkɔmɔ kakraa na ɔmo didi nkɔmɔ wie a, ɔmo bɛba na ɔmo ba a, ɛnɛ yɛ Friday ndiɛ mpa pɔtee ɛna bɔfo team no bɛyɛ. Nti yɛbɛkɔ bɔfo camp na afei na ɔmo adi nkɔmɔ tew na afei yaba, yɛba a, na afei ɛde nea aka biara nso atoa so kamakama paa na biribiara nso ayɛ fine. Nti menim edi toto nneɛma, champion producer, na afei International yɛdi nkɔmɔ edi. na ansa na yɛakɔ Fresh edi. amanane kaka na afei yɛayɛ biribiara. Nti menim sɛ edi sɛ yɛnkɔ amanane so mmerɛ a, biribiara yɛ sɛ na ɛsɛ yɛayɛ biribiara aba na biribiara nso ayɛ fine na Champion edi. Kɔm de na wɔ mu. Ah, edi mehu sɛ edi ehunu anim ayɛ sɛ akwari sikɛdi de hɔ. Kakra wɔ no wɔ hɛ. Anaasɛ ebi ɔmo de adwuma no di didi a, no bɛ sɛ, ah, adwuma no di bi dua yi. Na na ɔmo didie no. O ti o ti afutuo. Agyinagyinafo mi dɛ mɛ gya yi o. Ɔbɔgu anɔpɛ yi kɛgya gum. Saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ ne Friday. Nti as usual, ɛyɛ thank God is Friday. Ɛyɛ freaky, funky, fabulous, flamboyant, fire, free flow and fantastic Friday. Wowɔ ayie mu a, sorry, ɛyɛ funeral Friday. Na mmom a mowɔ anigye mu no, ɛyɛ thank God is Friday, ɛyɛ enjoyment Friday. Nti nwura na anɔpɛ ne di nkɔmmɔ kakra a ɛmfa ɛmfiri nkurɔfoɔ aman so. Ɛmra nɔpɛ mfa Asadama production team, Industrial Kwadwo, Sugar Mahmood, Champion Papa Akwasi Atachum Barima Papa Clef, anɔpɛ ɔhwɛfoɔ ɛtɛ yɛkyi pampee. Ɛno akyi no, Fada Gandhi, Danny Jordan, Vincent Akwasi Ampa Benkyɛme Madrista, ɛna afei Richard Nkwan ana ɔmo nyinaa daroma. Ɛna anɔpɛ atena ase a yɛde nsɛmpa no ɛbɛgu ɔkama ɛnso atumi ɛde ama me din ɛne Opoku Shevchenko. Ofrɛ me Shiva, mɛgye wo so. Me ne me champion producer Edward Amuako Sompa Iniesta, ɛna anɔpɛ aka bom a yɛde nsɛm no ɛba abɛdan. Yɛhyɛ aseɛ deɛ a, yɛnhyɛ aseɛ na yɛnkɔ amanane nkɔdi nkɔmmɔ kakra. Ɛmfa mfiri amanane mmra wodoa no kyerɛm ɛwɔ Germany aburokyima mu a, German Bundesliga, ɛnora play off no a first leg nso atumi ato dwa. Na nnora na ɛsɛ w'ani nso ɔka kyerɛ wodoa no kyerɛm na awɛ game a ɛtɔ dwa wɔ Mercedes Benz Arena. Ɛnora VfB Stuttgart ɛtena fie ɛne Hamburger SV ɛnso ɛde bɔ ani a, after 90 minutes no, VfB Stuttgart ɛhyɛ ɛka no 3 ɛma Hamburger SV ɛntumi ante ɛka no mu bi. Enti first leg no yɛde akɔpem, return leg no ɛbɛba so weekend yi. Enti ɛbɔ return leg no wie a, na afei ehu team a ɔbɛka German Bundesliga no. VfB Stuttgart ɛhyɛ a, anaasɛ ɔmo qualify a, ɔmo aka mu. Ɔmo ntoma qualify a, ɔmo kɔ German Bundesliga 2 ama Hamburger nso anya promotion. Nti ɛno yɛ German Bundesliga nkɔmɔ kakra ɛna yɛde ba abɛdan wo a, ɛnya asɛm ketewa koraa. Yɛfiri hɔ a, yɛmfi ani nkyerɛ ɛwɔ Under 20 World Cup no. Ɛnora matches no mmienu ɛne to dwa. Uruguay ɛkyɛ Gambia, ɛbɔ mo ɛka no baako a, Gambia ɛpem so bi a, ɔmo ɛntumi ante ɛka no. Aberanteɛ din nso ɛne Anderson Duarte ɛne nya the only goal ɛde ma Uruguay man no a ɔmo ɛwe ne yɛ a, Gambia ɛntumi ante. Ɛno akyɛ no, Ecuador ɛne South Korea ɛna ɛde bɔ ani. After 90 minutes no, Ecuador ɛhyɛ mmienu ɛma South Korea ɛkɔ bɔɔl mu ɛka no 3. Nti ɛno aboa ama South Korea ɛnso aqualify. Nti for now deɛ, biribia ɛyɛ set. Na ahwɛ na de w'ani kyerɛ mu na ahwɛ semi final pairing na Ɛsɛ deɛ ano ayɛ den anaa wode w'ani kyerɛ mu a, yɛadeɛ yɛwuram ɛwɔ the quarter final stage, na quarter final pairing no, wode w'ani kyerɛ mu a, sei na ɛbɛsi akɔ: United States of America ɛne Uruguay ɛna ɛde bɛbɔ ani, Israel ɛnso ɛne Brazil ɛde bɛpem so, Colombia ɛne Italy ɛde bɛbɔ, ɛna afei South Korea ɛne Nigeria ɛnso ɛde apem so. Nti United States of America versus Uruguay, Israel versus Brazil, Colombia versus Italy, ɛna South Korea ɛnso ɛne Nigeria ɛnso ɛde apem so. Nti ɛno yɛ Under 20 World Cup no emu nkɔmɔ kakra. Ɛno no ɛnɛ Friday deɛ, wokɔ Italy a, hyɛ ne nsoma me, Italian Serie A, the Calcio League no, last round of matches no ɛhyɛ ase ɛnɛ, na ɛnɛ nwumere 6:30 p.m. wokɔ Mapei Stadium anaa Città del Tricolore, hyɛ ne soma me, Sassuolo ɛtena fie ne Fiorentina ɛde abɔ ani. Nti ɛno ɛyɛ game a ɛretɔ dwa ɛwɔ Italy a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛmfiri wɛ na afie no di nkɔmmɔ kakra, ɛmfa ɛmfiri amano ne mmra. Yɛhyɛ amano ne nsɛm no ase a, yɛnkɔ Cristiano Avero Ronaldo, CR7, the Rocket C Ronaldo. Odu ani kyerɛ mɛnura C Ro ɛde nsɛm bebree na ɛto dwa, na nnura C Ro kyerɛ ma n'ani agye sɛ Saudi Arabia kakrakra ɔmo attract big stars ɛwɔ Europe. Ɔse ɛsɛ watete rumours na abobɔ aba sɛ stars ahodoɔ ne deɛ mo link Saudi Pro League no. Ciro kyerɛ mu a, ɔno deɛ ɔgyide sɛ ɛnkyɛ bia no Saudi Pro League no ɛba bɛyɛ the fifth most exciting league in the whole wide world, ɛma dodoɔ no a ɛnso ate ɔmo nka. Ɛno ɛna Ciro akɔnfɛmi sɛ ɔne baabi akɔ next season ɔbɛtena atɔ akɔ so ɛyɛ adwuma ɛde ama Al Nassr boboko no. Ɛne yɛn nsɛm kakra Cristiano Ronaldo ɛnso ɛde ato dwa. Odua no kyerɛm ɛwɔ referee ne din ɛne Anthony Taylor. Ɛnora ne ho kyerɛ Anthony Taylor, ɛyɛ referee abɛka UEFA Europa League no, the grand finale between Roma ɛne Sevilla. Anthony Taylor ne kɔdi game yi, na Anthony Taylor di game no wie ɛnora, Anthony Taylor yɛ n'adwene sɛ ɔkɔ airport na wakɔfa wiemhyɛn na ɔno nso de ne akyerɛm ɛwɔ England. Game no tɔ ɛtɔ dwa ɛwɔ Budapest, Hungary, na Anthony Taylor ɛyɛ n'adwene sɛ ɔkɔfa wiemhyɛn wɔ airport no saa na Roma fans no ɛwɔ hɔ, na ɛnora ne Roma fans no ɛdi Anthony Taylor no, ɔne n'abusua, Anthony Taylor ne ne family, ɛna kɔɔ Budapest, Hungary, ɛkɔ di game no. Na ɔdi game no wie a, ɔreba airport akɔfa plane aba UK no, nea ɛde yɛ nie, ɛno a na ɛtan koraa ɛnso ɛwɔ airport hɔ. Na wodeɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ tie deda a na ɛkɔ so wɔ airport hɔ wabere Anthony Taylor ɔduru airport a na yɛpiapia no na amanfoɔ to nneɛma bɔ no na ɔmo to nneɛma de bɔ n'abusuafoɔ. Eyi na awerɛho paa. Referee Anthony Taylor ɔrekɔdi final no wɔ airport no, yɛnkɔ tie kakra. Nti referee Anthony Taylor a UEFA Europa League, the grand finale, okodiiɛ no, ne ho nkɔmmɔ kakra ɛno no. Nti ɛnora airport hɔ deɛ na ɛsɛ w'ani ɛnso ɔka kyerɛ Mason Mount. Wode w'ani kyerɛ mu a, aberanteɛ no ɔbɛjoin United anaa ɔnjoin United, nkɔmmɔ gu so ɛkɔ so behind the scenes between Mason Mount ne United. De problem biara no na mo problem afɔ no a aba ɛyɛ price a ɛsɛ Chelsea ɛbɛgye. Nti Chelsea ɛne Manchester United nkɔmmɔ no, as at now, ɛnyɛ adeɛ a nkɔmmɔ no akɔ anim biara. Nkɔmmɔ no nkɔ anim ne nyinaa ɛyɛ sika a ɛyɛ sɛ United tua ɛde ma Chelsea na ɛnyɛ adeɛ a saa nkɔmmɔ no ɛnso atumi ahyɛ aseɛ. Na mmom between Mason Mount ɛne United deɛ, personal terms deɛ, problem biara ɛnso ɛni hɔ. Aberanteɛ ne din ɛnso ɛne Marco Asensio Williamson. Aberanteɛ ne player de ma Real Madrid, ne contract no ɛso ano no aso, na aberanteɛ ne din ɛne Marco Asensio. Amanfoɔ se ɔbɛkɔ, ebi mo se ɔnkɔ. Marco Asensio amake ne clear so obɛfiri Madrid boboko no mu. Na Paris Saint Germain ɔmo adviser Luis Campos, last season ɔmake ne clear sɛ onya aberanteɛ deɛ no Marco Asensio ɔpɛ. This time around, aberanteɛ no sɛ free agent no, ɛyɛ likely sɛ PSG ɔmo nsa ebɛtumi aka. Ne kɔmɔ no nyinaa ɛyɛ between PSG ɛne Marco Asensio ne agent ɛne din ɛne Jorge Mendes. Nti kɔmɔ no deɛ egu so a ɛkɔ so. Officially, 30-year-old manager, one of the youngest managers ɛwɔ Europe, ne din no ɛyɛ Willie Still. Na Will Still ɔyɛ England ni, okɔkyi Reims boboko no ɛwɔ French League One. Na Will Still as extending the contract ɛwɔ Reims till 2025. Coach yi ɔne certificate biara, nti ɔbɔ game biara na ahyɛ ne soma me Reims etua mutua fine kakra. Na biribi akɔyɛ di ama ɔmo nso. Still Rennes boboko no si coach ya na ɔmo pɛ no, nti Rennes boboko no a extend coach ne ne contract till 2025 sɛ ɔntena ntɔnkɔ so ɛnyɛ adwuma ɛnfama Rennes boboko no. Ɛnam sɛ nti Will Still, ne younger brother, and the ɛne Nicolas Still ɛnso bɛ serve as assistant manager. Nti ɛno yɛ report a efiri ɛba. Karim Benzema, ɛnura okohyia nsɛntwerɛfoɔ ne ɔmo didi nkɔmɔ. Amanfoɔ sɛ Karim Benzema bɛkɔ Saudi Arabia, amanfoɔ sɛ Benzema bɛtena. Na ɛnura Benzema ɛne nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmɔ no, ɛna ebisa Karim Benzema sɛ wobɛ stay anaa wobɛfiri Real Madrid. Benzema kyerɛ ma at the moment ɔwɔ Madrid. Ɔmo wɔ game, Nyankopɔn yɛ adom, ɔkyena a ɔmo bɛbɔ yɛn mo ɔmo game no nwie. Ɛne yɛ Karim Benzema ne deɛ ɔno nso yɛde abɛto dwa no. Ɛno a ɛnyɛ Benzema nkwa ne hyia nsɛntwerɛfoɔ. Aberanteɛ de di ɛne Jordi Alba ɛnso kɔhyia nsɛntwerɛfoɔ a ne departure ɛwɔ Barcelona. Ɛno a aberanteɛ ne kasa nyinaa na osu ne nyinaa sɛ ne contract no ɛnya nso yɛ, na mmom ɔne club no ahyia a mekɛ sɛ wa ɛnde ne contract no a ofiri Barcelona bɔbɔkuo no na ofiri mu no. Ɛno ɔhyia nsɛntwerɛfoɔ na ɛno na Barcelona president Juan Laporta ɛde ato dwa sɛ Jordi Alba ne departure no, ɔse financially ɛbɛboa Barcelona papapapapa. Ɔse aberanteɛ firi ofiri Barcelona no, ɛbɛboa Barcelona financially, na ne nyinaa mu no, aberanteɛ no waboa club no. Wabere a ɔfiri mu no, ɛma club no ho bɛhehia ɔmo ɛwɔ sikasɛm mu. Ɛne ɛho Laporta ɔpɛn ne deɛ ɔde abɛto dwa no. Romelu Lukaku yɛ Chelsea player, ɔbɔ loan de ma Inter. As at now, discussion bi anya nto dwa ɛfa contract a anaasɛ aberanteɛ no next line of action, sɛ Lukaku ɛbɛtena, sɛ Lukaku bɛkɔ no. As at now, ɔmo nyɛ ni nkɔmɔ biara, nti ɔmo hwɛ ne mu sɛ aberanteɛ no din ɛne Romelu Lukaku after UEFA Champions League final ɛna nkɔmɔ no bɛtoa so. Na as at now de, nkɔmɔ biara nto dwa between Inter ɛne Chelsea ɛne Romelu Lukaku no. Simeone, Diego Pablo Simeone, ɛyɛ manager de ma Atletico Madrid. Yɛbisa sɛ Joao Felix aberanteɛ no, papa ne din ɛne Mauricio Pochettino se aberanteɛ no anya adeɛ a ɔmbɛtɔ on permanent deal ɛde ama Chelsea. Aberanteɛ no return as a coach ɛde ma Atletico. Ɛnsɛm bɛn na bɛka? Diego Pablo Simeone ekyirɛ ma Joao Felix ɛyɛ ɔmo player, ɛnya adeɛ a Chelsea ɛyɛ ɔmo adwene so ɔmo bɛsan, nti ɔmo welcome Joao Felix. Aberanteɛ no ba a ɔyɛ part of the team, ɛyɛ adeɛ a ɔne aberanteɛ no bɛyɛ adwuma. Na mmɔ ɛkɔba ne sɛ offers bi ɛɛba for aberanteɛ no di ɛne Joao Felix a, ɔmbɛhwɛ the interest of Atletico first. Sɛ offer no ɛyɛ nko adeɛ a, why not? Ɔmbɛgye ama Joao Felix ɛnso de n'ani akyerɛ mu ɔwɔ baabi foforɔ. Ɛno yɛ nsɛm kakra efiri mu. Ɛno ɛna ɔconfirm sɛ ɛnɔkorɛ Atletico Madrid asign two players, Caglar Soyuncu ɛne aberanteɛ de din ɛne Santiago Moreno. Mmeranteɛ mmienu nso aba, nti Caglar Soyuncu ɛne Moreno, mmeranteɛ mmienu ajoin Atletico Madrid team no. Ɛno yɛ nsɛm kakra Diego Pablo Simeone Echolo ɛde ato dwa anɔpa yi. Yɛgyina so na yɛde ama no ne nsɛm no nso asi na ntɛntɛm so ne yɛaba fie abɛdi nkɔmmɔ kakra. Ɛnura oduwa no kyerɛm ɛwɔ the Executive Council of the Ghana Football Association a ɛnura ɔmo exercise ɔmo powers under Article 31 clause 2 of GFA ɔmo statute no. Ɛnura ɔmo afix Thursday, 6 of July 2023 a ɔmo hwɛ anim sɛ saa day no ɛne 29th ordinary session of Congress ɔmo de ɛbɛhyehyɛ so, na afei ɔmo nso atoto nneɛma na afei Congress ankasa nso atumi ato dwa. Wei no yɛ Article 32 clause, Article 31 clause 2 of GFA statute no 20 2029 ɛna astate sɛ ɛyɛ sɛ Executive Council no ɛfix date and venue for meeting of Congress. Nti mpanyinfoɔ no ayɛ ne saa, nti ɔmo kyerɛ mu a on the 6th of July 2023 ade a ordinary Congress no ɛbɛba so. Na ɛno yɛ nhyɛ kakra efiri mu ɛɛba, nti ɛno ɛyɛ nea efiri Ghana Football Association aso ɛɛba. Anɔpa yi yɛdɛn akyire kama ɛnso ɛtumi ɛde ama wo. Yɛda so gyina mu deɛ. Nnura Kurt E.S. Okraku nso ɛbɔ mmɔden ɛkɔhyia a Dr. Kwaku Ɔten. Dr. Kwaku Ɔten ɛyɛ president ɛde ma Angel Group of Companies ɛwɔ Kumase. Na nnura ɛyɛ adeɛ a Kurt Okraku kɔhyia no, ɔne ne didi nkɔmmɔ bebree a mekɛsɛ no, ɛyɛ adeɛ a Kurt ɛbɔ Dr. Kwaku Ɔten aba so, ɛnam sɛ Dr. Kwaku Ɔten ɔyɛ kwan a wafa so improve, ɔde ne ho awura football mu, ɛde ne ho awuram ɛwɔ nnwuma bebree, ɛboa ma dodoɔ no anya adwuma a na yɛ sɛ Kurt kɔhyia no de Kurt ɛkɔhyia no ɛne didi nkɔmmɔ a mekɛsɛ nkɔmmɔ no ebi gyina sɛ Dr. Kwaku Ɔten de ne ho wura football na ɔboa na ɔboa yie, nti Kurt ɛkɔhyia no, nkɔmmɔ bebree ɛna Kurt E.S. Okraku ɛnso ɛne ne di yie a anɔpɛ yɛ den akyire kama ɛnso ɛtumi ɛde ama wo. Na wodoa no kyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a bɔfo akwata no nso a ɛyiri pɛbrɛ rebɔfo wodoa no kyerɛ mu ɛwɔ ɔmo aso ɛyɛ ahyɛ ne nso ma me sɛ bɔfo akwata no nnura ɛyɛ adeɛ a ɔmo kɔhyia board chairman. Board chairman. Na ɛnora ɔfa yɛ aboɔ tingyan ɔmo kɔ hyia no na ɛnyɛ ɔfa nko, Dr Kwabena Dufoɔ a ɛnkyɛ biara na nka ɔhwɛ anim sɛ nka ɔbɛkɔ na NDC foɔ ato aba ama no as presidential candidate no, ɔno nyinaa ɔmo kɔ hyia no. Na ahwɛ a pictures no ɛroll ɛroll na ɛkɔ ahoma no so ne ɛne general manager ɛde ma Bɔfo Akwata no, Evans Prempeh, ɛnso nkɔdi nkɔmmɔ. Ah, Evans, anɔpa yɛ mo akye o. Mede so, Shiva. Na apom yɛ bɔkɔɔ deɛ? Nyankopɔn abɛn bi abɔkɔ. Ah, ah, mem san ɛmo maba so biem. Premier yi baeɛ deɛ, asɛ yɛsɛ mu nyinaa mo kasa asesa, ɛnam sɛ mo abrɛ paa. Ɛdase, Shiva. Ah, Evans, ah, Bɔfo bɛba, Bɔfo bɛba, Bɔfo aba. Na mo ba so nyɛ no a, still amanfoɔ se Bɔfo bɛba da bɛn? Ah, mo ɛna mode team n'akyi, mo na mode team no kɔɔyɛ. So far, sɛn na nneɛma esi kɔ? Ah, Shiva, meda ase. Sisi a me ne ɔkasa deɛ, team ne wɔ Kumase a in the next latest 2 hours no, yɛbɛtumi aset off to Sunyani. Nti ɛnɛ deɛ, kia ne kia yɛ dɛn a yɛbɛba aba abɛpie Sunyani latest by 12 midnight. O se latest by sɛn? Latest by 12 bi adeɛ sɛ ne yɛwɔ Sunyani. Latest by 12 p.m. na mo wɔ Sunyani. Aye. Okay, ɛnɛ Bɔfo supporters no ate paa nam sɛ mo ayɛ mo adwene sɛ ɔmba abɛhyia mo, nti latest by 12 deɛ na mo wɔ Sunya no a, ɛnɛ ehwie bɛbɛyɛ nundu ne fa na Bɔfo supporters nyinaa nso wɔ ta no so ɔmo twɛn mo. Na Evans, a mo ba no, nhyehyɛeɛ te sɛn? Mo ba a, anammɔn bɛn na mo bɛtu? Sisi a me ne ɔkasa deɛ, yɛba a, definitely yɛbɛ mpanyinfoɔ bɛhyia yɛ ɛwɔ Bɛkyiri na yɛn nyinaa yɛabɔ anan. Yɛ first stop ɛyɛ bɛyɛ Tanoso. From Tanoso na yɛwura Sunyani Stadium. Yɛwura Sunyani Stadium a, mpanyinfoɔ a yɛfiri Sunyani akɔ Nkran, yɛkɔkra wɔn nyinaa no, yɛbɛsan akɔ ɛde amanebɔ akɔ akɔbɔ wɔn sɛ yɛkɔ ntoma de yɛkɔ deɛ nsei ɛna akɔ akɔsi. Nti itinerary for the day no. Okay, nti munya ba a, mobɛkɔ chief imam hɔ, mobɛkɔ traditional council, na afei mowurawura mpanyinfoɔ ahodoɔ hɔ, na mowie no nyinaa no a, anammɔn foforɔ bi wɔ hɔ? Yɛwɔ couple of activities, nti ɛno deɛ, confirmation yɛbɛdu Sunyani a ɛna confirmation bɛba for ɔkyena Memenda ɛne ne Saturday, and we have a couple of activities a yɛbɛyɛ ansa na hopefully Monday anaasɛ Tuesday yɛabreak camp. Okay, nti that means sɛ trophy na mokɔgye yɛn deɛ, definitely mobɛbɔ bɔɔl ɛwɔ Sunyani Coronation Park ama mo supporters no ahu trophy a mokɔgye yɛn no. That is a must, that is a must. Okay, ɛnɛ Evans, monam kwan so a monyɛ nsim a moboaboa mo abɛsi mi deɛ, ɛneɛ yɛn wish mo well na Nyankopɔn ɛmfa wo na mombɛduru a, nea ɛka akyire bia no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Mɛtumi da ase paa. Alright, nti Evans Prempeh, general manager ɛde ma Bɔfo Akwata no, nti ɔse ahwie bi ɛmmɔ awia 12 deɛ na ɔmo ɛwɔ Sunyane, na stopover no, wɔn bɛdi kan ebi wɔ Bɛkyɛm na ɔmo aba Tano so. Wɔn ba Tano so a, wɔn bɛdi nkɔmɔ kakra. From Tano so no na wɔn awuram ɛwɔ Sunyane, na wɔn bɛduru Sunyane a, mpanyinfoɔ a wɔn bɔ wɔn n'ase before sɛ wɔn kɔ Nkran no, saa mpanyinfoɔ no wɔn bɛsen aba na wɔn de amanebɔ nso abɛbɔ wɔn. Wɔn firi wɔn n'ase no, nea wɔn ka kyerɛ wɔn a wɔn akɔgye bonsua na wɔn de ba no, wɔn de ba abɛkyerɛ mpanyinfoɔ. Na ɛfɔ mu wie a, ɔkyena ɛyɛ Saturday ɛne Sunday no, activities bebree na ɛwɔ hɔ a wɔn ba a wɔn de bɛto dwa ama Sunyaman, Bonoman ɛne Ghana man nyinaa ɛnso atumi ehu. Nti ɛno yɛ nnora neɛ efiri Bɔfo camp ɛba. Nti Bɔfo bɛba, Bɔfo bɛba, Bɔfo aba, na Bɔfo team no nya mmaayɛ. Ɛnɛ hwie bi 12 pɛpɛɛpɛ na Bɔfo ɛwɔ Sunyane. Nti ɛno yɛ nhyɛ kakra a ɛfiri Bɔfo Akwata no team no aso ɛreba anɔpa yi. Yɛdan akyire kama ɛnso atumi de aba. Nti sɛ woajoin yɛ live wɔ Facebook a, wei ɛyɛ Nkran wɔaberɛ a Bɔfo team no ɛkɔhyia board chairman ɛna afei Dr Kwabena Dufoɔ no. Pictures no bi na ɛwurawura ɛkɔ no. Nti hwɛ a, Obed Amoa ɛna afei players no ɛna afei Nana Kwasi Pɔn, Nana Kwasi Pɔn adurura no, Nana Kwasi Pɔn ɔno no, ɔne coach bi ɛna ɔmo te so saa. Nana Kwasi Pɔn ɛna Evans Prempeh. Nti pictures na ɛroll a ɛkɔ anya asɛm ketewa koraa. Nti yɛnyina so ɛ na anɔpa yi yɛmfa nsi. Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛba 9:45. Champion Papa Akwasi Atatwum Barima, Papa Clef, ɔbɛgye n'agua na afei champions no aka ne ho na yɛde the only premier sports in the region nso atumi adi abrɛw. Nti ɛna efie dɛ deɛ, as usual, guys no bɛtena ase na afei masɛm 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 mo de aba. Nelson Dankwa, Nelson Dankwa, Nelson, anɔpa yi, fantastic good morning nkɔmfa ma PTB Foundation, PTB. Foundation. Nti Nelson, ma menkyea wo, ɔne Honourable Paul Twumbarima Apraku MP de ma Doma East adwuma wura ɛno no. Nti Honourable, anɔpa yi good morning nko mfa ma wo. Na ɛnkyɛ wonim sɛ Sunyani West Basic School Inter-Circuit Games no ɛbɛkɔ so. Ahaa, ɛnkyɛ Sunyani West Basic School Inter-Circuit Games no ɛbɛkɔ so. Nti wowuram nso wɔ Nsuatrɛ Circuit a, Coach yɛ Hanif Donkor, Saviola, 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 Saviola na ɛde under 15 ne under 13 boys no ba. Nti Saviola anɔpa yi, ah, me nkyia kama kama pa. Yɛde si ama Nana Nkwantabisa sɛ K. Simpa Sports. Ati Over. Nyankopɔn yɛ adoma 9:45 yɛbɛhyia, yɛakra wo. Sumpa, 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 ya ya yaboo, yaba, sumpa, sumpa, ya ya yaboo, yaba, sumpa, sumpa. Amanfoe! Jackpot mu hene na bo! Betway atena kɛseɛ jackpot ni nie o. For 17 games, na sɛ deɛ wɔfa ne nyinaa ɛtom pɛpɛɛpɛ a, wobɛdi sika pɔrepɔre 16 million 500,000 Ghana cedis. For one cedi 50 pesos pɛto so. Bɛti wɔn nyansa mu o. Sɛ wonni mfie 18 a, ɛntwa bi. Kae sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyɛ aseɛ. Betway, agodie no ho dɔ ntia. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Nkran, Dome Market wɔwɔ hɔ, Heavy Dew dan no mu wɔwɔ hɔ. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a wɔn na ɛnie. Dwabo so wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabiara, Nkoranza. Frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic, wɔn yɛ sciatica expert. Me nuanom adrɔbafo ei, asɛm da aba ama mo o, woyɛ. Onipa deɛ, wobɛnya apɔmuden a, nea wodi na wonom no, ɛno na ɛma wo apɔmuden. Ɛno nti na abenfoɔ se, You are what you eat. Ne saa nti na Garden Herbal and Organic Shop abɛpue Sunyani kurodua wei mu a ɛboa yɛn apɔmuden. Garden yɛ adwumakuo bi a yɛto abibiduro hodoɔ biara bi wɔ hɔ. Abibiduro a ɛboa sa yadeɛ bi te sɛ diabetes, stroke, hypertension, malaria, typhoid ne nyarewa ahodoɔ a mentumi mmɔ din. Afei wɔ bi a ɔso na ɔpɛ sɛ ne so teɛ, woba hɔ a yɛbɛnya nnuro ama wo. Ɛnyɛ ɛno nko ara, wopɛ organic product ne food supplement a ɛboa tu nyarewa ase a, woba yɛn asoɛe hɔ nso a, wobɛnya bi. Sɛ wopɛ garden a, ɛnyɛ yera kwan koraa. Yɛwɔ Sunyani kurodua wei mu, Absa Bank road no, wotra Top asɔredan no a, abronsan a ɛtoa so mmienu, aseɛ hɔ pɛɛ na garden wɔ. Sɛ ankorankoro wopɛ bi atɔ anaa wopɛ bi atu anaa yɛde brɛ wo wɔ w'asoɛeɛ no, frɛ nɔmba wei, 020 90 59 36 anaa 024 577 593. Garden, God's answer to health is nature. Franco Trading Enterprise, Ɔyɛ ɔboafoɔ sɛ m'abusua ne Franco abusua hyiaeɛ. Yɛnhyia haw baako koraa sɛ yɛhyɛ aseɛ ketewaa bi ne mobile phone so na ɛyɛ Samsung, iPhone, Infinix, Tecno, yɛn Nokia no gyagyae. Seesei abusua no anyin o, dodoɔ no ara na aba abɛka ho. Smart TVs a ɛhyɛ aseɛ firi 32 inches kɔsi 55 inches bɛba mmɔfra no atena fie. Anwummerɛ news, TV series, ne soccer no nso akepe family no. Franco Air Conditions, mframa pɛpɛ bi. Ɛhyɛ aseɛ firi 1.5, 2.0 anaa 2.5 horsepower. Ɛyɛ energy saving. Accessories deɛ, pii no ara o. Screen protectors, chargers, power banks, Bluetooth earpiece, airpods, ne deɛ aka no nyinaa wɔ Franco Trading Enterprise. Deɛ mbobɔɔ so yi, Francophone ɛsan wɔ wholesale a yɛtɔn ma wɔn a ɛpɛ sɛ ɛbɛtu na ɛkɔtɔn na ɛgye mfasoɔ gu wɔn bɔtɔ mu. Franco yɛ adwuma Dwoada kɔsi Memeneda anɔpa 8:30 kɔsi anwummerɛ 7:45. Osunyane wɔ bɛn Cocoa Board Runabout, ɔne OA Bus Station ne na ɛbɔ animhwɛ. Frɛ wɔn wɔ 020 276 5836. Franco Trading Enterprise, still phone papa paa fie. Akoa wei paa bɛyɛ. adeɛ ne yɛ no anaa abene no a nyɛ ne sɛsi a ɔwo so bɛde no afa ha ne ne- ne ho atɔ no ama kɔ kinto aseɛ aduro koraa manya bi. Me deɛ obi agye me. Fiewura, madamfo no, adamfo gyae agye me. Mede adeɛ asi o. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, Dɔkta Asnod a na ɔwɔ Ecobank nkyɛn hɔ wɔ kuro mu no, seesei ɔkɔ Fiepre, Nkramofoɔ asɔndan no, mekyerɛ Masarachi, Zongo so hɔ a, wofiri Sunyani reba Berekum a, wo nsa benkum, uncompleted building no aseɛ hɔ pɛɛ. Na seesei deɛ ɔkɔ n'anim, ɛyɛ clinic mua. Na Daroma, ɛna me ho atɔ me o. Sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ awoɔ ayɛ problem de ama wo anaa wo ɔbarima, afei mo a mfikyi korɔ mote yaw, ɛtwitwa sisi anaa sɛ ɛmma ntɛm sɛdeɛ wopɛ no no, sɛ hernia anaa wowɔ hɔ a na oyafunu mu ka wo dwee, severe waist pains, woyɛ weak wɔ mpa mu, stroke ɛrebɔ wo nkaeɛ anaa sɛ sasaborɔ, ɛba benkum na akɔ nifa, wowɔ sexually transmitted disease, babaso, The gonorrhea, syphilis, ne nkekaeɛ, mmaa white no, hypertension ne diabetes, yadeɛ bi ahinta wɔ nipadua no mu a Nyame nam nipa so ma ɔsa deɛ, Doctor Asno, Traditional Medical Clinic sɛ bra ɔbɛte ne tɛ. Afei sɛ akoma yadeɛ, palpitation, heart disease, constipation, prostate cancer, asthma, hypertension, hepatitis no, ɛyɛ A anaa B, kooko ɛɛku, sisi yadeɛ anaa rheumatism a, kɔ Doctor Asnod hɔ. Na wonim biribi? Seesei Doctor Asnod kɔ ne scientific, ɔkɔ no modern traditional healing, kyerɛ sɛ ɔde kɔmputa abɛɛfo hwɛ nipadua no mu, nea yɛfrɛ no diagnosis no, na afei wagyina so ama wo tete abibiduro a ɛtu yadeɛ ase, na wopɛ a ɔyɛ wo massaging de ama wo. Tie o, sɛ woahu location no, na ɛne Damfo Gyae product no nyinaa bi da so wɔ hɔ. Frɛ no 020 78 72 155 anaa 024 64 93 30. Dɔkota asena do na minnim ne m'anim sɛ ɔda so wɔ kura yi meba hɔ. The system has nothing on her. Those in power fear what she can do. She is Madame, and she is coming. On one hand, she's a humanitarian, and on the other, she's using them to seduce men in power for favors. Madame is a new drama series that explores the evils of an uncontrolled system where young women are exploited. Premiering Monday, 8th May at 8 p.m. on Akwaaba Magic, DSTV Channel 150 and Go TV Channel 102. Stay connected on star 759 hash. The system has nothing on her. Those in power. So action na da so kɔ so. Twa wo bet every 10 Ghana cedis pɛ ɛwɔ Aviator so na nya akwanya wɔ akyɛdeɛ bebree a yɛde ma no. Ebi yɛ vouchers, smartphones ɛne nea ɛkeka ho bebree. Bɛka agorɔ yi ho ɛwɔ betway.com.gh. Kae sɛ, nhyehyɛe kakra wɔ ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyɛ aseɛ o. Wonni mfeɛ 18 a, ɛnkɔ ho. Nyame mu akye mu adwuma o. Hey, ya mu nkɛte ɔhene ba na da he. Yo, wei deɛ nkyea na afei deɛ sɛdeɛ wasi abɔ adwuma ama no aba yi deɛ megye di pi sɛ wo nsa bɛka akuafoɔ hene. Ɛyɛ Nyame o, sɛ wofa Nyame yɔnkoɔ na wofa Jackis Agro yɔnko a, w'adwuma no, ɛso dɔ sɔɔ na ɛbaa ma ebu so. Sɛ wokae Adom 480 SL. Mate ne din. Mo apeafo, ɛyɛ paa so wate ne din. Adom 480 SL yɛ duru a yɛde hyɛ fuel ase. Sɛ wobɛdɔ no deɛ, ɛyɛ Adom 480 SL na ade bɛdɔ. Ɛbɛhye nwura no, atu aseɛ ma ne hi nyinaa awu. Na mɛdua nnɔbae no awie na nwura no ahyɛaseɛ afifie no, na mede super herbs nso abɔ aseɛ. Ɛno no, mekɔ a makɔ akɔda, ɛgye sɛ mebɛtwa. Yoo katakyie meda ase. Wei deɛ wamma hunu biribi, sɛ wopusu no num a ɛna wote ne mpampan ampa. Wayɛ nyɔnko pa yi deɛ, mekyerɛ wo n'akyiri kwan na kɔpɛ bi yɛ w'afuo. Ɛnyɛ nna ɛwɔ agrochemical shop biara mu. Kumasi Kaase, Wood Village kwantempɔn no so, Kuwait Junction hɔnom ara. Woyera kwan a, frɛ no ahoma yi so, 0243 71 5391 anaa 0208 11 9466. Jackis Agrochemicals, akuafoɔ yɔnko. Me ne wo nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ mmɔfra no ne yɛn daakye, enti ɛba mmɔfra no nwomasua mu a, ɛnni kwan sɛ yɛtoto no ase koraa. Ɛno nti ma menkamfo Haley's International School mfa mma wo ɛ. With Haley's International School, yɛwɔ ultra modern educational facilities a mmɔfra no adesua mu bɛyɛ mmerɛ de ama wɔn. Yɛwɔ well trained teachers a ɛba mmɔfra no adekyerɛ mu a, wɔkɔ nkan paa. Yɛwɔ very spacious compound a nkwadaa no bɛdi agorɔ, ɛnyɛ ɛno nko ara, yɛwɔ ICT laboratory a ɛno no mmɔfra no bɛsua ICT aberɛ a. ɔnnya ɔhaw biara. Saa nso na Hales International School yɛ Ghana Education Service approved school a wode wo ba no ba a wonnya ɔhaw biara. Ɛba mmɔfra no security so a, biribiara deda n'akwan mu. Ɛno no akyi no, Covid 19 protocols no nyinaa nso, biribiara nso gu n'akwan mu. Ka wo ho ɛ, ɛkwan abɛda hɔ, admission is in progress. Yɛagye mmɔfra firi crèche, KG, primary kɔsi JHS. Awofoɔ montutu ammirika yi, mommɛfa admission forms yi. Hyɛ no nso ɛ, ɛba sukuu papa yɛ ɛbɛboa ama wo ba no adesua fapem asi yie deɛ a, ɛno ara ne Haley's International School. Yɛsan gye pre-school sɛ abɔfra no anya bosome mmiɛnsa rekɔ no, yɛgye wɔn. Wobɛhu Haley's International School wɔ Area 4, Jubilee Park, Tropical Hotel no akyi hɔ pɛɛ. Ɛyɛ afrɛfrɛ nso a, wobɛtumi afrɛ wɔn wɔ 055 086 4383 anaa 055 958 0873. Haley's International School, pride in excellence. Mame mmra nkye mahu fiewura. Mfiewura ba. E akua spray yɛ kama. Agye baabi. Ne deɛ yɛ ɔma nkata yi. Zamra ma spray ne nyusu. Masa, enti wontua me dan ne ka ɔho? Nka mi ba wo eh, wo spray no hwɛ mo. Wontua dan ka, wosan pɛ me fragrance, me perfume. By the way, ɛnyɛ bɔne. Adepa deɛ, ma menkyerɛ wo. Awa, sɛ wonim Sunya ha yie paa. Oh, yiw. New Town kwan no, sɛ wonim Kuzuni Enterprise. Yiw, ne wagya da pɛsene tɔ no ana? Dabi, ɔda so yɛ adwuma. Kuzuni Enterprise. Ɔno nko ara na Comfy Adult Diaper, Comfy Baby Diapers, Comfy Baby Wipe ne Bellis Sunflower Oil a ɛyɛ 100 percent cotton turkey products ɔde ba. Ɛda so yɛ adwuma. Kuzuni Enterprise ne opposite pɛɛ. Ɔno ara wasan so abue Kuzuni House of Original Designer Perfumes, Deodorant, Spray ne Roll-on. Ɛne nko ara na ahyɛ so tɔ hɔ ma. Ne hɔ na megye me perfumes, spray, roll-on, deodorant ne aduhwam biara a aba so a ɛyɛ original. Perfume biara a woyi so no, kɔ hɔ, ebi wɔ hɔ. Perfume a woahu wɔ social media, perfume ɛyɛ choice. Kuzuni Enterprise, perfume a woyi so anaa deɛ wopɛ, woba ne hɔ na sɛ ebi nni hɔ a, ɔbɛkra bi ɛna kakraa bi na ɔde abrɛ wo. Afei baabi a wowɔ biara wɔ Sunyani ha, wofrɛ no a, ɔbɛbrɛ wo bi. Na adeɛ a ɛfɛ ne sɛ, ɔwɔ free texture. Wokɔ hɔ nso a, ɔbɛ recommend perfume ama wo. Sɛ woahu location no, New Town kwan no, baabi a Kuzuni Enterprise ne opposite pɛɛ ɛna Perfume House ɛwɔ no. Frɛ 024 34 32 666 anaa 026 95 7666. Kuzuni Enterprise, House of Original Designer Perfume sɛ wotɔ perfume wɔ no hɔ a, ɛnwom abɛto ani. Ogyam, wo wife atu kwan anaa? Wontaa ne no mpie koraa anaa wompɛ no bio? Me wife skin no deɛ ɛnyɛ skin a yɛde piepie no bio. Ne skin no nte sɛ wo wife deɛ yi a atɔ so soko ani da hɔ kama yi bio. Wifey, bɛti yɛ dɛ bɔ no mu. Na wontɔ V22 body cream mmaa no? Dabi o, me mempɛ sɛ ɔbɛpɔ ne ho o. V22 body cream, ɛyɛ hydroquinone free, enti ɛmpɔ honam ani. Na mmom, sɛ woyɛ tuntum o, kɔkɔɔ o, ɛma honam ani tɔ so kama. Saa. V22 body cream deɛ, sɛ nketeesia wɔn skin ho hia wɔn no na ɛsra wo. Ɛmfa ho ne mfe a woadie, wotaa sra V22 body cream da biara, wo skin ɛyɛ te sɛ ɔbɛbunu. Wɔde honey, carrot, shea butter, ɛna brightening properties of argan oil ɛne vitamins ahodoɔ ɛna aka bɔ mu ayɛ. V22 gu mu ahodoɔ. Yɛwɔ V22 body cream ɛna V22 anti-aging face and body cream. Na menya bi atɔ wɔ he? V22 Cosmetics ɛna produce. Ebi nso wɔ supermarket ɛne cosmetic shops mu. Dodoɔ a frɛ 050 127 6028 ɛna 026 441 0099. FDA agye edwadie nkratoɔ yi atom. Aha! Afei na mate waseɛ. Sɛ woka yɛn ampa sɛ sɛ wobɔ wo dan yi so wie a, ɛbɛyɛ fast ne buildings a ɛwɔ area yi mu ha nyinaa. Yes, na Yak Roofing Systems Limited ɛna make difference no. Sɛ yɛ dantia anaa aborosan, na Yak Roofing Systems nkyɛnse na ɛbɔ so a, ɛda no da bufua. All types and colours. Oh, size bɛn na wɔntwa ma wo? Wɔwɔ IBR, IDT, Self Lock, Japan Arizon, Euro Tiles, Shingles. Ansa na to accessories ɛte sɛ bridge caps, rain gutters, eaves caps, valley gutters, side trims, and many more. Wɔn colours deɛ mfeedi o, Japanese colour bond ɛne premium papa bi. AZ2 150. Na Yak Roofing System, wei nka mehu no ntɛm a. Ogya mɛnka akyi, wɔyɛ re-roofing, enti wɔbɛtumi abɛpa wo dan no so asan rufi ama dan no ani adane koraa. Ah! Sɛ ɛba woodwork biara nso a, wo deɛ kɔ na Yak. Wɔyɛ free estimates ɛma woodwork, metal trusses ɛna aluminium trusses, after sales service ɛna free technical advice. Na Nayak ɛredi ɔmanfoɔ buronya o, ɛfiri saa mmerɛ kɔsi January ending, wobɛtɔ roofing sheet a, ɔbɛbɔ dan no so ma wo free. Ɛneɛ kyerɛ me wɔn akyira kwan. Head office ɛne factory no nyinaa ɛwɔ Sunyani Atronie Road, wɔne Sunyani Traditional Council no na ɛdi nhwɛanimu, ɛwɔ Asufufu. Branches ɛwɔ Sunyan, between Melcom ɛne Stanbic Road no so, Berekum nso ɛwɔ Mombasa, opposite Ananse Kurom. Sɛ wowɔ Dɔmaa ɛne Nkran Nkwanta nso a, frɛ hotlines yi, 059 993 9992 anaa 0244 940 174. Goaso, Emem Junction, Techiman, Nkoranza Road, frɛ 027 188 2930. Na Yak Roofing System. Modern roofing sheets ɛne profile papa bi. Woahwɛ sɛ woakɔ shop akɔdi dwa ahodoɔ basket ma emu provisions ne nnoɔma ahodoɔ a ɛhia wo paa. Woadi line mu saa, ɛduru so na worekɔtua nso a, yɛaka kyerɛ wo sɛ wontumi nkyea nte yɛn merchant number no so. Hɛ, ɛyɛ kɛkɛ! Na mmom wode Vodafone Cash deɛ a, wonni haw koraa. Tua ka kɔ baabiara. Seesei deɛ, wotumi de Vodafone Cash tua merchant biara a ɔwɔ network biara so. Ɛyɛ straight, ɛyɛ direct, ɛyɛ sharp. Enti sɛ wotɔ provisions, fuel, nnuro, nnuane, mekyerɛ sɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ biara no, Vodafone Cash ama no ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ ama wo. Nea ehia a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ diale star 110 hash na tua ka kɔ merchant biara hɔ wɔ network biara so ɛnnɛ yi ara. Vodafone. Water closet a mepɛ yi, mentɔ bi wɔ ha nkɔma me wɔfa anaa sɛ sɛn? Ma memfrɛ. Hello? Hello wɔfa? Hello? Na mpakyɛw dan no moaduru hen? Yɛawie ne nyinaa, aka water kroba. Wɔfa, yɛfrɛ no water closet. Na nka mepɛ complete, deɛ ɛsi hɔ no ɛna deɛ wɔde bɔ dan ho no, the modern ones a aba no, Sunyan hɔ, ebi wɔ hɔ. Ɛna afei mepɛ toilet squat. Haa, me kura ha deɛ, mekɔfa wei bi, ma me mmusa. Kofi. Efiewura, wo ma yɛ sere papa. Hwɛ, company bi wɔ amonɔne, yɛfrɛ no Jintao Sanitaries. Wɔn yɛ water closets, latest quality ones a wɔn de ba Ghana. Na ɛbɛsi ventures bi a yɛfrɛ no Anataabɔ Ventures. Na ɔde aba Brahafo ha nyinaa. Sunnyan na waba abɛpie. Nneɛma no a wɔfaseɛ no ɛrepɛ no, abu so kya ɛwɔ hɔ. Efiewura, ma menkyerɛ wo, sɛ wonim post office ɛreba baako ni aba. Yiw! Water works ɛne PWD. Sɛ wonim hɔ. Benkum so, nkwanta no a ɛde wo kɔ New Town. Ah, baabi a bɛnwene kente no. Mo. Wotra baabi a wɔnwene kente na wokɔ New Town kwan no a, wo nsa benkum. Baabi a wɔto paanoo no opposite, aborosan fufuo tentene kɛseɛ no, ɛfam hɔ pɛɛ. First and second store, water closet nko ara ne saa nneɛma a wɔfa seɛ repɛ no abu so kya wɔ hɔ. Water closet mono koraa aba. Deɛ ɛsi hɔ no bi, deɛ yɛfrɛ no complete no, yɛwɔ S shape, yɛwɔ P shape. Ɛno akyi, deɛ yɛmia pampamu a na aflashe. Afei, deɛ yɛde bɔ dan ho, deɛ yɛkyi mu no, ebi wɔ hɔ. Na wopɛ hand washing basin, wopɛ full set a ne nan no si hɔ, anaasɛ half. Afei, toilet squat no, ɛyɛ deɛ wɔsɛn so no bi. Abu so kya wɔ Anatabɔ Ventures wɔ Sunyani ha. Efiewura, Anatabɔ Ventures, ɔfa saa water closet ne n'accessories no direct from Jintawo Sanitaries wɔ Amɔnane. Enti worebɛtɔ a, ɔde ma wo atufoɔ boɔ, mekyerɛ wholesale price. Enti Sunyaman ne Browfo mantam nyinaa, sɛ woyɛ kɔntrata, institution, na wopɛ water closet type biara, shape biara deɛ a, anaasɛ hand washing basin biara deɛ a, fa w'ani kyerɛ baabi a makyerɛ woɔ no, anaa frɛ 055 3288 616. Mmɔfra yɛ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ. Mmɔfra yɛ akyɛdeɛ Nyankopɔn de dom awofoɔ. Enti sɛ woyɛ panyini na wotetee akwadaa anaasɛ abɔfra no, sɛ wodi abɔfra no ani, wohyɛ abɔfra bi aniɛyɛ a, ɛyɛ adeɛ a wode tiatia akwadaa no ne fahodie so. Broni se child abuse. Enti wunhu sɛ akwadaa yi yɛ mmɔbɔ na wohyɛ no ara ne no adɛn? Akwadaa ketewa te sɛɛ na wɔatu no agyaagyaa mu yi. Wohwɛ nneɛma a de aso akwadaa ketewa te sɛɛ na ne kɔn nyinaa taa yi, ti nyɛ wo mmɔbɔ mpo. Akwadaa ketewa na ade. de ntaadeɛ ɛte sɛɛ ahyɛ no ama n'adagya nyinaa agu hɔ yi? Wonim sɛ wode akwadaa yi rekɔ akɔto amanneɛ mu? Ateetee, nkwadaa nna ne osu a nkwadaa fa mu no, ɛyɛ a na ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Hwan na ɛka bi ama nkwadaa yi? St. Anselm's Anglican Child and Youth Development Centre, wɔne Compassion International Ghana, wɔde nkaebɔsɛm yi ba w'akwan mu. Na wonim sɛ Ghana ma mmara no tia sɛ wotiatia akwadaa bi fahodie so deɛ? Bɔ mmɔden ara na bɔ DOVVSU anaasɛ any child related institution a ɛwɔ Ghana nyinaa. Bɔ wɔn amaneɛ ntɛm so ɛ. Na wonni kuro nso a wokɔyii wɔn asotire fa akwadaa bi ateetee ho no, ɔmma mmɛda wo ho adi. Kae sɛ nkaebɔ yi, St. Anselm's Anglican Child and Youth Development Centre, ɔne Compassion International Ghana na ɛde baa w'akwan mu. Wo Vodafone number no bɛfiri wo nsa sɛ woanhwɛ ansan register wo sim card a. National Communications Authority de abɛto dwa sɛ ɛfiri saa berɛ yi akɔpem May bosom no awieɛ, mekyerɛ 31st May, na sɛ wo re-register wo number no a, na ɛkyerɛ sɛ wo number no ɛnyɛ wo deɛ biem. Sɛ wopɛ sɛ wosan register wo Vodafone sim card a, dial *404 hash na di nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ no so na fa registration a edi kan no fa kɔ awieɛ. Ɛdi hɔ bio, kɔ Vodafone office biara a ɛbɛn wo anaa Vodafone agent biara hɔ na wɔmmoa wo na wie re-registration no. Kae sɛ wode wo Ghana card ne wo GPS code no bɛkɔ. San register wo number no seesei ara na nya 4 gig data free ne 100 minutes a wotumi de yɛ calls biara a wopɛ. Sɛ wopɛ information biara a, sɛnde SMS kɔ 655 wɔ Vodafone so. Vodafone, further together. Na wo fie ni ana? Na wonim ana? Me fie ni ni o. Ɛ efie yɛ fɛ. Na nkyɛnse no wapa so na wabɔ so ana? Na woyɛ sure sɛ fie no yɛ very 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 The nice. secret is Joy Chem Company Limited. Wɔn adaroma ana ma me fie ayɛ fɛfɛɛfɛ yi. Joy Chem Company Limited. Etwa nkyɛnse heights biara bi. Ebi te sɛ IBR, IDT, SSR, Self-Lock, Circular, Tile, and Shingles. Ke na wonim adeɛ ma Joy Chem foɔ nkyɛnse no ɛda nso koraa fi deɛ aka no. Joy Chem Company Limited. Foɔ koraa wɔn ankasa wɔn factory a wɔn ara na wɔn twa wɔn nkyɛnse. Wei nyɛ agent adwuma biara. Sɛ wo sika sɛm koraa ha wo a, wɔn wɔ akwanya a wɔn de bɛfa so na wafa so na watua sika no nkakra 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 nkakra. Wɔn bɛsan ama wo free transport. Adeɛ bio a ɛma wɔn kyɛnse no deda nso no ne sɛ, ɛkura strong colour coating. Ɛmma wɔn kyɛnse no mpa. Ɛmma ɛno nso ɛnwe nankye. Nsuo tɔ so so a, ɛnwunu. Hwehwɛ Joychem Company Limited ɛwɔ Sunyani, GRA, Poly Runabout ɛbɛn Goil Filling Station. Frɛ wɔn wɔ 054 0125 818. Locate the main factory on the Techiman Kumasi Road ɛwɔ Hansua Brigade, yɛ bɛn Liberty Asɔrdan. Wobɛtumi afrɛ Joychem foɔ 054 0125 819. One Ghana, one Ghana, one Ghana pep. Just one Ghana. One Ghana, one Ghana. Hello, aha, mese pɛ shock absorber pɛpɛ bi ma me o. Anaa wo deɛ ma memfrɛ wo video call koraa na memfa gɔngyɔn pin na ɛwɔ engine no ho nkyerɛ wo. Eyi yaw ahomakye. Anɔpa biara wo browse na woyɛ calls. Hɛ, wei nko ara deɛ biribi wɔ mu. Hwɛ, Tagore, kyale sɛnea kurom ayɛ hye no, agorɔ bɛsɔ a na ɛfiri anɔpa o, wo na wonyaa Vodafone One Ghana promo, ɔmo free 20 minutes a wotumi de yɛ call biara a wopɛ, na wosan nya data nko ara 1 gig, ɛfiri anɔpa 5 o'clock kɔpem anɔpa 11:59 sei gban! Anka wobɛyɛ deɛ ɛsene sei me nua. Bɔ star 530 hash na hyɛ w'agorɔ ase. Wobɛtumi asubscribe mpɛn dodoɔ bi a wopɛ. Yes, plantain chips. Hey sister ma, gye wei tɔ Vodafone One Ghana bundle no bi ne yɛn nni nkɔmmɔ ntwa video calls anɔpa 5 o'clock pɛpɛpɛpɛpɛ. Vodafone, further together. Ah! Nnɛ deɛ manya sika yi, meekɔ POP wura hɔ ama no ayɛ estimate ama m. Ago POP wura, nnɛ deɛ sese ma me nwɛm boɔ. Medase. Wobɛtɔ materials no anaa sɛ menkɔtɔ mbrɛ wo? Bobɔ nea mehia. Wobɛhia samina, samina a wɔde yɛ POP, ɛna afei oil a wɔde yɛ POP, ɛno mpo mepɛ cooking oil. Wo yere awo wo a, woapɛ nneɛma akɔma no, ɛnneɛ gye mo ka ho ɛ. Efiewura, ɛnte saa o. Sɛ wopɛ sɛ menyɛ adwuma papa ma wo deɛ a, Wohia POP cement, fibre no yɛwɔ tenten ne kɛseɛ, long and short, binding wire ne oil. Na hwɛ, sɛ ɛbɛyɛ na mɛyɛ adwuma papa ama wo nti no, wopɛ a yɛnkɔ na mentɔ fibre no long one no bi. Ɛbɛkyɛ, mɛwie ntɛm na ɛyɛ quality nso. Ah! Wo nokorɛ kwanti, gye sika kɔtɔ bra ne sunya ha mɛnya store kɔm. Pirit nneɛma no nyinaa bi wɔ mu. Yes, Sunyani ha deɛ, ɛne Fiapre, ɛne ne mpata mu, yɛne a yɛbɔ POP no, baabi baako pɛ ɛna yɛfa yɛn nneɛma. Yɛfrɛ hɔ Ɔhemmaa Enterprise. Ɔhemmaa Enterprise. Sɛ wokɔ hɔ a, POP cement no ɛne ne product no, ɛgugu mu bebree o, but the quality one a Ɔhemmaa Enterprise tɔn a obiara nso de yɛ ne POP ɛyɛ Sky Deco type no bi. Afei POP materials biara ne n'accessories, cement, fibre yi a mekaeɛ yi, sɛ ɛyɛ long anaa short, binding wires dodoɔ biara a wopɛ atɔ, na Anwa no, deɛ wopɛ adi mpo ne deɛ wopɛ de ayɛ POP, sizes biara bi, ɔtɔn bi wɔ hɔ. Bra! Sɛ wotɔ no dodoɔ mu a, ɛwɔ nsɛnkaeɛ. Wode rekɔ akyiri nso a, Ɔhemmaa Enterprise wɔ kia wɔ hɔ a, baabi a wowɔ biara, ɔde bɛbrɛ wo. Ɛneɛ bɛ nneɛma yɛ bɛ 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 wɔ he? Ɔhemmaa Enterprise wɔ Fiapre kwan so, Ɔhemmaa Junction. Wofiri Sunya rekɔ Fiapre a, wotra gas filling station no a ɛwɔ wo nsa nifa no a, last Store, baabi a wɔsosɔ nnadeɛ no, aborosan green no aseɛ hɔ pɛɛ, store room number 8. Sɛ wofi Fiapre nso na ɛrekɔ gas filling station no a, ɛno na ɛdi kan, aborosan korɔ no ara, first store down. POP materials ahyɛ mu ma. Baabi a wowɔ biara, frɛ Ɔhemmaa Enterprise, 020 37 21 906 anaa 055 668 4415 ankɔ a fafa 055 460 8345. Ɔnyɛ yera nkwan Ɔhemmaa Enterprise Fiapre Ɔhemmaa Nkwanta Meba hɔ. Everybody follow not sa malaria. Lonat na wo wonto. Malaria chill. Wo ho popo. Wontumi didi. Awɔ de wo. Nom Lonat. Ɛda baako. Nom Lonat. Ɛda mmienu. Nom Lonat. Ɛda mmiɛnsa. Nom Lonat. Ɛno ano no. Lonat scatter scatter malaria. Lonat e dey scatter malaria. A quality product from Bliss GVS Pharma. Yɛ nhwehwɛmu hu sɛ malaria wɔ wo mogyam ansa na woanom Lonat. Na nna mmiɛnsa akyi na malaria no da so wɔ hɔ a, kɔhu wo dɔkota. This advert is FDA approved. Ghana line no wo frɛ a wo brɛ o. Hello wɔfa. Hello. Wɔfa na mpakyɛw dan no moaduru hen? Na wo ho te sɛn? Me ho yɛ. Yɛbɛ wɔ yaw da ne yoo tow ne nnomaa baa kyew tɛ ne yɛ fa. Wɔfa, ɛno ara nti a mafrɛ wo yi o. Na wire no a mepɛ no, mentɔ bi mmra anaa mɛnya bi wɔ Ghana? Na POP, me no, nka mepɛ LIPA, POP light, nka mepɛ German product. Na yɛwɔ wire bi, yɛfrɛ no NLE Raka. Nkanka esuro no, egya esuro no, aboa so ntumi nfa n'ano nka. Ɛna afei quality fittings, mɛnya bi wɔ Ghana? Ne dan a yɛasi awie, footings, ne nneɛma wei, me mɛnya bi so nyane he? Ɛ, Kofi, hwɛ ma menhwɛ. Wɔfa, ɛnyɛ footings o, yɛfrɛ no fittings. Ɛyɛ electrical term. Ma menkyerɛ wo mu. Deɛ ɔɔpɛ no, ebi wɔ Sunyani ha yi ara. Yɛfrɛ no lipa. POP light no, size biara a wopɛ, sɛ wode hyɛ corner hefa. Hwɛ German product no, ɛyɛ Gibolt Electricals nko ara na Sunyani ha ɔde bi aba. Afei, deɛ ɔkaeɛ no, yɛfrɛ no NLE Rakab cable. Ɛyɛ special cable a nkanka ntumi mfa n'ano nka, egya ntumi nhye no, aboa biara nso suro. Ɛyɛ Gibolt Electricals nko ara na Sunyani ha ɔwɔ saa special cable no bi. Anaasɛ wopɛ Seashore cable a ɛfiri Qatar, Gibolt nko ara na Sunyani ha ɔde bi aba. Anaasɛ Turkish cable. Ɛno akyi wopɛ Cabmetal, Astrometal, Harvest cable, Tropical cable a, Gibolt wɔ bi wɔ hɔ. Na fittings na ɔkaeɛ no, ɛyɛ switches, sockets, pipe ɛne ne nuanom ɛna yɛfrɛ no fittings no. Gibolt Electricals wɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ. Afei main switch, Harvest, C&S, Schneider ɛne n'asefoɔ, ɔtɔn bi wɔ hɔ. Fan, standing fan, ceiling fan, afei bulbs ahodoɔ a aba ne modern ones, Gibolt Electricals sɛ bra. Haa akoa wɔ nneɛma. Sunya ha store wei wɛn. Ɔwɔ Sunyan, ɔwɔ Rest Total filling station no. Honourable Osei Yaw, aborosan mono no a mmeranteɛ no taa tena aseɛ no, aborosan mono no aseɛ hɔ pɛɛ. Ɛbɔ hɔ, Gibolt Electrical, nneɛma dodoɔ biara a wobɛhia no, ɛyɛ negotiable. Ɔwɔ qualified electricians a wɔbɛtumi aboa wo. Yɛma free delivery ɛna discount nso yɛ adwuma. Ɔne Gibolt nni nkɔmmɔ, 050 79 48. 318 anaa 0244 24 10 53 anaa 024 21 23 296. Gibolt Electricals, Brahafo deɛ, cables nyinaa ahemfie ne hɔ. The international football season has just reached fever pitch, and GoTV will be right there for it all. So get settled into your living room stadium because you are coming with us to the epic finales of the Premier League, Serie A, La Liga, Europa League, FA Cup, and more. All you have to do is get and stay connected to GoTV, where all the big games keep coming. Point of world class difference. GoTV, love it. No one stops that. Ah, ne deɛ na ɛkɔ so wɔ afuo yi. Akwa wei, me mfudie sɛ frɔmfrɔm, nyɛ so aba aduro ne si hɔ yi. You. Na ne ti gini yɛ. So aba organic liquid fertilizer egu ahodoɔ sɛn? Mmienu. So aba organic liquid fertilizer ɛna so aba plus organic liquid fertilizer. W'ahotoa wei, ne ti no yɛ green ahabanmono. So aba plus organic liquid fertilizer no ɛna yɛayɛ ne green no. Adwuma korɔ no ara. Kɔkɔɔ no ara nso bi wɔ dwa so. Ne nyinaa yɛ so aba organic liquid fertilizer. Wɔn product no bi a. Na ahabanmono no, green no na wɔde afa ne ti no ho. Na nsakraeɛ a aba ne sɛ, so aba organic liquid fertilizer no, seesei deɛ yɛmmu ne ti no mmienu bio, yɛbu baako, ɛtumi yɛ adwuma korɔ no ara. Sɛ wonim, so aba organic liquid fertilizer no, yɛde bɔ vegetables, nkunuma, carrot, cucumber, ntoosi, ne n'asefoɔ. Na so aba plus organic liquid fertilizer no, ɛyɛ tree crops, cashew, cocoa, mango, ne n'asefoɔ. Ɛno yɛ 150 mls. Ɛno nso, adwuma korɔ no ara. Ɛbɔ nnɔbaeɛ no ho ban firi nyarewa a ɛbɛwura mu, na nnɔbaeɛ no anyini frɔmfrɔm nso. Ɛyɛ natural. Opak View a ɛyɛ company no na ɛyɛɛ Soaba Organic Liquid Fertilizer. Na Ghana ha, baabi a wɔtɔn agrochemicals biara no, wobɛnya bi atɔ. Na Brafo ha, main office ɛwɔ Sunyan, Kotokrom, Aviation kwan no, wokɔ Yahima a, wo nsa nifa pɛɛ, aborosan no a ɛdi kan no, ɛhɔ ara. Dodoɔ biara a wopɛ atu atɔn no, kɔ hɔ. Frɛ wɔn 024 11 80020 anaa 059 67 38 723. Mofa, EPA, Laboratory Crop Science Department a KNUST foɔ da ano agye Soaba Organic Liquid Fertilizer atom. Ɛhee! Afei nea ahunu papa no. Bank mu ɔberempɔn no nie. Bank mu asiamire. Bank mu sɛmɛnhyia. Bank mu dasebrɛ. Bank mu boanya a ɔboa mu anya adeɛ. Ɛnnɛ, sɛ yɛrebɔ sikakorabea bi din asa no mmrane a, na ɛyɛ Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union. Wɔn na mfeɛ aduasa ne akyire nie, wɔn de nyamesuro, ahofama ne nokorɛdie asom wɔn customers ɔsom pa ama nnɛ obi a ɛsa wɔ mmrane. Sunyani Teachers Credit Union ma ɔdwa de fi ɔbosea a ɛho dwoɔ ma wɔn de hyɛ wɔn nnwuma ase, afoforɔ de trɛ wɔn nnwuma mu, na dodoɔ no ara nso na ɛnam wɔn bosea so ayɛ agyapadeɛ akɛseɛ akɛseɛ. Wɔn gye special deposit, na current accounts, service accounts, susu accounts, yi straight accounts, emu bi a wopɛ sɛ obue no nso, wobɛtumi abue bi wɔ w'asoɛeɛ hɔ ama no ayɛ yie. Wɔn Corporate Future Plan no bɛsiesie wo daakye ama wo. Adwumayɛfoɔ a wɔn akatua ɛfa hɔ nnim ahokyerɛ ɛsiane sɛ ɛberɛ bi a wɔhia sika no wɔn nya bi. Wɔn a atotɔ shares wɔ hɔ redwiri mfasoɔ akɛseɛ akɛseɛ na wɔn ma wɔn customers sikasɛm ho afotuo ma wɔn de pagya wɔn nnwuma. Wɔasi nwɛn akradeɛ nso wobɛtumi akɔgye no wɔ hɔ ama no ayɛ yie. Mpanin se ɔbaa a ɔmmɛkyɛ awareɛ ase no ɔtu bankye a ɔnnua. Nanso Sunyani Area Teachers deɛ baabi a wɔbɛbue wɔn nkorabata no wɔn ankasa gye wɔn asase si wɔn dan de kyerɛ sɛ wɔn aba atenaseɛ. Me ne mo rekasa yi wɔwɔ nkorabata wɔ Twidie mu, Ɛdɔm Ankwanta, Techimantia nso wɔn bɛn Roma asɔrdan no pɛɛ. Wɔn adwuma no ti wɔ Sunyani, Area 4, Kwajasco Coastal no akyiri pɛɛ. Mpanimfoɔ yɛn numbers nie, 0244 433 113, 0261 103 905. Sunyani Area Teachers Cooperative Credit Union, ɔman yi adehyeɛ ɛda mo ase. Darling, yes, sweetheart. Obi bɔ doorbell no. Maame nkɔhwɛ no. All right, sweetheart. Hey, very kwejo. Hey, ahoɔfɛ. Na madam fo yi. Wadamfo me ne no na ɛhyɛ dan mu hɔ. Efiri sɛ wokyerɛ no Mr. Q a, n'ahoɔden aba ma ogyina ne nan so yi deɛ, gyae. Ɛnyɛ agorɔ. Kɔkɔnsa, Mr. Q a manom agyina me nan so nti, wo ma madam fi kura no fie. Kura na wo bro ne fila. Menye mo wɔ nansɛm hɔ me mɛba na modi ntɔkwa ntɔkwa ne emu amunamuna nketenkete. Sɛ. Saa berɛ no, na ɔnhyɛɛ aseɛ mfaa Mister Kill no. Mister Kill ate me stress so. Ɛna the most important one ne sɛ like my wife is saying no. Ɛyɛ, wate biribi ase. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ, Mosampa, Mister Kill wɔ pharmacies, herbal ne chemical shops. Atufoɔ mfrɛ 0244275429, 0244275429 anaasɛ 0206271016, 0206271016. Frɛ ahoma yi so na dodoɔ bi a wopɛ biara yɛmfa ma. Baabi a ɛtɔn nnuro biara nso ɛbɛn wo. Anaasɛ kɔ pharmaceutical shop bi a ɛbɛn woɔ. Fɔde hyɛ na gye wo deɛ. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. There's a place that I know where the pride of the island shows every face. Onipa biara a ɔwɔ apɔmuden pa wɔ ne se ho no wɔ ahotosoɔ kɛse. Wei nti na Oak Dental Clinic ne wɔn animdefoɔ di dwumadie bi te sɛ wɔhohoro se ho, wopɛ sɛ wopɔɔ se no ho, wo se no atu, wopɛ sɛ wohyɛ, yɛyɛ filling, yɛyɛ braces, ne ɛse ho dwumadie biara. Oak Dental Clinic apono abue firi Dwoɔda kɔsi Memenda aberɛ a abɔ nnɔnwɔtwe na yɛapɔn nnɔnnum pɛpɛɛpɛ. Yɛn asoɛeɛ wɔ Abesim, yɛne Jenny Guest House na di nhwɛanimu. Wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ 020 166 0218. Oak Dental Clinic, yɛgye insurance bi te sɛ Apex Health Insurance, Ace Medical Insurance, Nationwide Medical Insurance, Gab Health Insurance, ɛne Premier Health Insurance. Oak Dental Clinic, sere wo nkwa nda nyinaa. My name is Emil Kay. My son just passed his WASSCE exams with distinction from Ideal College. Wow! Thank you, Ideal College. Sementia Ideal College. Sunana Abdulrazak Diana ya zana exams daga ID College ya pass. Wow! ID College ba su da sara. Akyɛw me paa Joe, me na me wun bi e pass WASSCE exams sɛ yɛ Ideal College. Ao, Ideal College, nna nyɛ po, me da nyɛ shi. Mon nom est Alpha. Mio figlio ha passato son WASSCE examen con successo del Ideal College. Wow! Merci beaucoup, Ideal College. Sɛ woate adanseɛ a awofoɔ yi adi afa Ideal College ho mfinhyia du ne akyire a Ideal College baa Bonoman mu yi, wɔn nni obi ahwammɔ da. Woredwene ho sɛ wobɛkɔ SHS? Na kɔɔso bɛn na wopɛ sɛ woyɛ? General Arts, Business, General Science, Visual Arts, anaa Home Economics? Ɛneɛ bra Ideal College na yɛn atikyafoɔ a wɔnim de na wɔsan nso yɛ WAEC examiners no ma wo nteteɛ soronko koraa. Yɛwɔ two departments o, WASSCE ɛne Remedial. Yɛwɔ WASSCE Centre a sukuufoɔ no wɔn twerɛ WASSCE nsɔhwɛ no wɔ yɛ sukuu hɔ ara. Woredwene ho sɛ wobɛba Ideal College wo ne Sunyani kurodem ha a, yɛwɔ boarding ɛne hostel facilities ɛma wo. Ideal College, how can you feel? Dream big, as big as. I got a girl, she a London thing. She wanna roll. Ɛnɛ mmerɛ mu deɛ anibia aba. Broni frɛ no global world. Yɛde mobile phones ne computers na ɛyɛ biribiara. Sɛ wopɛ computer wɔ fie anaasɛ wɔ adwuma mu no, ma menkamfo Sympathy Solutions mfa ma wo. Me nua, nneɛma pa a wɔtɔn nti no, woba yɛn region yi mu a yɛagye wɔn atom prɛko pɛ. Sympathy Solutions and IT Consult tontɔn laptops, desktops, computers. Mika sɛ wopɛ brand new anaasɛ home use computers a, ne nyinaa bi wɔ hɔ. Computers accessories anaasɛ phones a ɛyɛ iPhones anaasɛ Android phones ho accessories deɛ, ne nyinaa bi wɔ Sympathy Solutions and IT Consult. Wopɛ decoder ɛna atɔ anaa wall mount wo television, yɛmfa mfam dan no ho ma wo a, yɛma wall mount kamakama paa a ɛbɛtumi akura wo television no mu de ama wo. Wopɛ projector atɔ anaasɛ mopɛ bi ahan, yɛbɛma mo bi ama ɛno nso moatumi de akɔdi mo dwuma biara. Wopɛ toner Fro printers ne nyinaa wobɛnya bi afiri ɛyɛ Sympathy Solutions. Nneɛma a wɔtɔn nyinaa ɛho tɔ kyima a ɔsan so repɛ. Hwɛ wɔn akyira kwan ɛwɔ Sunyani Stanbic Bank yɛne Pentecost House no ɛdi nhwɛanim pɛ. San so na Brekum nso Post Office no wode w'ani akyerɛ Brekum drɔbo kwan no soɔ no ɛyɛ afrɛfrɛ a 0544 877 080 anaasɛ 020 866 2371 0277 111 080. Sympathy Solutions. We don't sell products, we sell solutions. Happy Father's Day. Agya pa ne deɛ ɔwɔ ɔdɔ, aboterɛ ne deɛ n'ani ku ne mma ho. Paapa, m'ani asɔ mpɛnpɛnsoɔ a woama mabɛduru yi. Mmerɛ aduru sɛ me nso mehyɛ wo animuonyam. Ɛno nti na Sompa 98.9 FM rehyɛ agyanom nyinaa animuonyam Kwasieda, bosome nsia ne da ɛtɔ so dunwɔtwe. Ɛyɛ Sompa Father's Day. Sompa Father's Day ɛreba so Kwasieda, bosome nsia ne da a ɛtɔ so dunwɔtwe, mekyerɛ 18 June yi ara, afe mpenu ne aduonu mmiɛnsa. nnansa yi mu. Ɛba so wɔ Esback Restaurant, Goody Goody akyi wɔ Domase kwan so. Awia dɔnko kɔpem anwummerɛ nnɔnnan. Mma bɛtumi aba Sompa FM wɔ Night Market na wɔabɛ register w'agya de no aba Sompa Father's Day. Ɛba bɛdidi, agya bɛdidi na wɔanom agu so. Na mma no dɔɔso a, kae sɛ discount ka ho. Registration fee yɛ 200 Ghana cedis pɛ. Agya biara a ne ba bɛ register no wɔ Sompa Father's Day no, ɔbɛnya 21st Clinic foɔ ayaresafo free afe. Ka wo ho na bɛ register wo papa. Frɛ yɛn ɛwɔ 025 76 83 050. Sɛnde wo sika ɛwɔ momo 055 72 69 602. Agya pa ho yɛ na o, tutu mirika na bɛ register w'agya. Happy Father's Day to you. Gye me di, sɛ sika ɛreba wo wallet mu straight a, ɛyɛ koko koraa. Aseda nkɔma Zeepay Mobile Money. Sisi adeɛ, w'adɔfoɔ bɛtumi de sika afa wo MoneyGram so ama no abɛtɔ wo Zeepay Mobile Money wallet so direct. Aberɛ biara a sika bɛba wo wallet no mu no, wo nsa ka 10 cedis sikakyɛdeɛ. Bɔ *270# na fa wo ho hyɛ mu. Gye me di, akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu, na mmom nhyehyɛe kakra wɔ ho. Sompa FM. Alright, Sompa 98.9 FM. Anɔpa yi yɛatena ase na yɛdi nkɔmmɔ nso wɔ ha ɛne Fiada ɛde Friday special. Join us on ɛyɛ yɛn social media platform ne nyinaa you get us. Anɔpa yi yɛni nkɔmmɔ nti ɛnora I was still having calls from ɛyɛ prices sorry of ɛyɛ pa. Na there is another one a ɛba. Hopefully bills no bɛba but this month bills ɛbɛba from Ghana Water Company Limited no ɛbɛyɛ that of yɛwɔ bosomi June ɛbɛyɛ that of May ti ɛno deɛ ɛ affect but water bill no deɛ yɛbɛhu a because ɛno nso yɛato Ghana Water Service for Ghana Water Company for ato nsuom nti nsuo no a yɛatom no ɛbɛ reflect the month of July nti yɛtua June deɛ no a that is where we will have the impact of the month of ɛyɛ June nti deɛ ɛbɛba wo May yi deɛ wobɛnya deɛ ɛbɛba wo June yi ɛyɛ that of May nti wobɛnya sɛdeɛ ne ɛteɛ dada na but hyɛ no nso sɛ June yi deɛ a yɛyi so no ɛho nsunsuansoɔ because ɛnyɛ prepaid na ɛyɛ postpaid no yɛbɛnya ho nsunsuansoɔ that is ɛyɛ July nti munya difference no ɛwɔ hɔ. The water is postpaid ana even with ɛyɛ wɔn a wɔyi so ɛyɛ VRA netco meter na ɛno nso yɛ postpaid no monto monte nka because deɛ ɛbɛba no ɛyɛ deɛ mo ayi so deɛ mo ayi so dada no nti the month of ɛyɛ July ana mo nso mo bɛ feel impact no aha anaasɛ the month of June yi kɔ awie a then you too you no mo de mo bill ne brɛ mo a after you have used it no na wanya ho nsusuanso. So that is how it is ti yɛnhyɛ ne nso ɛwɔ hɔnom. Na Honourable Kennedy Agyapong, the New Patriotic Party forms na wɔn fa no wɔn nso akɔ akɔfa forms ne bi. Yes, nti a yɛnya sɛ ɛnora it was amazing. Wɔn nso akɔ akɔfa mu forms ɛwɔ hɔnom a ɛkyɛ sɛ indeed sɛde duru baabi na amanfoɔ ka sɛ wɔn ate sɛ ɔde ne support kɔ akɔma obi ɛde ɛkeka ho no sɛ finally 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 wɔn ɛtumi akɔ akɔ. But Food and Drugs Authority de kɔkɔbɔ bi aba this morning. Mehu sɛ very important sɛ yɛbɛkyɛ. Mesrɛ wokɔ akɔtɔ ɛyɛ red oil na ɛyɛ ahwɛ nie. Anɔpɛ yi me me mate ho asɛm but I intercepted that of Food and Drugs Authority. Yɛ a ɛnwo no yɛmfa sɛnte ntɔ na yɛmfa ne yɛ a ɛyɛ ne ntɔ ne yɛpɛ sɛ ani yɛ kɔɔ no wokɔtɔ ɛnwo red palm na sɛ ani yɛ kɔɔ bebree a mesrɛ wo hwɛ nie. Menka sɛ ɛnwo bi a ani yɛ kɔɔ nyinaa na ɛte saa but hwɛ nie. Nipa bɔnfoɔ bi ahyɛ aseɛ deda sɛ chemical bi a ɔmo ɛde gu ɛyɛ ɛnwo nim na ɔmo de gu mu a na ayɛ kɔɔ. The research we are having this morning ne sɛ ɔkɔ the three northern regions a it's difficult for you to see ɛnwo a ani yɛ kɔɔ anaasɛ yɛde saa chemical yi atum. But one of the things I also hu ne sɛ sɛ woba Greater Accra sei a ɛhɔ paa Balama market ne ada market no ɛhɔ na kɛseɛ no ɛwɔ paa ɛnwo a yɛde chemical agu mu a ani ayɛ kɔɔ no. That is a research from the Food and Drugs Authority. And all the southern sectors no, you will see most of the oil a ani yɛ kɔɔ no sɛ yɛde saa chemical yi asom. Nti yɛde som a na ama ani ayɛ kɔɔ kama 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 kama. Wobɛdwe wadwene sɛ ɛna ɛyɛ ngo pa. Yɛ a yɛsɔ yɛ sɛ yɛmpa agric yɛmpa agric ngo because agric ngo no ani nyɛ kɔɔ no. Mesrɛ wo hwɛ nie because the chemical is very deadly. Saa chemical meka ho asɛm no, it is very very deadly. So if you don't take care na wodi ngo ani kɔɔkɔɔkɔɔkɔɔ akyi a, woanhwɛ yi a wobɛnya asɛm nso wɔ hɔ. And you have to be careful. Now you move to the National Democratic Congress, NDC. Yɛwura Quayson aba sɛ indeed Assin North ne interest na ɛwɔ hɔ no, biribiara no ɛbɛtumi ansa n'adwene. Ɔbɛsan akɔ na ne mayɛ no ɛbɛyɛ sɛ Yesu Kristo mayɛ ɛtɔ so mmienu. Nti obiara ɔsupport no a n'aba mu ɛba abɛbu this morning have to be careful because ɔbɛsan aba, ɔbɛsan aba, moyɛ dɛ ɔbɛsan aba. Ɛyɛ ewura Quayson ha ɔsɛ those allegations sɛ wɔn de ne kɔ na criminal issues and all that, obiara ntum na he is coming back. Nyako aborɔ no ma atena ase. Nyako, anɔpɛ yi maakye yɛn. Yɛnua o, Nana Nkwanta bi sa. Na wopɔm te sɛ? Mi mpom yɛ, mi mpom ne yɛ. Na wo nso ɛ? Nyame adom o. Yɛda Nyankopɔn ase. Mampurusi foɔ ɛhɔ ndwoe saa. Koraa o. Ɛhɔ nwo saa. Nanom so mempa asɛm so na ɛhɔ nso nwo saa. There have been violence upon violence over there. Nti yɛsrɛ sɛ nanom yɛte kura sɛ Gonjafoɔ ne yɛyi, oh, we are one people. So sometimes Nyako te saa nnwoma bi a ɛyɛ ana ɛɛya paa, ɛɛya. Obi adwene a wɔde ko ntɔkwa no nyɛ deɛ wɔredwene no. Wɔredwene we are one people, yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Sɛ yɛwɔ ha yi, yɛbɛka sɛ yɛn nyinaa wɔ Bono Region nti no, sɛ meka sɛ hwi, woka Asante, woka Bono, woka Akuapem, yɛn nyinaa bɛhyia wɔ region baako yi, yɛfa no sɛ yɛn nyinaa yɛ Abonofoɔ. Sɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn te sɛ hwi nsase so, ebi firi Brekum, ebi firi Nkrankwanta, ebi firi hehe, na wɔn nyinaa kɔdɔ wɔn kookoo wɔ hɔ, still wɔn nyinaa bɛka sɛ yɛte sɛ hwi nsase nso o, yɛyɛ sɛhwifoɔ. But deɛ wodwene ne deɛ medwene sɛ nyɛ saa na obi dwene o, nyɛ saa na obi dwene. Obi deɛ ne yɛ primitive idea. Of course. Primitive mind. Yɛdeɛ sɛdeɛ mmerɛ bi atwa mu yɛ nananom kɔnka a wɔn mo abakwasɛm mu nti ɛnoa ne yɛdi so. Ɛno nso so yɛde saa tena kuro mu a, asomdwie mma da so, wate aseɛ? Exactly, Nyako. Yɛde tena kuro biara mu sɛ yɛ nananom kɔnka a wɔn nti yɛdeɛ noa na yɛdi so pɛpɛɛpɛ sɛ yɛ kɔnka a wɔn wokɔ abakwasɛm mu a na yɛne yɛyɛ superior na mo na moyɛ inferior. Kwame, asomdwie mma da. Sɛ asomdwie bɛba a wɔ ho yɛ a na ɛnyɛ parties no sɛ wɔn mu ankasa nyɛ wɔn adwene sɛ yɛpɛ asomdwie a, mediator bia ni hɔ ɔbɛtumi ama asomdwie aba. Ɔbɛtumi atena ase na wa negotiate na ɔne mo kasa na ɔtum fo ma yɛmma peace council nkom, Catholic Bishop Conference, Pentecostal ho ahwan, obiara bɛkɔm mo na mo kom ntɔkwa no. Wei ɛyɛ related to any human life, ɛnyɛ soro hɔ ntɔkwa no nko a. Sɛ nipa mmienu kura ɛko ntɔkwa na wɔn mmienu anyɛ wɔn adwene sɛ yɛabrɛ yɛntwa so a, wopa ama yɛmfa sɔfo a yɛse n'ano ka sɛ dɛ sɛ sugar, yɛmfa councillor a onim asɛm siesie, asomdwie mma. Nti yɛsɛ sɛ wɔn mmienu afa, the parties involved in this crisis ne this conflict n'ankasa de hyɛ wɔn tirim sɛ baabi aduru no yɛpɛ asomdwie. Yɛn didiɛ no, wɔn ankasa de hyɛ wɔn akoma mu sɛ afei deɛ yɛpɛ asomdwie no, yɛde bɔɔ so ana asomdwie ba yɛ n'ano bi. Yɛkɔdi Independence Day kora wɔ hɔ a na ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ kama. Wɔn amfa nhyɛ wɔn tirim sɛ yɛpɛ asomdwie. Ɛba ne saa, asomdwie no bɛba so simple, Kwame. Thank you so much, Nyako. Na ɛnra nso, one of the questions a na amanfoɔ ebusa ɛyɛ sɛ wɔn a wɔn nso so pɛ one or two reasons wɔn nya wɔn Ghana Card a wɔn ntumi register wɔn SIM no, what happens to wɔn wallet sika wɔ mu? What I can say ɛyɛ Vodafone Cash. Because Vodafone Cash deɛ, sɛ mpo mpo wɔntumi ankɔ register. na deadline yi aso yi ne etwa mu a, wo sika no ɛnkɔ baabiara. Ɛwɔ hɔnom a. Anytime bi a wobɛkɔ wobɛ pass through the process a wobɛsɛ anya no, your money will come back to you. Wobɛnya wo sika no. Nti be rest assured sɛ Vodacash deɛ, you cannot lose your money once you are on it. Nti mo a na mobusabusa no, eh, for Vodacash, I, I, I can be rest assured on it. Ɛndeɛ mɛtumi asi me bo aka. Though mate sɛ other ones no nso, saa na wɔn nso afa wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ, sɛ wɔn nso bɛyɛ saa. But Vodafone deɛ deɛ meka nsi so pɛn sɛ, wo sika no ɛngyina a wobɛtumi anya wo sika nso so wɔ hɔnom. Nyanko, ɛnora PRC foɔ nso so kɔɔ rounds. Mm-hmm. Sɛdeɛ wɔn hyɛɛ bɔ no. Wɔn hyɛɛ bɔ no. Okay. Na ɛnora as usual, queue no ɛte sɛ wofiri ɛkɔ akɔka ha. Ah, ebio. Na emu wa paa. Because ɛnora yɛ bosome ahyase. Yes. Ɛnora na emu wa pa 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 pa. Na wonim. Ɛyɛ interesting o, Nyanko yɛ very interesting. Ɛnora deɛ mehu sɛ afei sɛdeɛ yɛka facts and giving figures no. Ma wɔn sɛ VR foɔ ne netco afei deɛ wɔn de circular ɛkɔ abɔnten sɛ indeed wɔn anya challenge. Na wɔn srɛ amanfoɔ sɛ wɔn they should bear with them with few days no ɛbɛba back na amanfoɔ nhwɛ anim na wɔn nhwɛ anim sɛ wɔn bɛtumi. So I was saying sɛ Nyako asɛm na ayɛ ka no so wɔn anya fault ɛnyɛ fault, the machines are have expired, all machines na expired and wɔn pɛ bi aba abɛ replace and it will take time. They should be truthful to all of us. But ɛyɛ mi dɛ sɛ wɔn de vending points a wokɔ a wobɛnya bi atɔ no aba abɔnten, so they should do the needful sɛ ɛbɛyɛ ebɛtumi propagate ama amanfoɔ ehu bɛ saa vending points that they are talking about. If not, yɛbɛka ne sɛ deɛ ehu naa saa sɛ wɔn de aba abɔnten, but the specific they don't have what to do. Saa nea nso yɛakyerɛ kwan no wɔ specifics no aborɔnoma. Kwame, deɛ woka kɔ wie sisi a no wahu yɛ na mpɛn pii Ghana yɛtae ka asɛm bi sɛ buroni pɛ manso. Nyɛ Ghana, nyɛ bibifoɔ ne yɛpɛ manso o. Buroni na ɔtwe manso. Manso a deɛ ɛbɛfiri manso no mu aba no ɛyɛ positive, ɛbɛboa daakye. Ma menkyerɛ wadeɛ bi na memfa mɛsi asɛm yi so. Ɛnora ɛna ano 2020 ɔmampanin Akufo Sompa Addo aba FM. eyi owura Domelevo sɛ watena adwuma no mu, wɔnkɔɔ leave, enti wɔnkɔ leave. Ofii sɛ leave no etia mmara ɛna ɔkɔ test mmara no kɔɔ Supreme Court kɔ bisaa sɛ mmara no sesɛn sɛ mmea na meyɛ adwuma, menyare yɛ me baa bi aha me mese menkɔ leave na meso me man na yɛsɛ leave na boa no mfie dodoɔ sɛ yi ɛna dodoɔ sɛ nti by force menkɔ, me mese menkɔ, ɔmo se kɔ. Mmara no monkyerɛ me mu. Supreme Court, mo na moyɛ interpretators of the law. Mmara no kyerɛ ne mu no ɛna ɔmo se deɛ ɔmo de yɛɛyɛ no wode yɛɛ wo no, mmara no se wo na wo se wo nkɔ leave atena adwuma no mu waa wo lie wo na w'akyi kasa ebuo na wo se wobɛtena hɔ atena hɔ nti ɛyɛ unconstitutional. Mmerɛ wei aba abɛyɛ daakye nsɛnna hɔ, obiara bɛdi so. Ɛyɛ anam bia mebɔ mpayɛ sɛ Nyame bɛma obi a wɔbɛtumi akɔ na wakɔ akɔ test law ne bio sɛ me ankasa mede me sika akɔ akɔtɔ power, mepɛ de agu so na ma use na mede adi dwuma. Wobɛduru fie a ne yɛdum wo nkanea bɛyɛ 2 days, 3 days, wonya kanea nnam. Wofrɛ deɛ ɔbɛproduce kanea anaa deɛ ɔbɛma wo kanea da mu no a, abosome ne wɔmfaeɛ, na wɔtwe ne wɔmfaeɛ, nansa ne wɔmfaeɛ, na moda sum mu. Me ankasa afa me sika akura me ne wo wɔ apam sɛ ɔbɛma me kanea na me nso matua ne ka, na masɔre na mafa sika akura na mepɛ power atɔ na menya bi na medi line so. Mepɛ obi a da koro no Nyame ato ne nsɛm a obɛtumi anya lawyer na wɔde akɔ court sɛ me ankasa me ne wo wɔ apam sɛ wo na wabɛma me power na mekura me sika na menya power ntɔ a, ɛdeɛ ne yɛnyɛ wɔn tɔrɔ bi a wɔn ma service providers ni ma Ghanafoɔ yɛ kɔ ahohiahia mu bebree. Ebi te sɛ network providers yi, Kwame, wo ankasa wode wo sika akɔtɔ airtime ɛwɔ wo phone so na wopɛ call ayɛ no, wotumi twa call no ara na egyina so ɛnka hwee o. Wo phone wakyagye ne kama. Airtime no tim so, nanso so wofrɛ a ɛnka hwee o. Ɛno ara ne bo tɔ mu a na ɛkɔ. Wode wo sika akɔ akɔtɔ internet data na ɛtaa wo phone so. Wopɛ sɛ wo browse wo biribi, wode gyegye w'ani, wode hwɛ biribi no, wobɛyayayayaya ɛmma. Ɛnso so na wo data wɔ so. Sompa FM. Ɛmma nyinaa no ne yɛte wo. Sɛ obi asɔre afa ne sika akura, ɔrekɔ akɔpɛ power atɔ, na wadi line so ara almost one hour. Yeah, nyɛ sɛ ɔde kyɛ no. Na wɔnenam kuro yi mu te sɛ sɛbi o, wɔnni dwumadi. Ɔkɔbɔ atifi, na wakɔbɔ anaafoɔ, ɔkɔbɔ apueeɛ, na wakɔbɔ atɔeɛ, ɔrepɛ power atɔ. Na wo no, wode si nɔkorɛ wɔ mu ne sie no, amanyɔsɛm huhu nti. Mekɔka nɔkorɛ ne sɛ, yɛ adeɛ no a yɛde tɔn power ma nkorɔfoɔ no, aso paae. Ɛnte saa wɔbɛka sɛ me make the government unpopular nti the people a wo serve wɔn a wɔyɛ wo priority no wɔn nsɔfa na sɛbi wɔn nenam bakyere bakyere sɛdeɛ yɛnni hwee yɛ no. Wotumi kyini kuro yi mu ara na wapa aba. Sunyani kuro yi mu nso na woforo afiri ha akɔ ha 4 cedis. Enti imagine sɛ mete night market area ha ɛna mese mepɛ power atɔ, mehwɛ aseɛ ha yi adeɛ no a mannya bie no, oh ma mentoa so nkɔ ha. Wobɛtumi akyini a imagine 4 cedis dodoɔ a wɔbɛtua. Enti wɔkɔduru ha a yɛse oh yɛdeɛ network no mma. Na Kwame deɛ ɛyɛ sɛbisɛbi o, korɔ no sɛm korɔ ɛwɔ mu ne ne sɛ adeɛ no ka nɔkorɛ kyerɛ customer no a ɔbaeɛ no sɛ pakyɛw asɛe. Enti wo ba a na wa assure wo sɛ network no nyɛ, sɛ network nyɛ deɛ a, Ɛnyɛ with deɛ a ɛbɛba. assurance ebia ɔkyena na aba, ɔkyena na wasan afa car ba. Ɔbɛba abɛduru hɔ no, network nyɛ. Eh, na network bɛn nko na ɛnyɛ? Bankfoɔ ne anim yie, wɔn sika sa wɔn coffers mu a, woduru a na yɛadaadaa wo sɛ network nyɛ, wode bɛto hɔ deɛ a network yɛ. Bankfoɔ ne anim sɛ wɔn pɛ saa adeɛ no yɛ. Woba abɛyi sika na saa da no, sika no nhyɛ da nnɔɔso wɔ sika korabea hɔ so, system no ayɛ low. Network ne signal ne wɔ fam paa nti yɛyɛ kakra a na waba. Na yɛreba abɛtɔ power nso so na yɛde adi dwuma. Imagine sɛ obi a ɔwɔ cold store na ne nam sɛe. Hwɛ sika dodoɔ a ɔde akɔkra nam, ɔmmɔ ka. Imagine sɛ obi a ɔde produce biribi tɔn na aban gye toɔ firi ne nsam na ne customers bi firi akyirikyirikyiri bɛba abɛto nneɛma wɔ ne nkyɛn. Wɔn bɛba no ɔse yɛnya power ntɔ nti ɛnɛ yɛn produce hwee. Come on. Ɛberɛ so sɛ wɔn a provide service de ma yɛn no, wɔn ano kasa ne ne wɔn ne yɛn nyɛ pɛ. Mma mo mfa mo ano nkeka na yɛn customers na ehia yɛn na customers yɛn nam ne yɛnya power ntɔ na mo fra kadam yɛ sɛ yɛn network. Kwame ɛtɔ mmerɛ bi a ɛyɛ yɛ obi ka nɔkorɛ kyerɛ wo a ɔno ne wo dɔfo o. Ba Ghana ha no so obi bɔ w'akyi a na saa nipa no ayɛ w'atamfo. Obi a wɔtumi nya akokoduro ka nɔkorɛ kyerɛ wo sɛ masa mo nneɛma no a mode di dwuma fidie no a mode tɔn power no aso pae eti ɛnyɛ network na ate kɔ na obu afu sɛ release no kura mma obi. It's not it's not the best. Wo serve nipa a you don't have to go with sycophants. Go with ɔmo a nɔkorɛ no ɔbɛtumi aka akyerɛ wo. Kee adeɛ a woyɛ no deɛ nyɛ. Adeɛ no asɛe because asopae ɛnyɛ adwuma bio na Kwame mpakyɛ wo o sɛ nka ɛyɛ product ɛna asopae a nka wobɛkɔ so ama na wɔ hɔ na wadi. Ka wo mma ne wɔ hɔ na wadi. Na adeɛ a ɛha adwene ne sɛ wonim sɛ adeɛ no ne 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 duration ɛde bɛ expire nie. Afidie no a wode tɔn power no mfe a ɛdi ansa na asopae nie. Adɛn nti na wo nim ne saa no sɛ bi ɛbɛka 2 years a wonim sɛ you go through procurement processes. Ɛnte sɛ deɛ masɔre prɛko bɛ yi ara no na masɔre sɛ meekɔ Nana Bosoma dwom meekɔ akɔtɔ adeɛ ɛnte saa. Wei no ɛyɛ adwuma a you go through procurement processes. Enti ɛsɛ sɛ wotena ase hunu sɛ afidie no bɛ expire by 2 years time na na wahyɛ procurement processes no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnspire nwie ansa na wo customers akɔ ahohiahia mu. Enti sɛ baabi dodoɔ no ara de aspire a, gye sɛ da biara yɛkɔgu VRA na yɛatumi anya power atɔ. Fada hɔ ɛ. Ɔbɔku, uh, maakye. Yɛsɔn. Wompom te sɛ yi. Ɛnyɛ deɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ binom ayɛ deɛ a, Awurade deɛ, nka wayɛ n'afa mu deɛ. Na ɔse ɔno na ɔbɔ na ɔnkyekyɛ. Nti ɔde adom no dom a, na ɔka kyerɛ sɛ mede wo pa ama wo, afei kyekyɛ. Kwame na binom ɛkyɛ die. Sɛ nte saa deɛ anka ɛya. Kwame, yɛn nyinaa yɛte ɔman baako mu. Na adɛn na obi ne aboa nom nsuo na saa nsuo no obi nso mfa mma n'aboa mpo mma no nnom? Kwame, sɛ nyɛ saafoɔ no deɛ a, nka oye. Alright. Ah, ansa mɛmo aba topics on ɛyɛ uh, Nedco VRA wɔn vending points no VRG foɔ kɔ uh, vending points no nnura ɛkɔ hwehwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛkɔ na VRA foɔ nso de circular aba a ɛka sɛ oh wɔn release ne ɛka sɛ oh indeed wɔn anya problem with their machines ɛwɔ vending points no bi nti wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛyɛ but asen breku abrɔnoma ɔka asen breku. Ah, Kwame. Mekae. Asen breku anɔpa yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ hɔnom na yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ hɔ na maame ni nkɔmmɔ wei mbra anɔpa yi me ne lawyer Amo Date ɔyɛ spokesperson ɛma Ira Kennedy Agyapong anɔpa yi yɛne ne ni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ camp nso deɛ ɛkɔ so ɛwɔ camp kansa anɔpa yi maakye yɛn. Ya me nua na mo ho te sɛn? Bɔkɔɔ nso ne abusua no ho te sɛn? Ah, Nyame adom, yɛasɔre anɔpa yi a yɛn ho ɔden deɛ, na deɛ ɛbɛka nsa ne onyam kɛse a no nni kabea ɛnka twɛ agya no. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Ah, sɛdeɛ ɛnyaa ne nteɛ no, maame ni kan mu sɛ wei, camp te sɛn? Oh, camp deɛ, anigyeɛ nko ara. Oh, Camp wow. deɛ, camp da din, yɛn ani agye paa. Ɔse, momma mo ani nnye na mo ho nsɛpɛ mo, sɛ mo akatua so wɔ soro. Nti yɛn ani agye. Ɛnora ɛyi ɛbɛ yɛhyɛ adwoada ase na afei yɛ declare sɛ forms yi ne adeade a na amanfoɔ atwa anim sɛ ei na kɛne bɛbɛ yi forms yi wɔn kɔ akɔfa yɛbɛte a na wei akɔfa no deɛ yɛbɛte a na sɛ neɛ fans yi amanfoɔ bisa ho asɛm paa sɛ sɛ makɔfa na the current status ɛte sɛn. Yo, me nua meda ase pii. Edi kan ma memfa saa akwanya yi so nkyia Asɛmpa atiefoɔ nyinaa wɔ Bono Ahafo. Wonim sɛ me din Datɛ no ɛyɛ ɛyɛ ɛfiri Bono. Oh wow. Oh yes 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 yes. Bekum. Oh nice. Bekum. Efie ni fie. Efie ni fie. Efie ni fie. Yɛfrɛ no Kwaku Datɛ. Kwaku Datɛ. Ɔkyiri fie oku ɔkofo Datɛ. Gyebiri gyebiri kankanfo nkategye mu a yɛnto n'ani ha soɔ. Nti me nua sɛdeɛ mese kan nkategye mu yɛnto n'ani ha soɔ. Na na nnipa pii nim sɛ Akompreko Agyapong ebi a ɔrebɔ ntoa anaasɛ ɔnenam ɛna ebi a ɔreboaboa delegates ano de Sompa ama FM. Honourable Alan Kyerematen anaasɛ ɔde no ma Vice President. Ɛyɛ nokorɛ, nnora dɔnko pɛpɛɛpɛ ɛna Akompreko Agyapong ne campaign manager ɛne ne campaign chairman ɛne ne campaign team members wɔn kɔɔ head office ɛkɔfaa nomination form no ntanyummerɛ between 7:30 and 8 no ɛna yɛde kɔhyɛɛ ne nsam sɛ, Me wura, wosoma sɛ yɛnkɔfa fɔɔm no mmra. Yɛde fɔɔm no aba. Enti sei fɔɔm no wagye. Wada obiara ase, wada Ghanafoɔ nyinaa ase. Ɛna ɔde too n'anom tuo sɛ, Sɛ meka kyerɛɛ mo sɛ memmɔ ntoa mma obiara, sɛ meka kyerɛɛ mo sɛ mehia nti makɔ akɔfa fɔɔm no on my own, yɛ a yɛbɛfille fɔɔm no na yɛ make sure sɛ yɛafulfille all the requirements no a wɔhia no na yɛasubmit fɔɔm no. Nti Akompreko Agyapong, yes, Ɔham yɛn ansa na ɔsii nsuo mu. Akompreko Agyapong waba for the grassroots. Akompreko Agyapong waba for the onnibiefoɔ. Akompreko Agyapong waba for mmaa. Ɛno nti form no a yɛakɔfa no nyinaa, masa yɛ anidasoɔ kɛseɛ, anidasoɔ amapa na aba ma yɛn nyinaa. Nti yɛyɛ ho adwuma. Yɛ a anigyeɛ mu no, camp ani agye a yɛasiesie yɛn ho na yɛastate ayɛ form no ho adwuma. na mmere pa mu no na yɛde akɔma mpanimfoɔ na wɔn nso so atoto yɛn ano. Na wonim sɛ deɛ nti a na ma nnipa pii fo sɛ bi ako mprɛko Japan wakyɛ ɛne sɛ wohu sɛ na yɛrebɔ ntoa o, yɛtate ntoa no firi Accra, yɛwie na yɛkɔɔ Central, yɛkɔɔ Western. Enti time a wɔyii nomination wɔ hɔ no nyinaa na yɛwɔ na yɛwɔ na yɛwɔ Ashanti region. Yɛwie Ashanti region tour, wohu sɛ Ashanti region constituency no yɛ 47, ba baako pɛ ɛna yɛantumi ankɔ efisɛ wɔn wɔ nsɛm bi wɔ court a wɔsɛ court ka wie nti yɛ yɛ visitee 46 constituencies in Ashanti region nti time wɔn kaa sɛ mmerɛ no aso sɛ yɛyi poma hɔ na obiara mmɛfa ne krataa na ɛnni kwan sɛ yɛtwi fa Asanteman so na wɔ sɛ yɛne wɔn wie biribiara pɛpɛɛpɛ na yɛda wɔn ase asa nkɔmmɔ a yɛne wɔn adie nti yɛwie Wednesday yɛwie Wednesday no na yɛkɔɔ Nkran Yawada no nti Yawada no yɛdi Nkran no ara pɛ. na yɛkɔfaa form no. Nti form no deɛ yɛafa. Nti ɔse ma obiara abufuo me nuanom, ɔse ma obiara koma tu, ma obiara yam nhyehye no, fisɛ wayɛ ready sɛ ɔbɛsom ɔman no, efisɛ wayɛ ready sɛ ɔbɛ runne this competition. Nti ɔsrɛ mo, mmerɛ no so a yɛbɛba bɔ no, yɛne delegates no nyinaa bɛhyia, yɛbɛba mo nan ase, yɛne mo bɛdi nkɔmmɔ, yɛde nidie bɛma mo, na yɛde anisoadehunu ato mo anim. Nti yɛbɛba mo nan so. Nti moamma obiara nnaadaa mo. Sɛ obiara ba bɛka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ akompreko fɔm no koraa a wakɔfa no koraa hɛ, ɔbɛgya ato baabi a, masa monsi de huu. Mesɛ papa papa no mu, onim nea ɔreyɛ o. Obi a ɔde ɔseɛ yɛ ɔyɛ o, obi a onim kum na ɛde no gyina ɛko ɛɛ ɛtra no. Nti wei deɛ na in simple terms no, question a wobusaa me yɛfa fɔm no, ɛɛ camp yɛ very happy, camp yɛ very ready, camp ani agye paa sɛ ɛɛ race no yɛbɛ run to the end. Yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ kakra a mahu yi ne Ntoa kakra a yɛabɔ no, awerɛhyɛmu sɛ sɛnea ɛteɛ biara, Sompa Komprɛ kɔ FM. ɛkɔ. Sɛnea Ghanafoɔ ka sɛ delegates momfa no mmra, delegates momfa no mmra no, sɛ delegates de no ba a, ah, ɔbɛbɛ, ɔbɛbeati Mahama hands down ama abɛyɛ the President of the Republic of Ghana, abɛbuebue nnwuma sɛnea ɛyɛ da biara ɔyɛ no ama Ghanafoɔ nso anya wɔn ntoma pa afira. Na deɛ ɛrekɔ soɔ no no. Na ayi ka sɛ ɔbɛn musa wei sɛ eduru baabi amanfoɔ sɛ ee yɛde akuafoɔ na akɔfa obi si dwomfoɔ na akɔfa na adɛ camp deɛ mo mo ni saa support no bi hɔ mo anam kɔfa yei. Yɛn no nnipa a na groups a na yɛpɛ sɛ kɔfa na yɛ over 100, 100 groups wei si sei wei si bɛkɔ akɔfa wei si bɛkɔ akɔyɛ sei wei si bɛkɔ akɔyɛ sei ɛna yɛ decide sɛ no ɛɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛ create biribi ama wei aka sɛ oh ɛna wei na ɛkɔfa maa no na wei ama ɛkɔfa maa no so ɛnam sɛ yɛyɛ ɛyɛ unify a ɛyɛ nnipakuo a yɛka nnipa bɔ mu na yɛtete nnipa mu no akomprɛko na akɔ akɔfa no adeɛ ɛna wada wɔn mu a na wɔn mu express hwɛ wonim sɛ wiase yɛwɔ no yɛse sɛ wobrɛ wo ho ase a onyame ma wo so sɛ wobrɛ wo ho ase a onyame ɔma wo so wonim sɛ David na ɔte nwuram David na ɔte nwuram Ɛnna Samuel baa fie. Yɛfrɛɛ ne mma nyinaa baeɛ. Ɔse, Daabi, ɛnyɛ weinom mu biara na mehwehwɛ. Na nya biara, ɔba, ɔnni ba biara, ɔse, oh, me baako yi na ɔte wuram. Ɔse, frɛ no bra. Ɔbaeɛ no, Nyame sraa no ngo, ɛnna ɔbɛyɛɛ ɔhene. Saa pɛpɛ na Kompreko Agyapong deɛ no ɛteɛ. Ahobrɛaseɛ mu, bɔkɔɔ, yes, amanfoɔ pɛ sɛ wɔkɔfa ma no, ba, ɔse, oh, me wuranom, momma menkɔfa o, na me ara menyɛ nneɛma, na momfa mo mpaebɔ, momfa mo mpaebɔ ne mo nim nkae m'akyi. Enti fanfare no deɛ mo mo yɛ Sompa na deɛ FM. ɛda yɛbɛ lante yɛ campaign no me nua sompafoɔ ɛna bɛhu sɛ mo mo din no koraa mi dɛ sompa bɛhu sɛ sɛ papa yi wasom paa enti yɛ we are waiting when we launch our campaign wobɛhu the groups a ɛda yɛ a lot of groups hwɛ mempɛ sɛ mebɔ odin wɔ ha ɛyɛ ɛdɔɔso dodo me koraa na ɛyɛ me nwanwa nanso so nyansa mfiri aseɛ ne Yehowa suro nti na ɛmaa no baa saa no. Okay. Kanso anɔpɛ yi deɛ ɛɛ eh, ma yɛn nan ase na sɛsi a makɔfa sɛdeɛ ɔkae no sɛ mo lanche campaign a yɛbɛsɛ adi nkɔmmɔ. Oh, yɛ lanche campaign sɛ mo nya mo bɛba eh, it is going to be a grand style na mo bɛhu ɔdɔ a Ghanafoɔ apart from NPP foɔ mo hu ɔdɔ a Ghanafoɔ paa ɛwɔ ma Akomprɛko. Hwɛ yɛ baa a yɛ yɛ bɔ ntoa yi a yɛ starte wɔ Adwira yi a yɛ bɛ wie wɔ Dwabin yi a yɛ kɔɔ all the 46 constituencies in this country no ɛna hu ɔdɔ a Ghanafoɔ wɔ ma Akomprɛko. Baabi a bɛkɔ biara no wɔn ma ne sisi ne kaa mu firi dwom na ɔnam fam ara de akɔ baabi a yɛkɔdi nkɔmmɔ no. Wɔn di n'akyi, ebinom de apɔnkɔ ahyia no. Hwɛ mpo Asoase, Asoase ha yi a. Time ofiri yɛduru airport round about na Muslims no de apɔnkɔ mako mako three ahyɛ jalabiya te so de abehyia no wɔ airport round about dii n'anim ma ne faa fam firi airport round about to the Presbyterian church a ɛwɔ Asoase a congregation no koraa yɛ the Mampusi congregation. Wate aseɛ? Enti hwɛ sɛ hwɛ sɛ hwɛ ɔdɔ Asoase mu ɛdane butuiɛ. Yɛkɔɔ Dɔbɔnso Ɛwɔ Afram Plains ɛdane butuu yɛ. Adwira ɛyɛ Orphan Constituency ɛdane butuu yɛ. Baabi a yɛbɛkɔ bia Bantama deɛ booboo, Swami hey, Subin abutu everywhere. Baabi a yɛbɛkɔ bia Manso, Manso Kwanta, Manso Adubiase, everywhere. Nnipa, apart from the delegates no, edwomfoɔ, temanmufoɔ, ahemfo, ahemafoɔ ɛbɔ bum ɛbɛ ɛbɛtena dɛm sɛ ɔmbɛtie papa no nsɛmpa. Nti. like a magnet. Ɔhu sɛ wiase sɛ woba na sɛ wowɔ adɔyɛ ma nnipa, ewiase sɛ woba na sɛ wode nokwaredie ka wo bra ho, ewiase sɛ woba na sɛ wodɔ wo man, ewiase sɛ woba na sɛ wodɔ mmabunu, ewiase sɛ woba na wodɔ nnyanka, ewiase sɛ woba na sɛ nnipa bibire biara ho hia wo a, ɛyɛ a na wonya dɔ. Ɛyɛ a na wonya dɔ. Nti baabi a bɛkɔ biara, ɛyɛ a na ɛma fokora nkwa sɛ, ah, nti papa yɛ hu no TV so, nti wogye di sɛ ɔbɛba manso nkwanta ha. Yɛ kwan yɛn nyɛ ɔbɛba ha. Afei wɔn wɔ hɔ a ne yɛpie. Wɔn sɛ, ah, mo gye sɛ papa ɔbɛba wɔ hɔ a ne yɛpie. Hwɛ all the way Afampere, hwɛ all the way Ɔkɛkare, hwɛ all the way Aburi, hwɛ all the way baabi bebree yɛ yɛakɔkyinkyini a ɛnɛ wɔde wɔ nkran. Nti ewiase deɛ biribiara yɛsi yɛsi asɛm kɛseɛ baabi a na frankaa si so. Nsɛm a wɔn kaa nyinaa ne sɛ adeɛ no adane o, asɛm bi bɛsi o. Nti delegates no se hwɛ, once they were blind but now they can see because Akompreko deɛ ɔba a ɔnni atɛm, Akompreko deɛ ɔba a ɔnyɛ tribalism, Akompreko deɛ ɔba a ɔnyɛ sɛ wei yɛ Muslim, wei yɛ wei ni, wei yɛ wei ni. Ɔba a ne nnwuma pa a wayɛ ama party no, ne nnwuma pa a wayɛ wɔ ne constituency, ne nnwuma pa a wayɛ ama Ghana man ne Ghana mmabunu no, ɛno na ɔde to dwa. Ɛno nso so ho na delegates no ɛrehwɛ, ɛno nso so na temamufoɔ no ɛrehwɛ a wɔn show love ɛde kyerɛ sɛ, sɛ mode papa yi ba a, yɛn yɛbɛto aba ma no. Aso anɔpɛ yi yɛn nsa na ase biom. Nyame nhyira mo nyinaa so mpa. Nyame nhyira wo nso. Okay. Yɛwura a yɛne ne di nkɔmmɔ anɔpɛ yi, ɔno ana ɛkasa ɛde ma Kennedy Agyapong uh, campaign no, lawyer Amo Date. Na anɔpɛ ɔno nso de ne deɛ ba sɛ yɛwura Kennedy Agyapong akɔ akɔfa ɛyɛ forms nso na mewɔ uh, Asin North na meka kyerɛw sɛ ɛyɛ the district capital ɛma Asin North. Woduru hɔ doma na mbusa aborɔ doma sɛ indeed onim saa kuro no deɛ Asin Bereku. Na Asin Bereku duru hɔ anɔpɛ yi a wɔ edin Asin North no Electoral Commissioner declare sɛ indeed abatoɔ by election sɛ ɛba abɛkɔ no hwɛ wode bra Facebook Sompa 98.9 Sompa FM 98.9 na bɛhwɛ adeɛ ba me with immediate effect ɔmo ahyɛ ase edwi ɔmo kwan no awurade yankopɔn etu woduru ase bereku a ɛɛ wɔhyɛ sɛ ase north ɛkwan no na wɔn sɛ adwuma ɛrekɔ so a gutters a ɛwɔ sɛ wɔn yi deɛ abubu deɛ wɔn bɛyɛ bie wɔn atu abena wɔn ahyɛ ase ɛyɛ anwea nso na wɔn de aba abɛgu hɔ ɛɛ kyɛ sɛ kɔ the other picture no nso so na wɔn ɛyɛ adwuma saa yɛ adwuma wɔ hɔ saa because of sɛ we have a by election a nyame bo a ɛno nso ɛbɛkɔ so yako. na ɛsere o wohunu saa nneɛma wei biara yɛ na ɛsere ɛna Ghanafoɔ nyɛ sɛbio mmɔfra a yɛawo wɔn wɔn ntumi reason for themselves a wɔbɛka sɛ o ne yɛgu so yɛ dada ɛna ɛhɔ to yɛ ne yɛgu so yɛ dada ɛna biribi ma biribi bɛbɔ mu ɛna yɛgyae guu hɔ na mo gyae guu hɔ a yɛanya right time biara ma mmayɛ sɛ yɛ declare sɛ yɛkɔ akɔyɛ by election wɔ hɔ. Ɛno nti na ɛbɛtu mu na ahyɛ mo nkuran na apamo mo te sɛ deɛ biribi sa mo no makɔ akɔyɛ. Kwame, sɛ yɛkɔ ne sɛ yɛ a wɔho ɛbɛkɔ akɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a adwene bɔne bɛba nnipa bebree tirim. Ɛbɛkɔ akɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛ sɛ yɛ a na ɛbɛkɔ deɛ a yɛyɛ democracy no a yɛpɛ sɛ ɛnyini no ɛnyini da. Mfie no deɛ yɛbɛkɔ so akan mfie mu oh yɛ practice democracy no yɛnya 30 years, yɛ practice democracy no yɛnya 40 years, yɛ practice democracy no yɛnya 50 years, but na deɛ wɔ mu ankasa no deɛ ɛnyini yɛ. Wo deɛ yɛte ha yi ma no kɔkɔ twea ma Sunyani East MP nka sɛ oh menkɔ bio animanim yi a na ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛyɛ by election. Me me menka sɛ wafiri mu ebia biribi nti na ɔso o menkɔ bio animanim yi a no mafiri parliament ma resign for reasons best known to him a wobɛ wobɛte sɛ EC declare date yaa kɔɔtɔ kurom kwan sɛ sika ni wɔ koraa contractor bɛkɔ akɔgye bosea aban bɛnya bosea de ama contractor ɛkwan yi aban bɛtumi ne contractor akasa. Ɛma kɔɔtɔ kurom kwan a yɛagya ato hɔ fɔ mmerɛ bebree a saa berɛ nsuo tɔɔ nnora yi, kɔkɔfa so na hwɛ. Awia bɔ a, kɔkɔfa hɔ na hwɛ. Na yɛmfa kootaa ngu so no deɛ, yɛnka sɛ yɛawie kwan no. Yɛnka sɛ kwan no ada so. Until sɛ yɛbɛfa adeɛ bi tum ne so no, yɛnim sɛ yɛnwie kwan no. Kwame, for some reason, wopɛ a, ma Sunyani East MP nka sɛ menkɔ bio nnɛ, ɛnnɛ fie da yi. na yɛn declare by election ɛfiri ne naawɔtwe wobɛhunu caterpillar akɛseɛ ɛne adwumayɛfoɔ a ɛhyɛ reflectors ɛbɛsi kotokrom kwan so na wɔayɛ adwuma asen berɛkufoɔ yɛwɔ Sompa FM Central Regional Correspondent yɛfrɛ no Eric Anan ɛno a mehyɛɛ da ne ne di nkɔmmɔ mm. ebisane sɛ ɛhɔ no te sɛ no so wɔn akwan nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ area hɔ wɔn akwan nyɛ Na wɔakaakaakaakaaka, obiara mmuaa wɔn. Adɛfɛdɛfɛ nsɛm a ɛnora mpanimfoɔ a ɛwɔ NPP amanyɔkuo mu wɔ Asen mpatamu ɔka kyerɛ kurom hɔfoɔ no ne sɛ, na yɛreyɛ kwan no, na ɛyɛ sikasɛm na ɛmaa no twentwɛn ne nan ase. Kwame na mpaatwɔ wo o, sɛ na ɛyɛ sikasɛm a, ne deɛ yɛkɔfaa sika no wɔ he? Enti dadaada ne nyina IMF sika no yɛmfa mmɛyi kwan. Dadaada no, yɛammeki any effort. Yɛntu anammɔn biara a ɛkyerɛ sɛ yɛdwene ɔmanfoɔ no ho. Wɔn hiahia a wɔnam mu no, ɛda yɛn akoma so. Yɛne wɔn resu bom. Nti baabi a ɛfɛfɛ biara sɛ yɛbɛnya sika, yɛbɛnya mmoa na yɛba abɛyɛ wɔn akwan no, yɛmmɛyɛ. Until sɛ yɛbɛkɔ by election. Adeɛ wei wahu. Ɛbɛma kurom hɔfoɔ no bo afu, na wɔ me mesusu sɛ wɔbɛto wɔn aba no n'akɛseɛ mu de ama Honourable James Gyakye Quayson. Mm. Mesusu sɛ ɛbɛhyɛ wɔn abufuo. Already no, ɛhɔ no nyɛ seat a ɛhyɛ da wɔ hɔ bebree de ma New Patriotic Party or any other political party apart from NDC because ɛswinge kakra wɔ Central Region. Na wo no watena hɔ ara ma yɛafa wo hiahia mu. Woatena hɔ ara ma yɛafa kwan fo so. Woatena hɔ ara ma ɛyɛ mpuntuo. Yɛkaa sɛ yɛrekɔ akɔto aba deɛ, wo nan ase ha, wode katapila abɛsi so a yɛreyɛ kwan. Ɛnna yɛbɛto atia wo. Wopɛ agyae kwan no yɛ already yɛ yɛatena mfuturo mu ara, yɛatena atɛkyɛ mu ara. Nyɛ afei na wode praeɛ sini ba abɛdaadaa yɛ sɛ wode bɛtwi adwaeɛ. Mesusu sɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana sesie no, ɛbɛhyɛ nnipa bebree abufuo, especially Central Region foɔ a wɔn wɔ Asin North. Mm. Wɔn bɛto aba no n'akɛseɛ mu de ama Honourable James Gyakye Quayson. Ebi nso wɔn da eh, Quayson ase because ɔno na ama wɔn enya akwan no. Ane nso. Already ɔka sɛ ɔbɛma aban pressure nti pressure na no mu nsɛ ahyɛ ase ɛyɛ adwuma no. Ɔmom aha wɔn nna Honourable James Gyakye Quayson ase one wɔn nna Owura Michael Ankomah Nimfa ase okay. Complainant no a ɔde asɛm kɔɔ mm. court no two wɔn nna Supreme Court ase sɛ wɔn interpreti mm -hmm. sɛ wɔn interpreti yɛ na go to the favour of Honourable James Gyakye Quayson a yɛn declare ne seat ne vacant wɔ parliament anka by election ma so mm. nka saa mpuntuo no ɔbɛtwe aba koraa a ɛbɛkyɛ Sɛ ɔbɛtwe saa kwan yi a yɛyɛ ne butubutubutubutu. Kwame, wei no koraa gye sɛ yɛhyɛ aseɛ na yɛkɔsrɛ Electoral Commission sɛ by election bɛba so a yɛ ɔma date no nkɔ animu. So wate aseɛ? Sɛ by election bɛba so a yɛbɛhyɛ aseɛ akɔsrɛ EC ɔma date no nkɔ animu. Nti nka wei no bɛyɛ 3 months bi a, ah, nka yɛde quota bɛgu so sɛsi a. Ka yɛde quota bɛgu so sɛsi a within 3 months period ah ka wɔn bɛyɛ kwan no butu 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 butu. Awurade mebɔ mpaeɛ srɛ wɔ ɛna anɔpa yi abatoɔ mpɛsoa biara mpuntuo nkɔ so wɔn akwan nyɛ nneɛma nkɔ yie ma mpɛsoa ne sofoɔ no ma wɔn mmarahyɛ badwani nwu ne yɛntumi nya mpuntuo wɔ saa abatoɔ mpɛsoa ne so. Amen. Kwame. Maame mmra so anɔpɛ nkɔmmɔ ne adi bebree dɛn na wɔfa. Kwame ɔwɔ ka ani berɛ. Ani berɛ wei deɛ wei wakeka. Ɔmmɔ odua. Na akontaa nka no wei deɛ waka paa. Kwame ɔmmɔ odua. Kwame. Hmm? Hwɛ. Mhm. MP betumi MPP foɔ betumi afa asen akonnwa no. Mhm. Wɔn betumi afa. Mhm. Kwame yɛ sika. Yɛ sika. Mese me ne Nyarko so nyɛ adwen mhm. sɛ ɔka sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ nyɛ mmerɛ wei na ɛɛ wɔn bɛyɛ yakwan ɛnyɛ Kwame. Wɔn de sika bɛtɔ wɔn mo. Wei na ɛto no nnwom. Ɔsɛ wayɛ bi da o na ɔbɛsa na ayɛ bi o. Wayɛ bi da o na ɔbɛsa na ayɛ bi o. Wayɛ bi da o na ɔbɛsa na ayɛ bi o. Kumawu ayɛ bi da o na ɔbɛsa na ayɛ. Kwame, sɛ NPP ne NDC fo ama yɛ ayɛ aware sɛ it's not about the heart of the people. It's not about the willing of the people, neither the nipa n'akoma so adeɛ, but it's about intimidation. Nyako bɛdi MP, wobɛdi MP. If wowɔ sika nko adeɛ wobɛdi. Kwame saa na ɛwɔ no sɛ ɛnyɛ deɛ kuro ne pɛ o, ɛnyɛ deɛ ɔman ne pɛ, but deɛ party bi pɛ no, ɔno ɛna Kwame obɛdi member of parliament. Kwame, mepɛ sɛ memusa mo asɛm bi na asɛm na mebusa mo no ɛyɛ NPP fo sɛ nyako ɔmo yɛ sɛn. Let me quote from the word ahyɛ di nketea then ɔsɛ akorɔmfoɔ 17 sese no ɛyɛ nominees ni yɛ sɛn? Ɔmo ɔmo akɔfa deɛ sɛ ɔmo nam bɛyɛ num. Ayi dabi o, ɔmo buru 10. Dabi, ɔmo ɔmo akɔfa fɔm. Wɔn a ɔmpɛ sɛ ɔmo kɔfa. Dabi, ɔmo ɔmo afa. Sese ɔmo ɔmo afa, ɔmo yɛ sɛn? Ɔmo ɔmo kɔfa deɛ sɛ bebree. Ah, mate sɛ ɔmo yɛ bɛyɛ sɛ 10. Kwame, yɛnhwɛ adeɛ bi. One, wɔn a afa no binom yɛ aban adwumayɛfoɔ. Kwame, deɛ mente aseɛ na mebusa yi o, sɛ binom ɛrekɔ akɔfa, binom afa awie a, deɛ ɔkɔ akɔfa, Honorable Kennedy Agyapong deɛ ɔyɛ member of parliament, right? Ɔyɛ businessman, nti yɛnim sɛ sɛ ɔkɔ aprɔbɔ a, ɔde ɔno ankasa ne resources ɛna ɛrekɔ no. Kwame, what about wɔn a ɛte akonnwa soɔ, wɔn nso so ɛrekɔ a? Kwame, deɛ mpɛ sɛ mbusa ne sɛ wɔn nso so ɛrekɔ a, Kwame, resources na wɔn de kɔ no, Kwame, ɛyɛ hwan kaa? Kwame Badwa, wo follow me deɛ ka na saafoɔ ne bɔ no. Ɛnyɛ ɔmo sika. Hwan sika? Ɛnyɛ ɔmo a na akɔtɔ fam sɛ obi na nfa sika mɛtɔ mo. O Kwame, wonte maseɛ. Kennedy Agyapong ɛyɛ businessman, wakɔ pick ne forms. Kwame, ni problem na other nominees na wɔn nso so apick forms na wɔn yɛ government workers no, wɔn kɔ entourage no, cars na edi mu no a ɛnyɛ official work no kɔ akɔ ɛbɛ ɔkɔ campaign no, who bears that cost? Menya nhu bi saa, menya nhu bi saa. Onya nhu bi saa? Ɔsɛ sɛ ɔmo ɔmo kɔ no deɛ, obiara de ne car na ɛkɔ. Sɛ vice president wapick ne form. Woka ne saa na mehu vice president nya nhyɛ n'aporɔbɔ no ase officially. Nti adatɔ no ɔkɔ no yɛ a ɔkɔ ne sɛ tɔ kɔ. Oh, sɛ baako yɛ ɔkɔ wɔ ayi Kumawu yi ɛba election ana ɔkɔɔyɛ deɛ ɔkɔɔ wɔ NPP foɔ organize wɔ sɛ Kwawu sɛ hin, ɛno nso ɔkɔɔ no, ɔkɔ in the name of ne party. Nti mehu ayi bi ɔkɔ dan no ɔbaa ha yi, yɛ invite no as vice president na ɔbaa Gabana sɛ Gubana foɔ ɛ program yi aha. Nti mehu tɔɔ deɛ wakɔ a ɛno yɛ ebi te sɛ deɛ Kennedy Agyapong ne Alan Kyerematen mokɔ no. Nti Kwame, yɛte kurom ha nti sɛbi yɛgyimi a dɔkora ato ahye nti Kwame yɛnhu. You see, nokora wɔ hɔ a yɛntumi nka nkyerɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ binom. Kwame, yɛwɔ official work a ɔpanyini ɛkɔ akɔyɛ ne yɛnim sɛ ɔkɔ ha ha deɛ ɔkɔ akɔyɛ campaign. Kwame, V8 na naano ada His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo bɛto yɛnim ne sɛ ɔwɔ 13 ayi a wɔpɛ sɛ ɔcut down cost no. Kwame, one of them ɛyɛ the use of V8 ne other things. Kwame, yakate. Kwame, adɛn na ɛyɛ ɛho aborɔ saa? Adɛn na ɛyɛ ɛho aborɔ saa? Hwɛ na obi di Kennedy Agyapong akyi, obi di vice president His Excellency akyi, obi di agric minister akyi, former agric minister akyi. Kwame, some, most of them nyako ɛyɛ government officials na wagya n'adwuma from 9 kɔpem 9 na odi member of parliament a ɔpɛ president adie na nkurɔfoɔ gu office a ɔpɛ nama na sign signature ama ɔma yɛ adwuma na odi candidates akyi. Why? Because sɛ wankɔdi Bawumia akyi, His Excellency, na sɛ ɔbɛyɛ president sɛ wom. Hwɛ, Nyarko, sisi a me no ɛkasa yi, NPP party no mu akyɛ sɛ tu. Adɔnkɛfoɔ nko a. Emu akyɛ because hɛ menim DC yi bi a mmerɛ a candidature bi eh, candidate bi baayɛ no, wɔn to nsa frɛ no, ɔso ɔno no ɔwɔ asomasi nti ɔnkɔ. Sese DCs, MPs, CEOs, government officials, wɔn mu akyekyɛ tututututututu wɔ Ghana ha sei na obiara yɛ deɛ ɔpɛ and nobody tells nea ɔka sɛ, ah, adeɛ a woyɛ yi ɛnyɛ. You are using state sika, state money, na watɔ fuel na ɔde agum, na wodi member of parliament a wɔpɛ MP adi akyi, na wodi vice president akyi, wodi Alan Kwadwo Kyerematen akyi. Wagya office no ɛwɔ hɔ because sese no he is thinking about the next election to get next position, not the next generation. Fango no so egu kaa no mu a wode nam no, ɛnyɛ wo fango a ɛyɛ yɛyɛ fango. Hwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ɛmɛ se NDC foɔ bɛtumi alose, yɛfrɛ ne sɛn, kuro no de sɛn, by elections, because ɔmo ni sika. Nyaako so nsusu ɔmo bɛ ba mímí se deɛ ma hunu ne deɛ ɔmo ayɛ ama yɛ hunu sɛ saa sika etumi tɔ vote no. Wahu wɔn bɛtumi de sika atɔ wadwene, and Ghanafoɔ binom so adwene sa yɛbɛtɔ no. Ah, gye na bɔ dua na kɔtoma no, gye na bɔ. Nyaako nti bi wɔ Ghana ha da DC fo aba, wɔn tu no wɔ Berekum, wɔn ankɔgye 30 million, 30 million sɛ wɔn bɛto ama no. Ewi akyire a wɔn anto ama no, wɔankɔgyina wɔn dawuro sɛ ɔkɔgye ne 30 million, 30 million. Nyaako na adeɛ baako a mepɛ sɛ mommoa me ne sɛ sesei nananom ahemafoɔ wɔn yɛ amanyɔsɛm anaa? Afei adɛn? The Chieftaincy Act 208, Act 759, section 57 ɛka ne categorically sɛ yɛbɔ sɛ woyɛ chief anaasɛ woyɛ queen a, don't be active in partisan politics in Ghana here. Ɛbaa ne sɛn na ɛnɛ nananom ahemafoɔ a yɛagazette mo a mo di no wɔ House of Chiefs akɔtɔ, ɛnyɛ form a ɛyɛ ordinary form, akɔtɔ political party personnel form ɛde ama no, ɛyi mo anim sɛ yɛakɔtɔ form ɛde ama so sɛ ɔnkɔdi president? Ɔba na ɔba a, yi wo nkonnwa no gu hɔ in disguise and come and support him or her, but ɛmmɔ din mmɔ din Nana Kofi Agyenim Boaten, Asomasi Hima of Asomasi Traditional Council. Yɛn yɛ ba no no ɛyi kwa ɛnyako adeɛ a nananom ahemafoɔ no ɛyɛ no mu twa sɛ bi di ato hɔ ma daakye sɛ obi kasa tia no afrɛ no ahemfie a ɔma o. Asɛm a meka no sɛ yɛnhwɛ ne yie na Nyako yɛntumi amfa nokorɛ anto yie na yɛtena ase agyegye na yɛyɛ amanyɔsɛm a, Nyako, woanhwɛ yie a, deɛ ɛbɛsi wɔ Ghana ha no ɛnyɛ asɛm ketewa. Adɛn na mobɔ mmara gu na afei deɛ mopɛ sɛ nananom ahemafoɔ yɛni mmara so? Na sɛ me mete hɔ yi sɛ mehu sɛ me hemaa Nana Koso afiri madwa bɛn ɔde ne ho doctor ekita form sɛ me mayi me sika ɛde aka bom sɛ yɛde akɔkɔtɔ form ɛde ama ɛyɛ ɔkyerɛ me kwasi ne mu sɛ ɔnkɔdi president a, ɛkyerɛ sɛ wode wo ho agye amanyɔsɛm mu. You are doing politics, active politics, and nobody is telling the queen mother sɛ adeɛ wei a moyɛ no, mo breach the Chieftaincy Act 208, Act 759, section 57. Wɔn mu binom medase. Nyako, Nyako, sɛ wokan the Chieftaincy Act na wokan Political Party Act a, yɛfrɛ adeɛ bi financing political party in Ghana. Financing political party in Ghana no, ɛkyerɛ sɛ individual bɛtumi ayɛ, but ɛnyɛ wadwene sɛ ɔrekɔ akɔbu obi na ɔde apaadeɛ. Na Nyako, yɛte kurom ha yi, wonte sɛ yɛ a na NPP ne NDC foɔ ɛka sɛ because of sɛ asomasi na ɔyɛ financier, yɛbɛyɛ na ɔyɛ financier de ma political party wei nti no. Nyako, nte bi da mɛkɔ ho sɛ na ɔyɛ financier de ma political party wei, yɛama no contract. Nyako, the component of the fund ɛyɛ one, sɛ yɛka sɛ obi ɛyɛ member of the political party a, Nyako, the component no ɛyɛ one, declaration, nomination, filing, vetting, candidature, campaign, manifesto and winning. Nyarko me werɛ aho saa. Me werɛ aho saa sɛ ɛ afei na mahunu sɛ nananom binom ka ho bi na politicians atutu wɔn anum a wɔn ntumi nka hwee no. Na nka deɛ ɛkɔ so wɔ Kumawu ɛne deɛ ɛkɔɔ so wɔ yɛfrɛ ɛkɔ so wɔ ɛ ɛ Asen yɛfrɛ wɔn sɛn Asen North no nka ɛnkɔ so da because amanyɔfoɔ no ahyɛ aseɛ ahunu sɛ yɛnunu wɔn ase na nka esi dɛn na obi a yɛde wɔtena akonnwa so Kwame yɛ me atwam ni a na wama me ayi na afei ma ready chieftaincy act no. Ne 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 mahyɛ colours ne bɔ sɛ yɛbɛdi time so paa nti wo deɛ yɛnhwɛ deɛ ɛɛ yi kɔ akɔduru ɛɛ yɛfrɛ no sɛ yi yɛnhwɛ deɛ esu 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 ɛde bɔɔde bɔɔde ahaban ase deɛ nkɔ akɔ akɔduru. Wopɛ sɛ wobu bɛ no wopɛ sɛ wobu bɛ. Ayi yɛhwɛ deɛ. Kwame. Kulung Ghana Limited adaworoma. Wɔn na de ɛyɛ Hunchun capsules aba. Saa wodwo nsɔ ntɛntɛm. Wodwo nsɔ no ayea wɔ mu. Afei wowɔ hɔ ara na wokɔ hospital na ɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ wo prostate no ɛyɛ ayɛ enlarged. Anaasɛ wonhyɛ da nte dɛ na wo ho mfa wo a, ɛba kɔ kɔ H lab hɔ na yɛn diagnose wo. Yɛ diagnose wo na ahunu sɛ saa nneɛma wei akɔ so a, mpakyɛ wadura no Hunchun capsules. Afei woyɛ obi nso so a woyɛ weak wɔ mpa mu sisi. Wowɔ low libido, slow erection, premature ejaculation, saa yareɛ mmiɛnsa yi sɛ wowɔ bi a, ɛyɛ dangerous. Wo a wo ho nsiane ntɛm, ah, wo a wo ho siane ntɛm, wo so asɛsi a na wobɔ adabirigyo, wadura ne Mr. Kiw. Afei ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔno nso ɔda hɔ a noa no sɛ ɔda hɔ se bɔm se lɔ tete meete laata bɛ. Mepatwa wadura ne araba banshin na Ɔbaa deɛ, ɛyɛ a kentene wo ho kakra. Sɛ wo ne ɔbaa ɛɛda na ɔda hɔ no ara sɛ ɔda hɔ sei bɔm a, agorɔ no nyɛ dɛ. Gyegye ho. Wo deɛ wonni gyegye koraa, fɔɔ so gyegye ho bu wie a wokɔ so wɔ fie. Mesrɛ wo adaworoma, w'aduro ano ara ba banhyen. Wowɔ hɔ ara na sɛ sɛbe mprɛ aduasa w'ase ɛkeka wo a, w'aduro ano no. Frɛ 0244275429. Nyarko nso yɛ baako ɛ. Nana mpakyɛw deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, Kwasieda a ɛtɔ so mmienu wɔ bosome nnum biara mu no, yɛ a yɛ celebrate ne sɛ Mother's Day. Wohu sɛ ɛno no yɛma ɛnanom ho bɛhia yɛn. Nanso so research kakra ama yɛahunu sɛ neɛ wɔde ba tom, deɛ wɔma ba yɛ bɛrima. Enti ansa na onipa biara bɛba wiase no, ɛfiri bɛrima. Bɛrima de ɔbaa hyia mu a, adeɛ no a ɔrelease gu ne mu no, ɛno na ɛdane ba na ama yɛawo no aba wiase. Ɛno na sciencefoɔ akyerɛkyerɛ mu ama yɛate aseɛ. Nti yɛka sɛ agya a, agya na ɛwo ba. Nanso so Kwame, mpɛn bebree no, yɛn celebrate yɛn agyanom wɔ Father's Day. Ɛnanom yɛde chip bi ahyɛ yɛn mma no tiri mu na yɛatwerɛ nneɛma agu so yayayaya fa yɛn papanom ho. Ɛna ano berɛ bi yɛredi nkɔmmɔ fa Father's Day ho, ɔse sister, na mennim sɛ saa a me papa yɛ nipa papa saa kɔpem sɛ menyiniiɛ a, deɛ me papa faa mu no, me nso mebɛfaa mu bi. Yɛde ato yɛn mma no tiri mu sɛ, wo papa tiri mu ɔden, wo papa yɛ mafia, wo papa yɛ mmaasɛm, wo papa yɛ wicked, wo papa wobisa no sika a ɔmma yɛ bi. Aberanteɛ no bɛnyiniiɛ a wɔhunu sɛ Wahyɛ ataadeɛ ahyehyɛ n'anim hyɛpɛɛ, wapepa n'anim kama, ɔne nkurɔfoɔ kasa seresere, nanso ne bɔtɔm kaprɛ koraa nna hɔ. Enti sɛ na ɔwɔ ba na ne ba bisaa no bi a, anka ɔnnya bi mfa mma no. Ɛhɔ na ɔbɛte aseɛ sɛ, hmm, nti sɛ ɛnyɛ sɛ na me papa yɛ tirimuɔdenfoɔ na na ɔnni bi. Kwame, Sompa 98.9 yɛadwene saa nneɛma weinom nyinaa ho na yɛse, ah, agyanom, Agyanom fa nneɛma bebree mu so obiara nhu. Agyanom fa yaw bebree mu yɛnte. Agyanom su gu wɔn yam. Barima biara bere ne mogya ni ɔse me yere ne me mma ntira. Wate sɛ ɔbaa bi ka sɛ me kunu ne me mma ntira? Dabi. Barima yɛ adwuma a ɔse aane me yere ne me mma ntira. Kwame, enti Nyame yɛ adom a yɛpɛ sɛ agyanom yɛhyɛ wɔn animuonyam. Sompa 98.9, Yɛrehyɛ agyanom nyinaa animuonyam wɔ kwan tiaa so. Nyame yɛ adom a 18th June, bosome a yɛwura mu yi ne da ɛtɔ so edunwɔtwe, 18th June, ɛbɛsi Kwasieda. Ɛyɛ Sompa Father's Day. Fa wo papa ne din na bra Sompa FM ha. Fa 200 Ghana cedis pɛ, tete sika no 2 million, 100 cedis mmienu pɛ. na bɛtwerɛ wo papa din. Me papa din yɛ Mister Frederick Vincent Kyei. Wotwerɛ ne din no a, na wo ankasa nso woatwerɛ wo din, Akua Nyarko. Wo register wo papa 2 million na woretua no, Kwame. 18th June no, yɛbɛhyia mu wɔ Esbag. Wo papa bɛdidi, wo a wode wo papa baeɛ no nso wobɛdidi. Na moadidi awie a moakɔ no, from time a yɛwie program na ɛyɛ 18th June no, ɛkɔpem another 18th June 2024, aberɛ bi a wo papa bɛyare no, wode ne bɛba 21st Clinic, wontua sika biara bio. Deɛ wɔ mu ni o, wotua sika no na wo papa bɛdidi wie a. Okay, then sɛ wogya tua a, wo ne wo papa adidi. Moadidi amee awie no. Okay, nti anɔpɛ fa number no to dwa na One year ɛbɛyɛ from dɛ paa. there ɛyɛ free ayaresa wɔ 21st Clinic. Nti bi nso obi pɛ sɛ wɔ akyiri ɔsɛn ne sika no na yɛ register na momo number no yɛ 0557 egumbe 0557 26 96 02, 0557 26 96 02, 0557 26 96 02. Anaa bi a yɛaka biribi kyerɛ w'adwene nso, wopɛ sɛ wosan bisa a, wobɛfrɛ 0257 68 30 50, 0257 2 0257 68 30 50. Nana, toa so ɛ. Dress a ɛyɛ a monkɔ ɛyɛ Anɔkye Drug Store. Wodu Anɔkye Drug Store a, menka sɛ kɔtɔ aduro, mema direction bi anaa obi location. Wopae Anɔkye Drug Store na wokɔ New Town kwan no so hɔ a, wo nsa benkum pɛ yɛatwerɛ hɔ Kuzuni Enterprise. Wadrɛse afonto awie a, watutu ntoma de agu so a wadrɛse wo papa a wadrɛse no, monkɔpɛ perfume mfa ngu mo ho. Na perfume no egugum sɛ wɔnhwɛ yie a, wobɛtɔ ɛyɛ nkurɔfoɔ no deɛ no bi zame zame. Ɛbɛkyɛ ɔno ano no yɛ kate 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 kate. Mesrɛ wada Roma. Ɛno akyi ebia na ɔba a na ɔmma ɛka ho bi. Ɛmfa ho sɛ yɛdi Father's Day, ebia na wona woyɛ ɔbaatan, wopɛ sɛ ɔdi ɛyɛ wo papa Father's Day ɛma no a, wokita akwadaa ketewa a, ka kyerɛ sɛ ɔmma wo Comfy Baby Wipe no bi. Nnipa bɛba hɔ na ɔkyena. Ɛyɛ aduane ahodoɔ bebree. Woanhwɛ yie na akwadaa no gya ne nan na wanyusu ɛyɛ Comfy Baby Wiper a, obi di na mprɛmprɛnsa a sɛbi aburo ɔba agya ne nan na afa wiper no ho na ɛta akwadaa no to no, wobɛsɛ ɔsɛ oh wobɛsɛe akwadaa, wobɛsɛe amansan anum. Nti yɛ na wahyɛ no nso. Nti kɔgye Comfy Baby Wipe, Comfy Baby Diaper ɛna adult nso ɛdeɛ ɛwɔ hɔ. Frɛ 024 34 32 666. Xbox memfa nto w'anim hɔ na Father's Day no so mpa Father's Day no bɛkɔ so, but ɛnuru so yi, da bia aduane wɔ hɔ: banku, fufuo, ɛmo tuo, anwa mo, plain rice, vegetable rice, beef rice. Bra na bɛdidi na nya mu nutrient. Yɛwɔ Gudigudi akyi ɛwɔ Ɔdomase kwan so. Woba a, wose Sompa hɔ na metee no, special discount ɛwɔ hɔ ma Opoku. Afei yɛnkeka furuma na ɛka deɛ amadampan ɛwɔm sɛ ɛyɛ 2 million, but woyɛ dɛn ɛyɛ sika. Ma menkamfo ɛyɛ Betway ɛmfa mma wo sɛ mesrɛ wo, di bi, fa bi, na afei nom bi. Ne nyinaa yɛ sika. So wɔ 1 cedi 50 pesewas a, wobɛtumi awin 16.5 million. Wakyɛ league a ɛwɔ yɛ deɛ wɔhia apart from bɔfo deɛ no. Ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Nti mepakyɛw nya adagye na tete time ne nso yɛ Father's Day ne time nso yɛ sɛ wa target pa na sɛ wonim Betway no wɔn mo nhyehyɛ terms and conditions na wobɛ apply na mesrɛ wo, wobɛtumi de 1 cedi 50 pesewas anya 16.5 million, anaa de wanya koraa no, wobɛtumi de 50 pesewas anya 5 million, 22 million firi mu a na aka 300. Deɛ aka no wobɛtumi de atweɛre. Nti yɛ na wahyɛ no nso Betway ne ehia ne sɛ wobɛdi ɛyɛ nhyehyɛ no so na agodie mu wɔn mo ɛdɔ ntia. Wontumi ntwa Betway abere a mobile phone na ekura wo no ɛgyegye wo. Wokɔ Franco Trading Enterprise a, mobile phone papa nyinaa headquarters, television headquarters, printers headquarters, na woyusu mobile phone a, to wo bo ase hwɛ deɛ ɛbɛkyɛ ama wo a, wobɛnya value for money. Franco Trading Enterprise, Sunyani ne OA dan no ɛdi animhwɛ ɛwɔ Cocoa House runabout hɔ a, Brekum yɛne Gyetem baa di animhwɛ. Frɛ 0246 422 338, 0246 422 338. Mebakyɛw, yɛbɛkɔ akɔdidi Father's Day. Na Father's Day no, sɛ kooko ɛwɔ yam na sɛ wodidi a Wonhyɛ da nte aduane no de because wobɛhu sɛ yɛ na ɔyɛfunu ayɛ kutuu nti wodidi kakra biara na wamee. Ɛbɛ saa 2 million no ɛbɛbɔ ka. Nti ma menkyerɛ wo aduro wei. Ada sɛ wobɛkɔ 21st Clinic anaa wopɛ sɛ aduro a yɛyɛ awie prɛko. Because nhyehyɛe ne sɛ sɛ wotua 2 million no wie na modidi Father's Day no awie a, ɛfiri saa time no a wode diiɛ akɔpem sɛ ɛbɛwura 2024 mu no, wobɛkɔ 21st Clinic free, yadeɛ biara yɛbɛhwɛ ama wo, Nyarko nyɛ saa? Papaapa. Anaasɛ w'ankasa so woadetect ahu sɛ ɛyɛ kooko na ɛda wo yam na wo yam no woda hɔ anadwo a na ɛgye koo koo. Mesrɛ wo, ɛyɛ 3AO capsules. Ɛno koro adu koro yi ara, company koro yi ara ɛna ɛkɔfa baeɛ a wɔn de ama wo. Ɛnka wo te sɛ kooko aduro bi wɔ hɔ a ɛtumi ka wo di agorɔ sɛ wom, woagye wo din wɔ office bi. Wei no, ɛyɛ gentle kooko aduro. Constipation, wo sisi, wowɔ hɔ a na woposa w'ani, ɛhɔ a na sɛbi aburu kafra baabi a wogya anaa fa wo tunu mu hɔ no, na ɛkeka wo. 024 72 60 220. Na wonom kooko aduro no wie na ɛbɛ sɛ woba Sompa Father's Day party no bi wɔ 18 June no a, wobɛforo Away Ride and Delivery sɛ wonim Esbak hɔ wɔ Dumase kwan so a. Bakyɛw di kan downloadi Away Ride and Delivery wɔn app no firi Google Play Store to wo phone so. Ghana baabi a wohyɛ, Sunyani baabi a wowɔ no, wobɛtumi adownloadi ato so na afei wonim moto twi, wo nso wonim kaa twi, wokura license kama, wotia GA yi so a sɛ ɛkɔ nie. Nanso so wonni hyɛn bi a wode yɛ adwuma. Brɛ June July Photo Studio hɔ wɔ Rex, saa dan no a ɛwɔ mu no. Woduru hɔ a, na wo ne Away Ride and Delivery mpanimfoɔ atena ase adi nkɔmmɔ. Na afei yɛaboa wo ama wo kaa ne yɛ moto no bi atwi. Wode yɛ adwuma nya sika gu wo bɔtɔm no, na w'abrabɔ mu retu mpɔn. Frɛ 0530 123 556, 0530 123 556. Adeɛ a abaatan biara rehwehwɛ ne sɛ nyarko wanyini na wawo na ne ba nso anyini na wawo na wanya adwuma ayɛ na wanya efie asie na wakɔkyerɛ wo papa sɛ da a me fie nie o, ɛyɛ fɛ na watu wo papa kɔ mu. Ebia woasi fie no awie, wopɛ sɛ wo surprise ɛyɛ wo papa, Kofi Daako, ɔwɔ mpɔtaapo, ɔse papa masi fie mepɛ sɛ me supply wo, saa surprise. Ɛnti papa mɛ supply wo Nyame yɛ adom a ɛyɛ Father's Day. Mesrɛ wo woasi awie na aka POP a, kɔ Fiapre. Fiapre no busa sɛ wohwɛ Ɔhemmaa Nkwanta. Wonim Ɔhemmaa Nkwanta a, Frames Oil wɔ left, Ɛsɛre, woba a, Frames Oil wɔ wo nsa benkum. Wotra pɛ na wokɔ Jokona filling station na ɛyɛ gas no. Mesrɛ wo tra na apolisi wɔn sotɔn dadeɛ bi wɔ hɔ. Aborosan green no ase hɔ no. Sɛ wokɔ ɛyɛ Fiapre deɛ a, ɛno ne deɛ ɛtwa to. Wofiri hɔ ba ɛna ɛdi kan. Yɛfrɛ hɔ Ɔhemmaa Enterprise ɛwɔ Ɔhemmaa Nkwanta. Na samina no a wɔde yɛ POP, anwa no a wɔde yɛ POP no, ɛno ara wɔsan nso de noa aduane. Papa no akɔfa bi gya maame no de aba abɛgu hɔ. Afei fibre no sɛ ɛyɛ ntentene ne nketewa, binding wire no ahodoɔ. Na ɛyɛ POP no, wɔn wɔ original one bi a wɔn a ɛyɛ decoration ne wɔn a ɛyɛ POP no nim, yɛfrɛ no Sky Deco. Ɔno na ɛyɛ sole distributor ɛwɔ Bono ne Ahafo mantam nyina wɔ Sunya baabi a makyerɛ woɔ no. Wotɔ a baabi a ɛwɔ bi ɔde car bɛba na ɔde aba abɛgu wo site anaasɛ wo shop. Wopɛ no dodoɔ mu nso a saa pɛpɛɛpɛ. Wotɔ no dosopoɔ mu nso a ɔte so de ma wo. Mesrɛ wo 020 3721 906 anaa 055 66412 na Nyarko yi, mesrɛ wo, afei wabɔ wo POP no awie no, ebia na wobɛyɛ wiring ansa na woayɛ POP a, ma menkamfo Gibolt Electricals mfa mma wo. Woyɛ wiring no wie ansa na woayɛ POP, na wokɔyɛ POP no wie na wokɔyɛ wiring a, gye sɛ wɔsan so paapaa ho gbeegbee sɛe wo POP no. Di kan yɛ wiring no wie ansa na woayɛ plastering, na woyɛ plastering no wie a woayɛ ɛyɛ POP no. Sɛ ɛyɛ cables a, Mesrɛ wo, a wode bɛyɛ wo wiring a, ɛyɛ Gibolt Electricals, ɔwɔ Sunyani. Res. Baabi a Total filling station no ɛwɔ no. Total filling station no opposite, na fi dadan bi wɔ hɔ. Wɔn adwiri agu ama wɔn ayɛ no mono aborosan ɛtoa so mmiɛnsa. Ɛfam hɔ ɛna saa ɛyɛ cables shop yi ɛwɔ. Wakɔfa cable bi wɔ hɔ a wɔn de yɛ factories, domestic, commercial ɛne deɛ aka aka. Sɛ wabue company bi a ɛso a, wire wɔ hɔ. Company nso a wire wɔ hɔ, ofie a o cable wɔ hɔ a wode bɛyɛ wiring. Ɛno akyi electrical appliances ahodoɔ no nyinara ɔtɔn bi wɔ hɔ. Ebia na wopɛ wire piece bi de ayɛ ade a, ɛno nso wotɔn bi wɔ hɔ. Ɔwɔ certified electricians wɔ hɔ a ɛno no ɔbɛtumi aboa wo na ɔkyena nkɔfa asɛm bia mfa mma wo. Na ɔde wire bi aba a, saa wire no egya suro no, nkanka aboa ntumi mfa ne nan na n'ano nka. Ɛna agradaa ne apradaa ɛrepaapae a problem biara nni hɔ. Mesrɛ wo, wo ne Djibouti nni nkɔmmɔ. Wotɔ no dodoɔ mu nso a, ɔbɛte wo so. Na sɛ wowɔ Sunyahɛ nso a, ɛno nso ɔde kaa ɛbɛbrɛ wo. Nana, wei nyinaa bɛtumi aba mu a, gye sɛ ɔbɔ dan no so ansa. Sure. Gye sɛ yɛyɛ POP na nsuo bɛsɛe no nyinaa, Sure, nanso sure. yɛbɛwura nsutɔ berɛ mu. Enti Joycamfoɔ na mekamfo wɔn ama wo sɛ sɛ wobɛbɔ dan no so ansa. Brɛ Sunyani, wɔwɔ Area 4, wokeka kɔ VRA STU runabout hɔ no, na wato wo bo ase kakra sɛ wo a wote wo kaa mu a wote taxi mu de aka kyerɛ taxi driver ni ne sɛ, "Miriam mpakyɛw, mɛsi wɔ Joycam Roofing Company." Na woduru hɔ a, yɛn nkyɛnse yɛde ma wo no colour nsesa, mpopɔ, ntutu, ntokuro ne dam. Mpakyɛw, mensi so, frɛ 0551 009 000, 0551 001 009 000. Kwame, mesrɛ ma memfa nkyea sononko ma me dɔfo Nana Kyei. Anɔpa yi wɔne me nua Augustina Dazi, wɔn mu tie me wɔ tɛɛkyerɛ. Anɔpa yi mema wɔn nyinaa good morning. Prophet David Akwasi kyerɛ me. Kaish. Ɔno nso mycarmu.com, ɔno yɛ chairman mycarmu.com. Nnwom bɔ sɛ. Ɔnim nnwom bɔ sɛ na ɔtie radio no so basa. Ɔne Prophet David. Ne a mede ne nnwom no hwim no nti yɛ a ɔnte. Ɔte. Ɔtie paa. Ah, nti ɔpɛ sɛ nka wobɔ wia ɔnyɛ ne bana anaa? Ɔnyɛ ne ɛyi billboard. Okay, thank you very much. Mesrɛ wo, afei wabɔ nkyɛnsee no, wabɔ dan no so awie no, wadaroma use water closet papa. Nyankwadeɛ baako a mahunu sɛ wokɔ buroni biara fie a, wogya anan gu water closet mu a, ɛni wo kwan sɛ wotwa w'ani a wohu sɛ sɛbeɛ no gu mu. Ɛba saa a, yɛ ana ɛnyɛ hygienic. Na wagya anan wie na watwa w'ani na adeɛ no gu mu na asan kɔ akɔdidi. Buroni ɛnya saa da. Nti wokɔ China man mu a, wɔn wɔ one district one factory, na wɔn deɛ no ɛyɛ water closet na wɔn yɛ. Yɛfrɛ wɔn Jintao Sanitary Company bi wɔ Ghana ha, ɔkɔfa firi hɔ de ba. Na seesei no wɔn de water closet bi aba, ɛyɛ S shape ɛna P shape. Sɛdeɛ S teɛ no, nti wogya anan a na akɔ akɔhyɛ S ne dodo mu, nti nhu ɛyɛ water closet mu na aba. Ɛyɛ complete. Ɛna afei deɛ first na wɔn sɔ n'aso a na wɔn akyim ne nasa ahoma no te a na wabie ɛyɛ ne ti ne so na watwe ɛyɛ dadeɛ na ɛwɔ mu no, ɛna atwam. Ɛna yɛ mmea pampan no, yɛkɔ no digital. Ebi ɛwɔ Anatabo Ventures, ɔwɔ nketewa ne akɛseɛ. Na adeɛ no sɛ ɔde firi company hɔ direct from China, nti baabi a wobɛtɔ saa ɛyɛ deɛ ɔmo ɛde bɔ dan ho no, ebi a 80 million, wobɛnya ne hɔ bɛyɛ sɛ 3.5. Na complete na ne boɔ dendenden ɛwɔ baabi no, wokɔ a bɛtumi anya ne 9 million, baabi wɔ hɔ a 13, 16, 17. Washing basin ɛwɔ hɔ, ɔwɔ toilet squat nso ɛwɔ hɔ. Afei tie, baabi a Natabo Ventures wɔ, ɔwɔ Sunyan. Fɔ ani kyerɛ post office. Wonim post office a, wosɛ wokɔ ɛyɛ main roundabout wansa wakɔ Bosoma roundabout hɔ no, na wode w'ani akyerɛ baako ni aba baako ni aba kwan na ɛkɔ PWD a ɛyɛ government agencies bebree ɛwɔ hɔ no. Woduru PWD a, water works nie, PWD no wɔn nyinaa sa so. Afei wosɛ wokɔ ɛyɛ Wawasua station, wobɛdu hɔ sɛ cars nnada nko ara sram hɔ, PQU ɛne gyii nom gyina hɔ. Kwan bi de wokɔ ɛyɛ saa kwan ne opposite, yɛfrɛ hɔ New Town. Aborosan bi si hɔ, yɛyɛ kente ɛwɔ ase. Wotra baabi a wɔyɛ kente no a, aborosan fufuo no ase hɔ pɛɛ, store no a yɛaka bɔ mmienu no, ɛhɔ na yɛfrɛ hɔ Anatabo Ventures. Anaa ebi a na wate a, fa nɔmba no 055 3288 616. Ɛnana deɛ tie nie, ansa a wobɛfrɛ no, woduru hɔ a wobɛtɔ biribi. Sure. Nti wohia cash. Sika. Hwɛ, bɔgafoɔ a mode sika ma no firi aburokyire de ba ma Ghanafoɔ a yɛwɔ ha yɛde yɛ adwuma ma wo, wei deɛ ɛkɔma brɛ adus ɛbrɛ adus. Mepaakyɛw, dial *270#, *270#. Ɛyɛ Zeepay si adeɛ, ɛno ne yɛde bɔileɛ, ɛno ne yɛde kyeele. Hwɛ sɛ bɔga ma ne wo sika afiri nkurɔfoɔ aman so na sika no bɛtɔ phone no so anwummerɛ hɔ baabi na sɛ, "Hey, wei deɛ tam bɛn koraa no megye sɛ anɔpa koraa mekɔ bank akora mɛkɔ." No problem, don't worry, just sleep overnight. Early morning, don't go to the bank. Ɛha wo ho nkɔ sika korabea hɔ. Hwehwɛ baabi a na wobɛbrɛ ne na fill forms wei na wowie a, ma manager ɛnsan aseɛ na fa stamp si. Dabi, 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 dabi. Na sika kakra bɔgade ama ne me a meebɛyi nso, sika kakra mede maa ne maame Akua Fokuo na ɔde akɔ akɔtɔ koko anom nso agye so wɔkɔdi line. Never. Eti Zeepay akwanya naba sɛ wo register a, wo deɛ wo dial *270# a na wa register. Na wo deɛ wɔ register bi dadade a, good news ɛwɔ mu ne sɛ Ghana ha na ama no ne obi atumi ma ne wo sika ɛma ne yɛ kwan tiawa. Kwame, deɛ ɛda no ne sɛ Ɛberɛ a ɛdi kan a wobɛ register bɛka Zeepay akwanya no ho no, yɛsan kyɛ wo airtime. Network biara a wo use, wotumi use Zeepay. Ghana baabi a wowɔ, wotumi use Zeepay. Anadwo, awia, ahomakye, anɔpa, aberɛ biara nso, wotumi use Zeepay. Gyae sɛ wosɛe wo mmerɛ wɔ sikakorabea sɛ bɔga ama ne wo sika, wo nua ama ne wo sika wɔ Ghana ha yi ara, na use Zeepay na nkɔ ntɛm mfa mma wo. Dial star 270# na di nhyehyɛeɛ no so. Ebia na wore wankɔ sukuu sɛ maame akyɛ ama atɔ tɔn ntoosi wɔ Dɔmaa ahenkuro maame asɛm na meka menka ntoosifoɔ. Me no ɔde me kɔɔ Dɔmaa secondary school Dɔmaas de bono nyinaa university baako pɛ no no. But ebi nso a na oba no ɔno wantwena ampa so nti Zeepay yi a yɛkan no woka sɛ ɔndale wei no a ɔnhu mpakyɛ ɔma no nkɔtoa ne deɛ nso wɔ Ideal College yɛbɛma no atwerɛ once and for all ɔpeke yɛ apɛ obohu sɛ ɛyɛ Zeepay mpakyɛ spell Zeepay no ma mehwɛ adeɛ. Nyarko spell Zeepay no ma me. Z no ɛ tetefoɔ no yɛka ne zet no. Zet. Ɛhɛn nti zet no ɛna yiyi mmienu. Ahaa. Na wate ntam Na wate ɛna ɛ ntam. wopɛ nso abɛma no abom. Okay. Na wabɔ P A Y. Nti deɛ wampaase yie no ɔnhwɛ ɔbɛka sɛ da a ɔmo se zipa zape zipaa mepakyɛ ID college sɛ bra ɔbɛma aba no atwerɛ no once and for all nti obi hu pɛ ɔbɛhu sɛ ɛyɛ zpay. How can you fail? How can you fail? Na sei na ɔmo yɔ. Wɔn yɛ general, general arts, business, home economics, visual arts na afei general science. Mesrɛ w'adaroma. Obi wɔ hɔ na sɛ oyi ne results a, saa mmerɛ yi a nursefoɔ wɔn bɛkɔ yi, ɔbɛbrɛ saa toto apa so, oo, Nyarko kɔfa results yi bra, ɔsɛ ɛmmae, ɔboa. Watwerɛ a, oyi ne results gu hɔ a, papa bi wɔ Sunyani Technical University, ɔyɛ doctor, ɔkyerɛ borɔfo. Ɛkyɛn ne handout, ne bebrebe. Watwerɛ bebree ɔmpaase, adii sɛ bra, ɔbɛma watwerɛ no once. Ebia na woyɛ weak ɛwɔ mathematics, ɔbɛyɛ special classes ɛde ama wo. Wonim baabi adiifoɔ hɔ? Wɔn ɛwɔ Alaska Junction, Abesin kwan no so, 024 61 33473. Ɛ wo deɛ yɛ panin wahu ɔkɔtwerɛ wasi ne bio sɛ wantwa a but ɛwɔ sɛ ɔma ne foundation papa Okay. osua no a na ɔde Basic no. awura ne mu na afei wɔde nyini no a na ɔde kɔ enti ɛyɛ Helis International School Helis International School ma wo ba no adwene mu nimdeɛ sɛdeɛ yɛhwɛ yɛ akoma nti wo sɛ akwadaa no Obiara bo afunu na asɛm no yɛ no sere. Adeɛ a obiara charge fa aba no na ɔgyina hɔ dinn hu sɛ mo nnim deɛ moreyɛ. Ɛyɛ affective aspect of education ɛna yɛama no anya no saa no. Na wobisa wo ho sɛ na me ba yi koraa deɛn na ɔtumi yɛ? Ɛna ano me ba Favour sɛ ɔsi yɛɛ Mother's Day drawing paa de maa me na ma feeli asi. Enti wo nso wopɛ sɛ wo ba no hunu sɛdeɛ yɛmfa yɛn nsa nyɛ biribi mfiri ne mmɔfraase a, ɛyɛ Helis International School. Ɔsua piano, UC maths yɛ bisa akwadaa no sɛ 4 plus 8 plus 7 plus 4 plus na ɔyɛ ne nsa no te sɛ deɛ ɔhu ɛyɛ fɛtu ɛyɛ UC maths UC maths na wɔn akeka abom ama wansa woba Helis International School a mmɔfra no ho ani ka sɛ na wɔn asua borɔfo te borɔfo na ase dɛ ɛka borɔfo sei a na ne papa ahyɔɔke school no ɛwɔ Tropical Hotel akyi ɛwɔ Sunyane pakyɛw frɛ yɛn mpanimfoɔ no ɛwɔ 0241 587 644 0241 587 644 na maame na maame ti wei tew eti deɛ hia me yɛ onipa biara wo teeth wo se na na ne kaa n'asɛm sɛ wɔnhwɛ wo se yie na wokɔdɔm npp amanyɔkuo na ɔkyerɛ bi dr bawumia ba abɛhyia delegate na wɔka ehyi. Bɛte ne bragbo bragbo n sɛ sen no five wei na ɛma gwara ne ba na aseɛ no nso go nti sɛ ɛni hɔ ɔka ehyi bɛte ne grago grago. Wọ́n sɛ bi a mampanin dada mahama ba no waka ɛyɛ zu wɔn mu ɛyɛ sɛ ɛyɛ ja. Anaasɛ ɛyɛ te gbadzɔ. Ei, ɛnyɛ bɛtee o. Mesrɛ wo ngu wo ho anim ase wate medɔfo pa. Ɛyɛ Oak Dental Clinic. Paa ma ɔfa yaw bɛɛko sɛ deɛ ɔpɛ case. Wo nso ɔntumi nkese ne yere mama. Ɛyɛ ayi. Eh, Augustina Dazi wɔta kyerɛ wasere awu. Wasere afili. Wafili asi. Adus deɛ sɛ ɔpɛ kiss o mate mate ho ase yɛ sɛ ɔkisi paa ano ne ano deɛ no ano ne ano no ae na ɔsi nyina ni wa ne sɛ na ɔsi nyina ni wa akwa mi bɛ da kisi wontumi nkisi ɛhɛn ɛna sɛ ɛno kora wɔ hɔ na nka wɔ w'anum a so ahu. Ɛnka wɔ w'anum a yɛyɛ adwuma, ɛnka wɔ w'anum a ɛno no koraa wontumi nkese. Ɛte sɛ wahu wadi mɔmɔne ɛne fish na wasan atwa bi kakra na ɔde da na ɔsɔre yɛ na wontwitwi wɔ si na wo sɛ mekɔ akɔbɔ me yere kiss. Ɔbɛla power so mu ama wo. Ɛyɛ Oak Dental Clinic. Ɛyɛ w'anum akɔ hɔ. Yɛwɔ Abesim, Jenny Guest House anim hɔ. Paatwɔ frɛ yɛn wɔ 0201. Augustina wobɛku mi wasere asere asere ehyi no gbarago gbarado. Wasere sum. 0201 660 218 0201 660 218. Nyako ɔka ɛno na ɛwo hɛ ɔka ɛnum kankan no kofi daako na ɔpa so nsɛm pa nso na num nti na hɔhoɔ bi a ɔnim na ɔsɛ brampa kyɛw nti akɔfɛ so ɔmpɛ sum asɛm kofi wanum no no bɛdeɛ ɔsɛ gya afata n'anum ta ɛno saa na ɛka sɛ nso ntumi nka nkyerɛ obi nsi n'anim pere sɛ abira ah, w'anum bɔ anaasɛ sɛ w'anum bɔ te a so oh yɛ na wahwɛ wo si yie anaasɛ oh na wate Oak Dental Clinic foɔ ho asɛm oh strategically no sisan nso asɔ ɔno yɛ fine pa ɔtumi ka eh nansa so w'anum ahyɛ ase ɛta. Ah, na woka mental yi nso woka helis no woka mental bi. Ah UC maths yes 4 + 3 na wokeka wo nsa ne bom ah, saa. Me mate bɛfrɛ no Boadaa Victoria mm. Na na teacher de bi kyerɛ maths face in Augustine anopapa sɛ St Augustine ne wife ako nso na wɔyɛ mental paa mm-hmm. Na yɛwɔ kɔ St John's yɛ St John's deɛ wɔntwerɛ di maths deɛ na ɔboa nti owura hɔ apɛ yes mental Boadaa Victoria na ɔyɛ nkate keeki tɔn mm. Nso ɔno nhyɛ dɛ ne mu nwoma nti na ɔyɛ nkate keeki tɔn nti saa de ho ɛyi ne nyinaa nyaako saa wɔn ɔkɔ odwa no wɔn antɔ bi ɛna Boadaa nso no ɛna ɛte first gate St Augustine wura hɔ pampampan Boadaa Victoria 13 times 3 Boadaa hwɛ ndin adeɛ yi 88 by 8 adepa sɛ ɔde 13 times 3 ɔyɛ dɛ. Na ɛso ɔbɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi ha adwene akyerɛkyerɛfoɔ bi ha adwene 18 by 8 adepa sɛ ɔde 13 by 13. Wode yɛ dɛn ka 2 + 2 na menka ne fo nkɔm baabi na wonhwɛ ɛnora mekɔ kuro bi so na maame bi wɔsɛ mewareyɛ no mfie 3 ni awoɔ ne mmaeɛ na deɛ te n'akoma nyina ne ne nsono mu ne ne sɛ n'akoma bi firi ɛyi kuro yɛ wɔ akyire ha yi susu a ɛɛ ɛɛ ɛde sɛn Sunyani akyire ha akyire ha akyire ha. Ayakoma ayi ayakoma so ayakoma so baabi a ɛyɛ ɛbrɛdifoɔ ɛtaa kɔbɔ mpaeɛ no ayakoma so ayakoma so na n'akuma ne ba bɛsra ne biara wɔ aturoni a asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ yɛ afa yɛ awoɔ. Oh. Oh na ɔne me kasa na me sɛ ah nti bebrebe yi ebi nfa waso mu mepatwɔ deɛ ɛteɛ ne ne sɛ woba Garden Herbal and Organic Shop a shop hɔ no wowura mu a yɛma wo paala a ebɛtumi aboa wo ahohoro awodeɛ no mu yɛma wo adeɛ a wobɛde wode bɛgu wo nsuo mu a wobɛnom na ayi fi afiri awodeɛ no ano nti wo kunu ne wodi nhyiamu a na atumi ayɛ ba. Garden Herbal and Organic Shop hɔnom product no nyinaa yɛ purely organic. Mpakyɛ wo a wahwehwɛ baakyɛ bɛrima w'ahoɔden aba fam wo a womfie wɔ anim wo a waduru menopause wɔsɛ menyinsɛn a na asɛn wɔse doctor se me nkɔmmoa no wɔ fam me ne mo ho ka ne di nhyiamu a ɛtumi nnane ba bɛrima to na ne wuram na tumi ayɛ ba ɛyɛ hawo a ɛyɛ Garden purely organic product. Sunyani Area 4 yɛ bɛn top asɔredan no. Paatwa wo deɛ frɛ na bisa biribi wɔ 0200 905 936 0200 905 936 Garden Herbal and Organic Shop ne yɛntu yadeɛ no ase mfa ma kwame ma memfa wei nsi wa. Thank you, Nyakwa. I'll come back to you. Sompa FM. Yaba! Yaba! Sompa Sompa. Waboa me. Waboa me. Esumenyako. Waboa me. Waboa me. Esumenyako. Oh, and then Ochiami the mobile penny birthday. Ochiami, I'm say 13 and Ochiami, I was say 9. 9. Ah, onya nu 10 no. Tam so wawo paa o. Ɔso ɔwo agye badudwan. Zaho. Ɔwo agye badudwan. Ɛna wo bɛ. Ayo. Ɛnɛ yɛ ne ba pɛgyini birthday. Okay. Boatema ɔna yɛ Boatema Boahema yeah. Very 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 beautiful lady. Okay, anɔpɛ maame wish me birthday for nyinaa glorious birthday. Ɛnɛ ɛyɛ da a ɛtɔ so mmienu toof ɛwɔ bosomi nsia no mu. Eti wo a wodi birthday biara kɔtɔ power sɛn na na esi teɛ ɛwɔ hɔ. Experience bɛn na wagada what is going on let us also hear. Anɔpɛ yɛdi nkɔmmɔ bebree momfa lines no ma me na Mimbie ntum anɔpa yi line abɛfrɛ si so ɛyɛ 0543 989 989 yɛdi nkɔmɔ Asen North ɛɛ nyame boa by election ɛbɛkɔ so akwan ahyɛ ase ɛkɔ so ɛwɔ hɔnom ɛɛ saa nso na PRC foɔ aka akyerɛ sɛ ɛnra na ɛhyɛ aseɛ ɛboɔ foforɔ a yɛde atoto nkanea mu wakɔ akɔtɔ bi sɛ na ɛhɔ esi teɛ kiw ne da so wɔm na ano mene PRC foɔ kasa nti ɛnra wɔn ankasa nso te wɔn ho egu mmɔnten ana wɔn nam mu a they did so well na wɔn nam nso hwɛ nneɛma a ɛtete saa wɔ mmɔnten so you know saa nso ana ɛɛ yɛ water bill nso increment bɛba but you feel it this time wobɛ feel increment no ɛwɔ abira yɛwura bosom foforɔ a wɔn de o bill ɛbrɛ wo because ɛyɛ postpaid no 0543 989 989 0247 989 989 ɛnɛ Friday yɛni nkɔmɔ. Hello, good morning. Hello, good morning ɔpanyin. Odin ne baabi akasa firi. Kasa firi abi firi yɛfrɛ me ɔdɔ. Fantastic ɔdɔ adɔpɛ yɛn tie o. Anɔpa deɛ mɛka ne sɛ yɛ ɛ asɛm no ɛ de sɛ by election no yɛbɔ mpaeɛ sɛ bi nsi so nya nsia na koto kurom kwan no ɔmo atumi ayɛ no yie because nyame boa na sɛ MP foɔ bi wuwu firi mu a wɔn yɛ kwan no ayɛ no yie. Meda ase mo no nyame nya bi. Ɔdɔ wuwo nkwa na ɛma yɛ by election why. Thank you Ɔdɔ for calling. Hello, good morning. Kwame B Aduan Kwanta. Champion onuonyamfoɔ daakye lɔya hehee wapom ɛte sɛ o ɛsi na asase no deɛ wo ara na wobɛgye ama me ɛna NPP foɔ ɛɛ kɔfoɔ no sika wɔn ho o wɔn opposition koraa ɛpɛkee hɛ Yɛyɛ Mahama tumi da mpem nim de ma delegates aboa boa ah Nyame nhyira wo Sompa FM na akwanya yɛn kyɛ onuonyamfoɔ yɛwura Bafo Awia yɛ papa Kwasi Aniakyerɛ no na wɔn nua baa Doctor Akosua Frida yɛ nya no so prɛmprɛ tano no na Alhaji Mahamudu Bawumia na sɛkɛ meka asɛm no makoa bɛsi yɛwura Alhaji Asen Asen North Ɛɛ, ɛhe. Kɛkɛ, asɛm yi yɛ tiatiatiatia. Na wo co-workers no anaa wo co-presenters no baako se, Yɛwura ɛɛ Kennedy Agyapong, ɔyɛ business man. Na ɔkɔfaa ne forms ne ade, ɔrane ɛkɔɔ ɔno ara n'account mu. Na wɔn a aka deɛ, me mmom deɛ menim wɔn a ɛsɛ sɛ wɔn wɔ aban mu. Ɛsɛ kɛ wobɛtumi abɔ nipa baako bi a ɔwɔ aban mu a Eyi nti, ɛyɛ a aban sika anaa ɔman no sika na ɔde rane ne day to day ayi ana? Sɛkɛ wobɛtumi abɔ obi din ama me? Because ɛyɛ me nwanwa kakra. Asɛm no yɛ tiatia tiatia. Mennim deɛ nti a yɛn wura Bawumia, nkurɔfoɔ te ne din a na wɔn ho hyehye asɛ yɛatɔ yɛatɔ apea ate agu wɔn so. Hwɛ, asɛm no yɛ tiatia. Yɛn wura Allan Kwadwo Kyerematen, sɛ wɔnni aban mu biom. Yɛn wura kotoo sɛ all of them. Ɛno nti na wo kɔ wata ne kaa bɛsi yɛ wura Bawumia na yɛwɔ ha o. Ayiseke ɛna ɔmanpanyin dada yɛ wura Mahama sɔrɔ na ɔde helicopter ɛnam soro na V8 bɛyɛ 100 nam fam ɛrekɔsia no, ɛde akonnwa ɛrekɔsia no. Ne nua no anhu anka bi da. Ɛnna a yɛwura vice president a daakye president a wɔbɛgye ɔman no, ɛnɛ deɛ wahu ka bi sɛ wɔyɛ vice president no deɛ sɛ ɔyɛ activity bi a Ɛyɛ ɔman no ka. Ei, na ɛdeɛ bɛn ɔman na yɛkyekyere yi? Ah, dabi, mennim o. Hwɛ, obi anwu. 27 years NDC amfa development ankɔ ase nnɔ. Yɛbɛyɛ, ampa, na ayi, Nyarko abra no mɛka. Nyarko, Nyame adom yɛnyɛ sika no bi. Yɛbɛyɛ, ɛnyɛ hɔ nko. The whole Ghana na yɛ, ɛda NPP akoma so o. Meda ase Kwame Bie, thank you very much. Adomankyɛ Odua so ɔgye boɔ. Hello, good morning. Good morning, Seke Seke. Ibrahim. Medɔ me man Ghana ni o. Medɔ man ne pɔm te sɛ yi. Nyame adom o. Oh, fantastic. Anɔpɛ ma me tie o. Yo, meda ase. Ma mfa da aseɛ ma mo. Ah, mede kɛseɛ de ma MPP foɔ. Ah, ya Honorable lawyer Amia ɔkyerɛ me. Nimdie wura mekyia no. Honorable Bafo Awia. Sadrat Nyansa a wɔyɛ ayi aka ɔbɔ adwuma. Paul Asiama ana director ana Paul ana yɛn mpanyinfoɔ no nyinaa meka obi abom akyi obiara wɔn ɛne dze sɛ sɛ atwam hunuhunu hunuhunu no atwam ana sɛ bio propaganda nso atwam koya biara Ghanafoɔ yɛ ni abie na mebusa sɛ yɛka ɛɛ by election ayɛ ɛɛ aseniɔf NDC foɔ mo deɛ mo wuri mo bɔ wuri ara mo nan si fam MP basa wini ana yɛka sɛ ɛɛ sɛ yɛka dwuma no deɛ nyina NDC ntumi mmaakye NPP because yɛka ɛɛ NDC foɔ sɛbi sɛbi o wɔn na nim wiase nsa anaasɛ Ghana nsa dane dane bosom akotere na me se ɛɛ NPP na dwuma pa a wɔyɛ ɔno mpe NPP bɛwie na bɔ Alhaji Bawumia a yɛ vice president inshallah Nyankopɔn ne tumi ɔbɛwini a ɔbɛyɛ president a ɔbɛyɛ Ghana president because anyɛ NPP ɛna ɛtumi boa ɛtumi boa Nkramofoɔ a yɛtumi ayɛ candidate anaasɛ yɛyɛ vice president a NDC deɛ wɔn dwom saa ho ansie so so na yɛ president ayɛ vice president Nyankopɔn se aso sese aso aso no so afei na ɔno so ɛbɛba bɛyɛ president a ɔma Ghanafoɔ nti NDC foɔ wɔn te bɔm yɛ ti. Meda ase Ibrahim aya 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 meda ase. Hello, good morning. Good morning, Seke. Yes, my boss. Daddy Boat. Daddy Boat. Of Daddy Boat Fashions Inside A Team or Yenti Anope. Seke, menkyia wo nkyia w'adwumayɛfoɔ abadwafoɔ na menkyia NPP mpanyinfoɔ nyinaa titiri me chairman Kwambafo Abrɔnyɛ ɛne w'atiefoɔ NPP callers. Seke, ɛɛ ɔman deɛ mu ɛdɛ na mu ɛsere sɛ wobɔ mpaeɛ sɛ obi nwu osu na panyin bi nwu na yɛmɛyɛ by election na yɛnya akwan. Wei yɛ mpaeɛ papa. Adɛn na wommɔ mpaeɛ sɛ Nyame mmoa ma wo papa mmɛyɛ president na ɔmmra mmɛyɛ saa kwan no mma wo? Ɔho, wobɔ wuo ma obi. Yɛwɔ kuro mu a, na yɛ wokɔ Domase a, apart from Domase kwan wei so, wonnya tokuro biara mfa mu. Ɛnɛ wotumi fa Mefre si Domase, wotumi fa Pɛnkwakye si Konto kurom. Ɛno kyerɛ sɛ kakra nkakra yɛma NPP mmerɛ a, Wɔbɛyɛ. Ɛno nti na yɛsrɛ sɛ nnwuma pa a Akufo Addo de ne nsa aka no, ɔnwieɛ, ne tam yɛ aso sɛ ɛnka kwan ma aban foforɔ nso mma sɛ ɔyɛ ne deɛ no. Ɛno nti na yɛse yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛmma Dɔkta Mahmood Bawumia kwan na ɔmmɛtoa Nana Akufo Addo nnwuma no so. Yɛde mfie nnan ka ne ho a, deɛ ɔde ne nsa tia no, yɛwɔ gyidie sɛ ɔbɛwie. Ɛnnɛ wofa Domase akyire yi a, Agenda One One Hospital, ɛrekɔ so. Wokɔ kuro foforɔ so a, wɔn na ɛwɔ hɔ, wɔn hu ɛrekɔ so kakra nkakra na wɔn wie a, temamufoɔ, yɛbɛnya agyapadeɛ wɔ ɔman mu. Aban a ɔwɔ anisoadehunu ɛna ɛyɛ NPP. Nti mɛsrɛ temamufoɔ, yɛmmoa NPP na yɛmma wɔn 4 years nka ho, na yɛa na yɛbɛhu nnipa ɛwɔ mu mu. Asɛm na ɔfɔ asɛm yi, wɔn bɛpraprapraprapraprapra, yɛbɛwie no, NPP yɛbɛdi nkunim. Mɛda ase, Daddy Boat. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Me din yɛ Sunday Asafo Mamprosi. Fantastic. Yɛn ti anɔpɛ yi. Anɔpa yi mebɔ w'abasa kyerɛ wɔ tiefo nyinaa. Eh, na ama kyɛn bi so mpanyinfoɔ titiriw na constituency executive, regional executive, ɛkɔpem national. Ankasa ankasa obiara bɛma no akyi. Eh, mpakyɛw, me nua na nana asi fam sese ansa na meba no, ɔse obi bɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛwu ansa na yɛyɛ by election. Neɛ by election deɛ sɛ ɛgyina hɔ ma nneɛma bebree. Obi tumi gyaa n'akonnwa to hɔ ɔdi hene. Ɛyɛ sɛ by election ba. Nti ɛno bi na yɛka. Ɛno te sɛ sunyɛ ne mpuntuo aka akyire te sɛ yɛde nso bɔ akokɔ. Hwɛ koto kurom Yazima kwan. Hwɛ akyiri deɛ to Yansare Hyɛ kwan. Me nua, hwɛ from wɔwɔ si ato kurusuo number 2 anaa number 1 kwan. Wei ketewa wei ne ntumi nyɛ. Na ɛno na yɛka sɛ by election mmra sunyɛ no bi na adɛ abɛkɔsi asim asim side hɔ no. Asim ɛnaa no ada ɛyɛ mo mo yi gyakye question efiri ɛɛ parliament hɔ na na mo ɛ mo ɔmo nam so yɛ sɛ by election bɛkɔ so na na mo asesa biribi akɔgu kurom hɔ sɛ mo ba abɛyɛ an. Me nua, mo mo ma mo nyɛ mo adwene sɛ deɛ esi Kumawu no ɛbɛsi ɛɛ saa side hɔ no o. Ɛnsi da. Akonnwa no yɛn sɛ ɛkɔgye ɛde ɛka hɔ ama amammu aba. Na me nua, me ka kyerɛ Titifoɔ sɛ ɔmo ɔmo ka ɔmo dwi gare bɔtɔ ma 2024 ɛbɛpam ɔmo. Mɛda ase me nua. Uh, memfa obi foforɔ nso ɛwɔ ha. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Yes, sir. Me kasa fi bibi ani akura bi ase. Oh, wow. Yɛfrɛ wo sɛ? Na eh me yɛfrɛ Moro sa akɔdeɛ. Okay, Moro nti ɔno pɛ. Ah, deɛ me sɛ me me bɔ mo ba so kɛkɛ. Me bɔ mo ba so mo yɛ adeɛ paa. Ah, baabi a me wɔ na me me kuma sɛ na me me tie kuma sɛ me kuma sɛ bɔ me nti bi mu. Ah. Nti mo mo na me na mo na me nya mo. Oh, nice, nice, nice. Mo yɛ mo mo yɛ adeɛ. Ɔba na ɔwɔ hɔ no. Baabi ani ɔn. Ah, baabi ani. Oh, okay. Ɛnna mi akura bi ase akura bi ase fɛ kusi kurom. Baabi ani ne saa saa wɔ na akura ase ɔn. Ah, ah, kusi kurom. Kusi kurom. Oh, nice. Mekyia ahofoɔ nyinaa. Yɛ akɔpɛ assembly man, why? Yoo. Bɛba abɛ support o. Ah, me bɔ ma ba so paa. Bɛdi assembly man pɛ. Oh, nice, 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 nice. Me bɔ ma ba so na me nya anke nya ako na wɔ hɔ no. Baako bi so wa ɛwɔ kuma se. Wɔde ne ni ane tɔfi akɔ ne nyinaa. Mo nam fie wɔ mo nso sɛ wɔ mo deɛ me me nti deɛ sɛ mo na mo. Oh, Me bɔ ba so mo nye mo nye mo ho nyɛ adwuma paa. Yɛda ase bebree mekyia afoɔ nyinaa. Ah, nyame bɛhyira mo paa. Ami, ami, ami. Nyame nhyira wo. Ei, baabi ani na kura ase wo saa akye. Hello, good morning. Raman. Seke ọgọlọ baako pɛ Ọgọlọ the Sampa Sampa German King. District. Ọgọlọ Maame anɔpa nkyia bi etie o. Nyako Aborɔnoma na Nana Poku Fesi, the only minister of Samansaman. In fact, ɔbɔ adwuma Nyame nhyira no. Mekyia yɛ papa Kojo Nyame kyɛm afɔ. Saa nso na NDC Council for Elder Chairman Mr. Adu Boakye. Me ara papa si nan so wɔ Sompa FM ase hɔ a ofi Sampa a mekyia no. Menkɔ me nsɛm no so ne deɛ si ne hwɛ. Deɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne NPP aban ɛreyɛ no, ɔmo anhwɛ yie senior ɔmo bɛbɔ mpaeɛ sɛ obiara bɛbɔ mpaeɛ sɛ ne mmerɛ sɛ badwani anaa by election biribi nsi. Atumi da hɔ yi mpuntuo bi ankɔ so by election bɛba so nko adeɛ a yɛyɛ ɔmo kwan yɛbɛsrɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no ɔmo ma ɔmo ani na hɔ sɛ aboa wɔwɔ sɛ na ɔmo te hɔ dada na nyɛ by election a sɛ ɔmo yɛ ɔmo akwan a ɔmo nhwɛ so nto ɔmo aba tena na yɛn nan kɔsɔre a yɛato last bill mu wohwɛ ahokyerɛ yɛ wɔ mu paa ne Ghana ha ɛ wotɔn a yɛntɔ wokɔfɔ no ɔmo ba nso mfasoɔ no nyinaa lɔre fɛ agye ne nyinaa aban a otumi ka sɛ oo yɛate lɔre fɛ so ade bɛkyɛm sɛ yɛyɛ confuse ti na mena mebisa o Frank Lampard a ɔkɔɔkyi Chelsea ɛnya adeɛ yi ɔkɔ gya na assistant coach wɔ hɔ anaa sɛ yɛpɔn bɔ mu nyina a yɛpɛ nipa a ɔbɛbɔ ɛsɛ vice president gbɛn obi ɔne deɛ ɔba ni si yɛbɛbɔ no gala wee John Dramani Mahama ɛba bɛsɛvu Ghana o metem bi a meka yɛgya manɔfoɔ a yɛwɔ yi na wɔ kabiletene ne mayera ɛkɔ saa fa bi beebiaa na light ne hɔ buku nyina na John Dramani Mahama ba 22 community wama mo light ɛnɛ wowɔ hɔ wotumi yɛ wɔ mu business ɛyɛ kyɛ biribi ɛnɛ sentɛn ɔde aba anka ɔsan de kyikyɛtire yi ba yɛmi sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne 8 years a ɔbɛkɔ die bɛn paa na wayɛ ma Sampa man. Meda ase Ọgọrọ, thank you very much. Mefa obi nso wɔ ha. Hello, good morning. Hello, good morning, Honorable Seke. Correct score, Zakaria. Honorable Seke, I'm sure. I'm sure about your phone. I'm sure incoming Sunyani East next MP, Honorable Said Mubarak. Obi obi and I'm coming. And the power riba and Mama Sunyani East. I said, consume. I said, consume. Sebi, sebi, obi a kɛsɛ obi wu anaa MP bi wu ne obi wu yɛbɛto by election ne mu sɛ bibi si bi a yɛbɛgye di sɛ nka MP foɔ bɛsoa excavators ɛne bulldozers ɛde bɛsi kuro kotokuroko no wɔn bɛyɛ kwan no overnight. I'm telling you, wode busam sɛ biribi si sɛ sɛ nkɔ by election sɛ kwan wɔ mo anya anya wie within a week a ah wɔn mu fi sɛ Ghana fo esi Ghana wɔ sɛ bi yɛ gyimia to the extent sɛ wɔnyɛ biribi a ɛyɛ nhu anaa wakɔ ebi wɔ Kumawu yɛhu sɛ wotue sika ɛ ɛ pɛ vote wɔsɛ so kɔ ase ase ndɛbɛn na wɔde excavator kɔsi hɔ sɛ wɔyɛ kwan a wɔkɛkyɛ ne kwan no wode awowɔ a wɔde kwan no na adi na wɔawɔre dadaada de ne so ho kwan sɛ nkɔ nkɔyɛ kwan no ma wɔn na wɔpɛ sɛ wɔmfa ha wɔn a Nana Akufo-Addo no ba wɔn a woka sɛ the battle is the Lord's. The battle is the Lord's. Now is the battle is the Satan's because the nana akɔ no ma wɔyɛ no ɛnyɛ woba ɛnde ɔtu electricity no 18 point something percent ɛnde obi koto pew a wɔsu okoto nso a wɔsu okoto mu a yɛtu ne mu wosi nneɛma bɛtu hɔ foto bɔ ɛbɛkɔ soro amomɔ tantantan wei tene sɛbisɛbi kuru ɛbɛdɛ mpo kuro ah abamu. Meda ase correct score. Thank you very much. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Pàtẹ mẹkyerɛkyerɛ mo anɔpa yi ɛne adwuma pa a mobɔ. Yɛgye wo so wodin ɔpanyini. Mede sale a mekasa firi ahima. Fantastic, yɛnti anɔpa yi. Yeah. Mɛkyerɛkyerɛ obi bia ɔwɔ wɔ show yi so na yɛabɔ ɛyɛ ɛɛ ɔnabo ameakyerɛ ma aba so. Neɛ ɔyɛ ma yɛ no yɛni aso pa na ɔfiri sɛ ɔbɛtena aba no so ɔbɛtena akonnwa so forever. Ɔnabo Said Mubarak ɔba Yɛn nyinaa yɛ deɛ support ɛdɛn ɛkɔ taa n'akyi na neɛ wayɛ n'adwene sɛ akɔnya no ɛyɛ ne dea sɛ ɛde ayi akɔnya koraa bɛto hɔ na ɛde NPP flag ɛyɛ deɛ ɛkata so koraa ɛbɛto aba ama no this year Nyame bɔ 2024 yɛbɛkyerɛ Honourable Ameyakyɛmɛ sɛ akɔnya no ɛnyɛ NPP seat Honourable Said Mubarak ɔba yɛba bɛto ama no. Meda ase. Thank you very much. Hello, good morning. Keke. Yes, sir. Ɔbi NDC ni. Hey. Nipa na ɔpɛ sɛ mo kɔɔ so, nipa na ɔpɛ sɛ mo kɔɔ so no, yɛne ne ni asɛm o. Ɔhwɛ n'anim ɛnyɛ asɛm. Ɔhwɛ n'anim ɛnyɛ asɛm. Are. Ɔpeke kɔɔ so no. Ah, masa. Yɛbɛ peke yɛbɛ wura ma ahofɛ no ɛkyerɛ sɛ. Oh, that's all be on who din bi anu aka sɛ ɔdeɛ deɛ ɔpeke. Ah, dabi na deɛ na mɛmɛ wura ma ahofɛ mɛ wura. Wo sɛ meba program ne so akyɛ. Ɔbɛ arɔpɛ kafra ɔbɛ mi tie o. Nana Poku na di sa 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 tie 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 tie. Maame tie anɔpɛ. Sɛkɛ maame ti ana mi mmɔ waba so na ɛna anɔpɛ yi baabi a wɔfiri kɛseɛ no kɔkɔduru biara no yɛbɛma obiara so sɛdeɛ adikanfoɔ adi ka ka sɛ Honorable Said Mubarak ɔno na sua no east obɛtumi asiesie kuro no akyinnye biara ni hɔ ɔwaka no saa yadeɛ ato mprɛko pɛ yɛbɛto aba ama no ne John Dramani Mahama 2024 ɛ sɛkɛ Mepɛ sɛ mebisa NPP foɔ aba asase adefoɔ no sɛ, sɛ by election ama a yɛnsiesie kuro anaa? Kɔhwɛ a ɛyi mo ne nneɛma a wɔasa de kɔ Asen North. Kyɛ sɛ gye sɛ by election ba na anadwo dumienu, nnɔmmienu yɛakɔsɔ torch de ayɛ kwan. Nti deɛ NPP foɔ pɛ sɛ wɔkyerɛ Ghanafoɔ ne sɛ, sɛ wopɛ sɛ yɛsiesie wo kurom ade a, ɛneɛ bɔ mpaeɛ na wo MP nwu. Sɛ woampia nwu a, yɛnsiesie kuro ɛnnɛ ne tena da. Hwɛ Kumawu, wokɔgye wɔn anim de machines kɔguu kwan no so no, yɛto aba ma wɔn a wɔn wini wieɛ no, wɔn nsi hɔ biam. Wɔn nsi hɔ biam. Saa na wɔpɛ sɛ wɔde bɛkɔyɛ ase nɔɔsefoɔ. Na madi ka aka sɛ yɛde afotuo firi ntakraboa hɔ a, aboa pumpuro nka ho. President Kufuor ne Dɔkta Bawumia, wɔn ntumi nsɔ Ghana haw no ano da biara da. Meda ase. Meda ase. Ɔben pɛ the last check ɛndura na kumawu ɔmo da so ɛwɔ hɔ ɔmo yɛ adwuma ti ɛno deɛ ɛɛ me no nya adwene. Hello, good morning. Sɛkɛ good morning mpakyɛ ɔpom ti sɛ. Sule nyame adom nanso ɛ. Nyankopɔn adom ma me mbɔ m'aba so na me mfa akwanya wei nkyia the Great Elephant Party mpanyinfoɔ nyinaa. Yɛwura Bafo wɔ ɛgya nkɔ abafo ɔdɔ nyɛ yɛwura Kwesi Ano yɛakyerɛ no kyerɛ obi biara. Uh, opinion like noses. Ghana yɛ politics na akɔyɛ te sɛ personal attack. Uh, anakɔsɛm ɛwɔ mu ne sɛ, is it the first time a yɛyɛ by election ni anaa? Ɛno no woyɛ Ghana ni a, tena fie na busa ho. Sobo no a obi de bɔ NPP ni no, na wiase wode wo nsa baako kyerɛ obi a ka ho sɛ foɔ no ɛɛhwɛ wo. Abusua mu koraa obi wu a yɛsiesie abusua pie. Nti adɛn na by election na wei ayɛ wei. So yɛse deɛ kɔm tiraa no men. Mepɛ kwan me kwan ni a ɛyɛ bɔne. You see wei bi dede wei na NDC fo kɔ yɛ yɛ a 74% ɛwɔ Kumawu. Ɛnɛ wɔn akɔ sympathy vote crocodile tears ɛresu. ɛkyerɛ ase nnɔɔfofoɔ. Mote hɔ yɛ dede sei a na pa hyew. Politics yɛwɔ nhyehyɛeɛ bebree wɔ mu. By election aba NDC time, by election aba NPP time. Yes, ɛyɛ anakorɛ sɛ yɛhwɛ sɛ sɛbi mfomsodwuma a Ghanafoɔ nyinaa wɔn bɛnya. Me me deɛ m'adwene nyɛ me sɛ gye sɛ obi wu ansa yɛakɔyɛ mfomsodwuma. But to propagate, to incite the people against the government. Ɛno no yɛ out of coverage because Ghanafoɔ nim de they are discerning. Sɛbi obi ntumi nkɔto aba a obi nkɔto aba kwa o. Onim deɛ wahu nti. Free education nko ara bɛtumi ama NPP awe no because ehiafoɔ ma. Ɛkɔ school. So ɛnyɛ nneɛma no nyinaa, nyɛ kwan ne ayi nkoa na wobɛ propagate against the government. It will work. Nti bɛsrɛ Ghanafoɔ, ahohiahia na aba. Kɛnyɛ pandemic a, kɛ NDC foɔ wɔ ano. Meda ase, Sir K. Meda ase, Sule. Yɛfrɛ me Nana Koa, meyɛ Owusu Nkwanta Bisa. Wobɛtumi afrɛ me Sir K. Na kwan aborɔ no ma ɔkyea me ni mo Nana Poku Piesi Sie Kwasi Joshua. Afei Brown ɛne wɔn a ɔka ho nyinaa ɛsɔ yɛ ase anɔpɛ na yɛde ɛdi dwumadie yi ɛbrɛ. Ɛnɛ yɛ Friday special. Ɔtumfoɔ Nyankopɔn ka yɛn ho, ɔmmɔ yɛn nyinaa yɛn ho ban. Weekends yi yɛnyɛ no bɔkɔɔ. Nyame ɛma nhyira pa nso ngu yɛn so. It has been a very good week and we expect that God will be so good to us for this weekend. It's a blessed Friday. Thank you. Amanfoe, jackpot mu hini na bo.